Wo nya aboa. Kwasiapa ni wano sɛ nkurɔfoɔ. Ɔba ya. Ɔba ya. Ɔdwumi o. Ɔba ya. Kwasiapa. Ampɔn. Mi jɔ ma yɛ. Awale o. Wɔwale wɔba ho na sɛ wɔba ho wɔba ho ka wa ma wo. Ee afi na ba nansa ni. Awale ma yɛ mi yere ho adeɛ. Adwama na bɔ. Awale ɛna abɔfo na ɔyɛ awale awale mɛ sɛ awale na abɔ. Yɛ gya akora akɔ bɛ ɔbɛ gya akɔ si abana mi na ɔda. Yɛ gya akɔ yɛ akora ati ese nkora na abana mi na ɔda. Na mi ka mi na ɔna da. Na mi ka mi na ɔna da. Wɔn ni bi ta Ah, mi da bi tu so. Wɔsi aporɔ. Mi ni fi wa Wɔsi aporɔ. mi fi wa mi kasi wa ti kura ka o. Nne. Wo Sɛ wɔte who are you? Ah, mi mi tɔ tɔ etu fo. Kwasi bɛ bɔ tafo baasi bi agyi. Tu fo bi. Bɛ bɔ tafo baasi bi agyi. Wọ́n ní aka bɛ tafo baasi. Jimi fo. Wọ́n na wọ́n na ni mi ase bɛ tafo baasi. Ah, ɔdɔ. Ah, mi ka ti bi. Sɛ o bu mu a k'ame dan yɛ dɔw yɛ. Ɛyɛ ni deɛ ti mi wà Ɔno ma o, mi maa mi ɔmba. Mɛ o ka sɛ ɔbɛba, mi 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 nyɛ mu na ɔbɔ mi so mi ka sɛ ɔbɛba mi so mi kɔkɔ mi ko. Kɔ mi yɛ mi ami ko mi kɔ mi n'o tiɛ mpina no. Wọ́n na bàbá. Wọ́n ti mi tu obi àmì. Onimɔ nsa kɔn ka suma nusu. Onimɔ nsa kɔn ka suma wɔ wuru. Wọ́n ti mi tu obi àmì. Wọ́n ti mi tu obi àmì. Abusuapanyin kɔjɔ ɔma tɛ na mi na aduma tuma na yɛ dɛ. Wọ́n anu etwa wo bùsọ̀ ní bẹ́ẹ̀ ti mi di wọ́n ti. Mo wia no ma ka Mɛ busa ni dɛm deɛ dɛ. Na so bi ama. N bɛ sira n'a busa o. Sọ́sọ́ bẹ́ẹ̀ Ni ni ti bi ba nyɛ. ama. O na o busa ni wa ne ba o busa ni ba ne ba. Kokoɔ wei. Kokoɔ wei. Ɛna ne de to no. Ɛna ne de to no. Woka ho. Ah, n tɛ kuma wa. Da wei yɛ yie. Ah, ma. Kokoɔ wei na na mo de teɛ. Hyɛ. Ma Ɔbɛ ka sɛ wɔn mi hu mi ba. Ntumi nfa nta. Wɔbɛ kan dada ma mi hu tɛ mi ba. nyinaa wa no wa no wa Mi hu mi no. ba. Mbɛ bɛ gyina. Kadeɛ kadeɛ. Ɛna mo te ship. Mama Ada na wo si nyina yi wa. Ɛna mo nyinaa mo ka nsuo ɛyɛ nsuo Ɛna na na mo o si gu na nsuo yi mu. wa ɔka Ah, na. brɛ bɛ gyina sɛ wɔ ba. Brɛ bɛ gyina. Ɛna wei tafere mɛ ne si ɛna what is this? Ɛnyɛ da ka bɛ tafere. Adeɛ a dabi ani yɛ tafere. Wodi na ɛdɛ na asa no ano bɔ mu. Ɛna yɛ kɛseɛ no. Ɔsia wa no ɛba ka yam sɛ ankorɛ. Ɔbɛ yɛ ɛnyɛ mɛ ma ma ma. Se yɛ. Tiɛ na ebe fam no saa tiɛ na. Aberanteɛ na mpie. Wúlò sọ yɛ. Adwuma. Ma ma. Wúlò sọ yɛ wọ́n ní kọ́ bọ́ abọ́ pɔntpɔnt. Wúlò sọ yɛ. Aberanteɛ ma ma nyɛ Ma na ma hyia. ma mi nkasa bi ma mi nkasa bi mi nkasa bi o de mi nkasa bi. Enye di wɔ hɔ nom ala. Ɔbɛ yɛ. Wúlò deɛ kyerɛ baako ase dadeɛ. Ah, Ɔbɛ yɛ wo wɔ bɛma hɔ. Ɔsia. Ɔbɛ yɛ. Maame. Na ne sɛ deɛ sɛ ne bɔ nkwasi ɛbɔ ɔbo mi a wɔn no na ɔbɛ da twitwi ɔbɛ tena ha nom sɛ ɛka nsɛm akɛseɛ. Wo ne ɛɛ Kofi Ampɔngya yɛ no bɛrima foforɔ wɔ hɔ. Maame mi ba akyɛ dɛ bi mi nwo koraa mi ne Kofi Ampɔn wo yɛ no mi nwo biem. Ɔbɛ yɛ. Akuma FM. Sɛdeɛ wosi sisi bɛrima kwasea. Na so bɛ dɔ ɔte Ɛmɔ sɛ ɔkeka. ɛkyɛ so koraa. Ɛsɛ ɔka no ate. Ɔbɛ ba. Hyɛ. Mi nfa ho. Na sɛ ɔno nsɔ ne nsuo. Ampa mi da wa se. Ɛɛ na ɔno nsɔ ne nsuo sisan ate na mi mi na ne na aka mi nfa da. Okay nti sɛ Na ne na bɛrima. wo. Mi kura mi kɔ sika wo na mi so mi fa atam no. Ɔhyɛ. Sɛ bɛrima Ah. nso ne. Ɔbaa na ɔde ɔkɔfa deɛ ɔmema no twie ne ama no mu. Wo. Ma Ampɔn. ma ma ma. Ampɔn. Ma ma mi ti wɔ kan paa ma. Ɔbɔfo ɛna wote Ae. wokɔda Suya. ka wɔn no Eh. tum. Mema sɛ deɛ ɛnyɛ Wɔbɔfo fɛ ɛna ɔmema wo nso bɛsia no. wokɔte ne pɛn ne ne kɔda yɛ. Ma ma mpatsɔ abufuo na aba. Abufuo. Nti mi de no. Wɔba kɛntɛn ɛna wo ne ne da yɛ. Suya agorɔ sɛ abufuo. Bɛrima fo ɛna wo ne O na wɔ. ntumi. Ha. Dèmí Hey! ntɔkwa o ntɔkwa deɛ sɛ ɔkwan nyɛ. Ano ɔden. Ɛnɛ kan dɔrɔ blai ne tɔkɔ blai. Ano ɔden. Ɛkɔ sika so akɔ huhu mu asa ba Ano ɔden. Blai blai. Na mo de mo ne mmaa wo. Na mo na Na mo ɔbaa na. ka kyerɛ sɛ mo de di ɔbo yɛ ɔbaa biribiara ɔsɛ ɔbaa sɛ me yɛ me nkasa me nya hwee me sɛ wɔ nyame a wonim sɛ ɔbaa kɔ no akyi ni. Ɔbaa Ɛyɛ yɛ. tumi wɔ biribi nti. Nti wotumi mɛ fɛ papa baa ɛbɛ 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 wodi na asɛm da sɛ na metwɛw na maa wo twɛw 8 years 7 years metwɛ me na hu papa da ɛnɛ da bɛtu me so asɔre Wotwa toɔ da ɛwɔ nyame anim. Wɔkɔ adwuma no na 2 million a dɔla ne tumi tu ne kaa efiri tɛk ebesi kia aboboa no kaa sɛ mɛ mepie kɔ bɛhwɛ ɔno kura kɛmɛgye mi ɔmaame bɛka wɔnkɔ ɔpapa bɛka wɔnkɔ metumi kɔ bu kotodwe wɔ n'anim sɛ kaa mesrɛ wo ɛnɛ Kumasi asetena no aden enti Nyankopɔn yɛ wadom na sɛ woanya adwuma na woyɛ no kakra kakra mesrɛ wo kɔ so na yɛ sɛdeɛ bɛyɛ bɛnya bi atɔ kaa sɛ mɛ menkɔ ɔbɛhyɛ dɛm system na ɔbɔ fiti the whole ayi no nyina ɔhyɛ dɛm ɔba abɛsɛ nkɔfa bayerɛ ɔka na ma bɛyɛ yi na mede asoa na mede kɔ tɛɛke ayi mu hɔ na makɔ akɔtɔn ɛno nso so a bɛrima wɔn pɛ berɛ pɛ ɔpɛ die bɛrima wɔn ne nan ka ne nsa nka pɛ ɔpɛ die wɔsɔre ɔdɔ so bɛ wɔsɔ bɛsiw so 24/7 me so mentwe ma wo me wike wo baako ɛna mefa 24/7 so bɛrɛ na ɛdɔla ɛdɔla wakɔ ɔpɛ sɛ ɔde ma no ne na ɛbrɛ na ɔpɛ sɛ ɔde ma no wokɔ ɔpɛ sɛ ɔde ma no ɛda wɔ. ɔnkɔ adwuma kɔ ti fie sɛ meso saa adwuma no menyɛ me ne ɔmɛda no adeɛ kye a ɛkoma mɛde me ma me ma no akɔpem dan ɛti me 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 menyɛ saa adwuma no wobɛ so mɛka ho wonim sɛ kasa sɛ bɛwu akora bɛka ho sɛ akora ne yɛka ne ho asɛm akora bɛka ne ho asɛm akora ne yɛka. Akoma 87.9 FM so na waso egu so a wotie adehyeman mma ne akoma atiefoɔ a moda Nyame akoma soɔ. Yɛma mo nyinaa ha ma mo akwaaba na akoma mu nsɛm dwumadie bra so ɛnɛ awie Marcos magye m'adwa mede brɛ moɔ magye adwa adwa no magye Mm, ɛna mede brɛ moɔ na ɛnɛ obi bɛka sɛ the buta of the buta wɔsi agorɔ yi bɛsɔ nnɛ na kyɛ sɛ agorɔ no ɛbɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ gɛngɛn ma ane ɛbɛsɔ egya bɛdɛre sɛ wahunu ɛno nti bɔ mmɔden ara na ɛtwe bɛn wo radio no ɛyɛ Akoma 87.9 ɛna ɛwoba wo YouTube page hɔ nso a ɛyɛ Akoma 879 FM Akoma 879 Na afei woabɔ mmɔden akyim stia no na wode aba Facebook na ayɛ Akoma 87.9 FM. Akoma 87.9 FM. Na Facebook bɔ mmɔden ne follow yɛn, like yɛn page no, comment na ɛhyɛ ɛma yɛn. Na YouTube no nso wa subscribe nti brɛ no so a na wo subscribe a yɛabɔ mmɔden ne mia notification ayi bell na ɛwɔ hɔ no. Aha nti sɛ brɛ no so pɛ wobɛhu sɛ you get notified na kyɛ sɛ Wo nso bɔ mmɔden ara na woahyɛ link no de ama afoforɔ na wɔn nso atumi ahwɛ bi na wɔn ahyɛ bi. Nti wowɔ Facebook a na wɔbɔ mmɔden ara kɔ so a na wahyɛ de ama yɛn. Eh, Melody Selma ɛwɔ so so good afternoon Marcos and crew. Good afternoon eh, Melody ba Babeni Junior Mohammed. Wɔse how are you doing Marcos and your crew watching you live from Libya. Babeni um, nyame nhyira wo. Ɛna Ɔdane Ventures, Makro Junction, ɔse fantastic, good afternoon o Marcos, good afternoon Ɔdane Ventures, Priscilla Afriye, ɔse good afternoon everyone, yagye so, Abigail Sympathy, ɔse good afternoon abusuafoɔ, trust we all, we are all doing good, much love to you Marcos and your crew, yɛdɔ Abigail Sympathy, yɛdɔ dodo, ɛna John Salom Yaw, Labiji, wɔse welcome Marcos and crew, please, yesterday were the two elephants able to understand themselves? Yɛde update no ɛbɛma mo paa. Agyenim Benjamin, mia me nua bɛma aberanteɛ. Ɔse good afternoon my kɔnkɔnsa family. Agyenim agye so. Hajia Hawa Isaka, wɔso wɔhwɛ live ɛwɔ Saudi Arabia. Grace Boahima, wɔn nso gyina so wɔkyea family no nyinaa. Donko Isaac, wɔso wɔhwɛ live ɛwɔ Dubai. Ɛna ayɛ Abigail ɔkyeakyea wɔ biara. Me nua baa Bena Gyenie, Happy Home abusuakuo no, Happy Home anigye efie no, wɔse happy Ramadan to all our beloved Muslims. Okay, happy Ramadan, happy Ramadan. Na ɔno nso gyina so. Nana Henry Ɔkyere Alizo watching live from Cyprus, always enjoy akoma mu nsɛm, keep sharing. Nyame nhyira me nua bɛrima. Ɛni wɔn dɔso. Dorcas Odum wɔgyina so, Sawa gyina gyina so, Nana Kwasi gyina so, ɛna ne baba wɔn nso gyina so, ebi Abena Kyɛn gyina hɔ, ɛna Anwa Sadat ɔde ne ho wɔgyina so. Ayɛ Abigail wɔma me tɔmbap, Nyame nhyira papaapa. Ghana Kumasi me nua baa Broni fɛfɛ Douglas Nkansa, Esther Asare, Diana Baaminta, Abubakari Dauda, ɛna Ken Jamira ogyina so, Nana Amoako Ata, Kelvin Roger Brown, Kelvin, wɔn nyinaa gyina so. Din no ɛdɔɔso yie papaapa na yɛbɛkɔ so a na afei yɛabobɔ na mmerɛ pɛ mu no yɛredi mo messages no bi ama mo. Ɛyɛ live, wobɛhwɛ bi ɛwɔ Papa Bi TV, Kings TV, Star TV nso ɛda so ɛwɔ hɔ, na Adepa Information Center Kofi Akfɛtia wabie mu ɛwɔ hɔ. Big Love Radio ɛwɔ Spain ɛdɛm, Mr. Owusu Ɛdum ɔne ne yere ɔba Pɛko Apɔnsa Bronx New York ɔmo de atum. Fans of Akoma mu nsɛm Marcos Great Family, saa nso ɛna fans of Mama Akosua Dɛ Charity Foundation wɔn nso ɛde atum wɔ hɔ a na ɛnyɛ asɛm ketewa. First story no hyɛ ne nso ɛma me sɛ yɛ Piwak Natural ɛna Grow Fine. Blood tonic wɔnom ɛna asɔ yasene hmm ɛnura mo a mopɛ update no yɛn nua bɛrima ɛɛ eh, Kofi ɛna afei soro ɔbaa ya deɛ ɛkɔ aseɛ wɔ no Kofi kaa yɛn sɛ ane wɔn no ɛna tɔɔ yadeɛ no ɛde ɛmaa ne ba ketewa 11 years no twerɛ yadeɛ wɔn na ɛtɔ de maa no ɛno nti sɛ ɔbaa ya pɛ sɛ yadeɛ no ɛkɔ deɛ a ɛneɛ wɔmfa akwaraa no mmerɛ no bosome. Sɛ ɔde akwadaa no ma ne bosome na ɔde no kɔ a, ɔbɛma yadeɛ no afiri akwadaa no so. Ɛnte saa deɛ a, ɛneɛ na lalae sɛ twerɛ no ɛwɔ akwadaa no so ara ne sɛ ɛwɔ ne soɔ. Na I can't think far. Akwadaa no ɔyɛ ɔbaa. Wo nso woanya wokɔ wade yie yi woanya ba no bi awo. Adɛn na womma ɔmaame nhwɛ akwadaa no? Nanso ɔse agye sɛ akwadaa no ba ne hɔ bɛdi bosome na wama twerɛ no afiri ne so. Ɛnte saa deɛ a ɛneɛ yɛn nso yɛwɔ kwan a yɛde no ɛfa so. Nti ɛduru hɔ a um, wobɛhu behind the scene yɛtwa yɛn ho a yɛde ɛbɛkyerɛ mo. Na wei no deɛ eh, for wɔn a wɔtie radio no radiofoɔ no sick ne nti no um, ɛna yɛreka no behind the scene no yɛkɔ commercial break a yɛde bɛto so ama yɛahwɛfoɔ no mo nyinaa nso motumi anya bi ahwɛ nti bra facebook live na ɛhyɛ ɛma yɛn na wo nso ɛbra youtube live na wabɔ mmɔden a na wahyɛ ɛwɔ youtube hɔ nso eh, link no wabɔ mmɔden ahyɛ wɔ hɔ ɛde ama yɛn na biribi atumi ayɛ kama na Ma yɛnkɔ YouTube na menhwɛ wɔn a wɔn gyina so no kakra. Gorgeous Akosua, wɔn gyina so. Cindy Apeu, eh, Felicia Yeboah, Lucy Boakye, Anita Krapa, Kingsley Kakari, Michael Anim, Ada, Ada Diamond, Romeo Ray Aduhene, eh, Adwoa Asieduwa, wɔn nso gyina so. Dorcas Obona, Grace Bedu, Shadrack Penny, ɔno gyina so bi. Na Romeo Ray Aduhene, Wɔn nso gyina so. Ɔsɛe Mensah Kudistan, wɔn nso ɛhwɛ live nti mo nkɔ so a. Hey, yɛbɛ fie ne yɛba ata pɔnsa ata. Ampoma. Ah, ampoma. Okay, ampoma. Eh, ampoma wo nie. Ampoma bibia yɛ bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Ɛyɛ bɔkɔɔ. Eh, ampoma se bɛrima bi de kɔte kɛseɛ ayɛ ne ho adwuma ma ano ɛden. Hey, asɛm no ano ɛden. Ampoma, Madam. metra ase, me ne ahwɛfoɔ, wo ara na yɛtie wo, bobom na yɛntie asɛm no. Ɛne sɛ mekɔtɔ nsuo wɔ Estate Junction, Buokurom Estate Junction, mekɔtɔ nsuo, mete fie, menyɛ adwuma. Ɛna sɛ kyerɛ mekɔpɛ nsuo bi ntɔn na menya bi atɔ aduane adi. Nti menam akyima mu ara na mehu sɛ ten cedi abobɔdafoɔ nam deɛ mekɔtɔ faeɛ na mebɔɔ mpaeɛ gu so ɛna mede hyɛɛ bɔtɔ mu. Nti me mekyimaa saa nti me mekyima duru baabi a mefaa sika na boys mmienu bi san gyina hɔ. Mhm. Ɛna baako ka kyerɛ baako sɛ sista no mu sɛ ɔkoto ɛkoto yɛ a ɔfaa sika bi wɔ fam nti busa no. Mhm. Ɛna baako busa me sɛ madam yɛ so ɔfaa sika bi wɔ ha na ɛwɔ yi. Na mehyɛ da yɛ sɛ memfaa sika biara mm. ɛyɛ meam sika. Mhm. Nti na mene ne di agorɔ saa na meyi sika na mede maa na musa sɛ sɛ na meyi na mede maa na ɔsɛ tɛn sika na mede gye yɛ. Ɛna me de metwam kɔɔ me baabi. Mesan kɔyi nsuo bi mbaa na metoo nsuo no nti anwummerɛ na mepɔn kɔɔ fie. Nti ɛduru hɔ nom anɔpa bi a meduru na bɔɔ ne tete hɔ a na ɔgye sika no ɔsɛ ne deɛ no me deɛ na makyɛ na bɔne nim tiri mi. Yɛfrɛ no Joe. Mm. Joe yɛfrɛ no Yaka ɔyɛ anwonani. Yaka. Yaka yɛfrɛ no Joe deɛ Joe na mofrɛ no fitaa mu hɔ Estate Junction fitaa mu hɔ nom. Mhm. Joe na obiara frɛ no. Nti me deɛ meduru anɔpa no ɔte hɔ na makyɛ na matwam. Du a mesɛ menya bɛrima good morning na makyɛ na matwam nti da ko bi deɛ na ɛtwitwam na sika bi ani hum na na meyɛ firi na mede adwenbɔne nim ntim na menim sɛ ɔmmɛse me pɛ nti meduru a na mesɛ menya bɛrima na deɛ ma me sika nkɔtɔ aduane nie mefita hɔ saa na mede yɛ wɔ mo mhm. mewɔ boys bebree bi wɔ hɔ a mede ada mene sika no ba hɔ deɛ a mehu deɛ a mebɛgye sika mhm. nti mehu no na mesɛ bla ma me sika nkɔtɔ aduane na ɔkyɛ me two cedi na mede kɔtɔ gabins diiɛ nti mede mede obi a mekyɛ na mede matwam Nti ɛdii bɛyɛ 2 weeks nti meduru hɔnom no na wɔwɔ container bi ne master ɔno ɔbɔyɛ no a meka no so Joe no mhm. ɔnyɛ master ɔyɛ abɔyɛ mhm. nti meduru hɔ na wɔwɔ ne master shop ne container mu ɔtontɔn kaa ho nneɛma asɛ adwuma ni hɔ no master no akɔhyɛ shop mu na ɔtontɔn ne nneɛma bɛtɛ adwuma ba na afiri store mu hɔ no abɛyɛ nti meduru hɔ na wɔhyɛ store mu hɔnom no a ɔfrɛ me sɛ memmra na mekɔe ɔsɛ mɛtumi de me number ama no Na mese, oh, adɛn, mɛtumi de me nɔmba ama no. Na mede mede nɔmba no maa no. Nti anwummerɛ mewɔ fie a na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ baabi a meteɛ no, me ne me kunu na ɛte anaa? Na me so daabi, me ne kunu, but mewɔ mma mmienu. Ɛbobɔ ba. Ɛna mekaa saa kyerɛ sɛ me ne me ne kunu, me ne me kunu agya, but mewɔ mma mmienu, wɔn na me ne wɔn te wɔ me sister fie. Na ɔno nso wɔn nso ɔni yere o, na nka ɔbɛware me. Na me nso yoo fine, me nso me ne kunu. Nti ɛdi bɛyɛ 2 weeks no, na yɛ Sunday, mewɔ fie a na ɔfrɛ me sɛ, ɔfrɛ me phone so sɛ memmra adwuma mu fita mu, ɔno nso Sunday ɔba. Nti mekɔeɛ na n'adamfo bi te baabi. Ɔsɛ mentena n'adamfo no nkyɛn na metena ne nkyɛn. Na ɔno nso so yɛ adwuma. Nti ɔyɛ adwuma wieɛ no, ɛna ɔkyɛngyi ne ho hyɛ ne fie atare a ɔde ba fie. Ɛna ɔka sɛ yɛ meɛnkɔ. N'adamfo no yɛ mmiɛnsa na ɛte sii kwan so na yɛreba. Nti ɛdu kwan mfimfini na mesɛ deɛ meekɔ me fie o. Na n'adamfo no sɛ daabi o meɛnkɔ yɛ nyina bɔ yɛ no fie yi. Yɛkɔdi nkɔmmɔ. Afei na mepɛ sɛ mekɔ. N'adamfo no se fo me a ɔbaa. N'adamfo no yɛ dɛn? Ɔsete fo me a ɔde n'ano faa me ho ne me didi nkɔmmɔ ano mete asɛm a ɔna medi wɔn akyi na wɔn kɔɔ fie. Ada obi de n'ano fa ho aborɔfo yɛfrɛ no stiff. Sɛ me saa na ɛdeɛ mɛka no. Ɛna medi n'akyi ne wɔn kɔɔ fie. Bɔɔ na n'adamfo no ɔka ho no ɔte pankorɔ no. But Joe ne deɛ ɔte atimatim taaguom. Na me ne Joe no nso so fɔɔ kaa no yɛ me ne ne kɔɔ fie. Nti mede duru fie gu ne kwan no sister bi ne ba da naa so ne nipa bi wɔnam nkyerɛkyerɛ mu na mede mewura fie no mu. Na ɔde me kɔ wura dan mu. Na ɔno nso so opiae na mede nam hyɛ dan mu hɔ nom. Nti ɔbaeɛ no na me mete hɔ na ɔka sɛ yɛmmea nkɔtena mpa so na mede nkɔtena mpa so. Menim sɛ ke ɔnya ase me pɛ a ɔsɛ ɔbɛware me deɛ na na ɔne me bɛda. Ɛna agya me nso me lusu me ho na nso lusu ne ho na merɛwerɛ ho. Ɛna agya nyɛ easy ɛhɛ deɛ ɛhɛ mmire. Mefaa bɛrima mehu mehu bɛrima a ne kɔte so saa koraa saa da. Yei. Akoma FM. Wɔne me yɛ sɛ me ho kyerɛ me ankasa. Eh? Me ho kyerɛ me ankasa. Woso fa bɛrima no wonya dɛ. Mehu bɛrima ne bɛrima so saa da mehu bi saa da. Sɛ bɛrima ne wo da ma me ho akyerɛ me paa. Wo kyerɛ wo paa. Madam me ho kyerɛ mu ma kɛtɛ no so pa. Sɛ mentumi mentumi. Wontumi deɛ. Ne kɔte no me ne bɛrima da yɛ akyɛ na me ne bɛrima da yɛ akyɛ. Bɔkɔ deɛ. Madam yɛ kɔɔ paa. Bɔkɔɔ deɛ. Ɛyɛ bɔkɔɔ paa madam. Na me ne bɛrima da yɛ akyɛ. Nti na me ntumi no kura na ɛyɛ baako pɛ na me ho kyerɛ me paa. Mhm. But mie m'ani ara na ɔne me yɛ no ɔne me bɛyɛ fine. Mhm. Gya wɔde paa wadeɛ. Na me ka yɛ dɛn? Ɛde so ɔsɛ ɔbɛwale me nti. Nti ma ka me siesie. Sɛ me ntumi kura me fɔɔ so agye. Menim sɛ ke me ne ne da toatoa so ɛbɛko kwa me. Emu bɛbie wo deɛ ne mu bɛbie na nti ɛbɛko kwa me. Saa na me de me fa no me ka no me tirim sɛ ɛbɛko kwa me. Mhm. Nti ɔne ma da first one. Mhm. Second one stand by. Mhm. Ɛne deɛ na kwan no mu abie ama no nti metumi gyee. Me ho kyerɛ me deɛ bɛtumi soɛ mehyɛ me ho so. Ɛso paa. Sɛ me me ɔworɔ ne ho no ɔkyɛ ɔkyɛngye ne ho no ɔworɔ trouser ne dalet. Nti mehu sɛ boxer nti sɛ wɔnhyɛ boxer. Na me nso so bɛrima wɔn nhyɛ boxers sɛ ɔne wɔn bullet no deɛ sɛ nye bi nye easy. Bɛrima wɔn nhyɛ boxers no. Ah wɔn nhyɛ. Wɔn bullet no. Ɛso papa. Ɛ ɛte sɛn. Akoma FM. Wɔn ne deɛ no like wɔn nsa wobɛtumi. Me nso deɛ sɛ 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 maa fon nti me nsa ayɛ nketenkete. Ah. Ne bɛrima no ɛho kyɛ sɛ ɛsene dendenden bi. Ne bɛrima no sene dendenden. Ɛna ɛso kyɛn wɔn mpɛkyɛmpɛkyɛ ni bi. Mhm. Ɛnyɛ mpɛkyɛmpɛkyɛ ni bɛrima sɛ mimi nya afɛ na mɛfa ma mɛfa bɛrima. Dabi. Ne kɔte ne nya ɔmo a mo kɔte ho mpɛkyɛ kɔte ne ho sene. Mhm. Hmm. Hmm. Ɛna wodi amia. Madam adan fɛsɛ ne deɛ no kura ne mi nka ngu bɔ n'anim ase Nyankopɔn ne me dansi ne ma wo kyerɛ me. Mhm. Ɛwɔ kɛtɛ ne so. Na wanka kyerɛ no. Manka hwee. Ɛdi bɛyɛ 2 weeks na ɔsan frɛ sɛ memmra fie. Mahunu fie kwan na mekɔeɛ. Ɔno ɔno me nkɔdaa pɔle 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 na ɔtwe. Ah. Eight. Eh, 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 ata. Madam. Ampoma. Madam. Woyɛ serious deɛ. Madam bɛ serious ɔne me da eight. Second time second day na wɔne ne kɔ da. First day na ɔne me da mprenu. Ɛtɔ so eight. Ɛtɔ so sɛn. Eight. First day. Ɔkɔgya mi sɛ na yɛ nna. Nti wokɔ hɔ na ɛbɔɔ sɛn na eight I I can't think. Mekɔ hɔ mekɔ hɔ nom anadwo bɛɛ eight. Ti meda hɔ ma adeɛ kye. Ti yɛ yɛ wɔne me yɛ saa de ne saa adeɛ bɛkye no ansa na wɔwɔ da. Eight rounds. Eight rounds madam nka ngu n'anim ase da. Ampoma aboa. Eight. Ampoma na mi ni hɔ baa boa. Madam wɔne me da eight. Madam nyame ne me da nsini nsɛ me boa Nyankopɔn fa ho akatua ma me. Ɛtiefo mo fa nkyɛ me wate na mo fa nkyɛ me. Sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adom mpanimfoɔ mo anim akɔte kɛseɛ no wɔtumi wɔtumi gye eight rounds. Madam wɔne me da eight efiri hɔ biara mekɔ ne nhyɛn a wɔne me da saa na wɔne me da toatoa sisa bi wɔ hɔ mekɔ nkyɛn eight. Na ɛdɔɔso bi wɔ hɔ akyire na mabrɛ bi wɔ hɔ a sɛ ɛyɛ. Nti efiri hɔ ne meyɛ saa bɛyɛ 2 months. Akyire ah ɔne meyɛ saa bɛyɛ 2 months. 8 rounds. Wɔsi ɔne ɔbaa da yɛ akyɛ. Ɔsi ɔne ɔbaa da yɛ akyɛ. Ɛna nso ne bɛrima da yɛ akyɛ. Ɛna mo mmienu mo kɔ hyia yɛ. Ahɛn yɛdwa me aba. Mo deɛ na aba. Yɛdwa me aba. Mo adwa me aba mo mmienu. Ah sɛ mo adwa me aba wɔn nso adwa me aba nsa nka nka me nkɔ first day na ɔne me da me na me ntumi nka me nsa nkɔ. Na me san so pɛ kunu me te fie me ne kunu. Me kunu agyaa me. Nti wɔne me da na mentumi nya maka me sie si sɛ agya bɛkokwa me bɛyɛ kakra bɛfa me. Nti akyire no deɛ mekɔ bi wɔ ha tere bi wɔ sɛ ba me sɛ mabrɛ na wagyae. Na ɛno koraa nkɔda nkyɛn. Hmm. Asɛm o, toa so. Na nsɛ me toa me da me ne wo te hɔ nom ne me da fine. Me sɛ na wasi ayi so me no memfa bɛma no ma no nyɛ me saa da na ahye me na mede baa ha no. Wayi so. Sɛ na wɔn asi ne ma adeda deda no menim sɛ ɔbɛwale me sɛ ɔboa. Sɛ nti na na ɔne me deda fufufu sa wɔn tirim sɛ ɔbɛyi so me bi. Me me saa adwene ama me tirim sɛ sɛ wɔbɛyi so me bi. Adɛn ne nkurɔfoɔ yi so a na ɔno nso yɛ n'adwene sɛ ɔbɛyi so bi. Madam me deɛ agya me ho saa. Ɔfaa no ka kyerɛ no sɛ mene bɛrima da yɛakyɛ na ne boy bi wɔ hɔnom mhm. yɛgya bɛyɛ 3 months no memfa obiara mhm. menyɛ agya me ho nyame menyɛ agya me ho saa mhm. menyɛ akora nti ɔfaa me na ɔde awaresɛm too m'anim no mm. ɛnam sɛ ah, ɔde ato m'anim me bɛrima mfa nka yɛ sɛ meyi me ba a me maa me mo papa me ba nkora ma wɔ mo papa ɛde awaresɛm too m'anim bɛrima bi afa me a onua no nka saa asɛm no mehu sɛ mpra ɛna ɔne ɔne me twe ɔmo ne twe mpra na ɔmo agyaa me nti ɔno no kae sɛ ɔbɛware me deɛ mefiri sɛ bia n'ani abere mm. obiara no ka aware asɛm deɛ nti na ɔne me da no ayɛ din deɛ 8 rounds 8 rounds hmm. Bula Matali 8 rounds 8 Bula Matali 8 rounds ada ɔyɛ machine 8 me ma brɛ nso so dabi o mekyerɛ sɛ hmm. Bula Matali wo se ɛso ma menhwɛ wo nsa no kɛseɛ Hmm. Hwɛ wo wo nsa kɛseɛ na bɛrima bula matade so kyɛn wo wo nsa yi na ɛho nyɛ mmerɛ na san yɛ ɛɛ dendenden 8 mibisa sɛ woyɛ machine. Madam metumi gye megye tí wɔn mo da saa ne ti na kwan na bie. Ya na wo wo gye yɛ no like wo te dɛ anaa because wo pa awadeɛ ni nti no wo nte dɛ bia. Ɔne mi da foforɔ no deɛ a mete dɛ but ɛdɔɔso saa na afei na afono me te na mm-hmm. menhyɛ da nte dɛ biara. Ne ho sane ntɛm. Madam ne ho nsane ntɛm. Yei. Onye ma afa ne ho nsane ntɛm ne korɛ baako pɛ. Ɔnye obi a obutu so ahyehyɛ ne ho ɔno ɔbɛda akyɛ pa ansa na ne ho aba. Bɛɛ minute sɛn. Obi wɔ hɔ no sɛ mbɛtena ha bi anka fe na ne ho aba. Sɛ wobɛtena ha yi. Mm. Ma menhwɛ me time. Um, sɛ wobɛtena ha yi. Ɛkɔ bɛyɛ 20 minutes. Ah, ɔne me da ɛkyerɛ pa ansa na ne ho aba. Ɛboro 20 minutes. Ɛkyerɛ bɛtɛ ɛmi nhwɛ hours no mi nkyɛke. Oh, you are talking about hours. Me me talking about minutes. But you are talking. Oh, kasa fa dɔnhwere ho. Ɔne me da kyɛ. Ɔne me da kyɛ. Minutes. Ɔne me ɔne me da kyɛ ansa na me ho asane. 8 rounds. Me ho asane. Ɛkyɛ. Ampoma wo nyi ni sɛ bɛrima yi asɛ wo pɛ sɛ ogu n'anim aseɛ. Madam mi hu n'anim ase. Wagya wa ma n'ahyɛw. Daabi ɔne me da ɛkyɛ ansa na ne ho aba ne korɔ deɛ ɛbaako pɛ. Onye obi a ɔne ɔne wo bɛ da ya na sisi na ne ho aba. Ɛkyɛ ansa na ne ho asane. Ɔno wɔmpɛ sugar sugar nnuane nnuane no. Wɔpɛ nkyene nnuane nti saa nkɔfoɔ no nso wɔn a wɔn da ɛkyɛ paa ansa na wɔn ho aba. Wɔn a wɔpɛ sugar no deɛ megye di sɛ wɔn ba ntɛm sɛ sugar. Wɔn wɔ sɛ wɔn pɛ sugar ayɛ san kɔte mbɛyɛ mmerɛ nti wɔn pɛ sugar sugar aduane. Drink wɔn pɛ. Ɛno koraa nkɔda nkyɛn koraa. Na nsɛn mewɔ hɔ nom na maame ma me kae sɛ 5 million sɛ mfa nyɛ adwuma. Na mebɔɔ dadeɛ table yi bi. Na mede kɔsii me fie anim. Ɛna mekɔɔ ne nkyɛn na madam bi pɛtu bɛfa me adamfoɔ. Ɛna ɔse ɔmo gye loan bi wɔ ha o mempɛ bi. Na ɔse mepɛ bi. Nti me ne ne kɔɔ meeting n'ase bi ɔmo gye loan no. Afei na mekɔ meeting meeting saa na da ko de ɔmo de sika no ma me 10 million. Na mede kɔdi dwa na mede starteeɛ. Na mepagya ade no firi me fie no mu kɔsii fitaa mu hɔ no mekɔpɛ daberɛ. Na mede kɔsii hɔ no startee nyame anim yɛtɔ ɛkɔ so kakra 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 kama. Afei na edwa no kɔ fam. Na medwa no sɛ na mebɔ ka. Nti sika na mekɔgye na ban wɔ san ban wɔ san kɔbɔ no mekɔgye ne nyinaa hyee. Na megye akɔtena fie no maame san maa me sika bi sɛ memfa nkɔkɔ tua ka na mede wɔ aban mu hɔ no. Ɛna mete bi kɔtua na mede megye 2 million sɛ mede kɔdi dwa. Asan akɔ start. Nti ada na mekɔdi dwa no mebae matwi mu akɔ yi biribiara. Nti megu so a meyɛ stew na ade asa. Ɛna ɔbɔɔ ne baa hɔ nom. Ɔbaa ɔbaa hɔ na ɔkɔtena kaa bi. ɛso sei ɔte so sese saa na kaa no wura baa sɛ ɔnsi fam mm. nti na ɔgyinagyina ho saa mm-hmm. na mede meyɛ me stew mm-hmm. nti na mframa ɛfa ɛpɛ si yɛ no that day na nsuo start tɔɔyɛ no anwummerɛ bi na mframa ɛfa mm-hmm. nti ɔkɔgyina baabi a nipa firi bɛba mmadwa no ho aha na ɔba kɔkɔ gyina mm. na asɛ sɛ wɔkɔ mu wɔ sɛ ɔyɛ deɛ na ɔbesebese na na ɔtwa ne ho medɔ nyame madam madam medɔ nyame bɛka sɛ megu boyɛ no mu ase Medɔ Nyame a ɔhata soro yi. Nyankopɔn otua ka. Sɛ metwa ntoɔ to nso ɔde akatua bɛma me. Mm, ɛndeɛ paa. Ɛɛ Nyame tua ka. Mm. Boy kɔ gyina ha na ɔtwa ne ho. Mm-hmm. Ah, nsuo ne mmena no nso nso ade na meyɛ m'ani wɔ so. Mm-hmm. Megya kɔ so sɔ ne nsa me nsuo no bɛgye mu ma me ho akyerɛ me. Mm-hmm. Nti no ansa mede m'ani to hwɛ ne nea ɔyɛ Nyame hwɛ. Gyansi bi a nipa baabi a nipa bɛfa ba baabi a metɔn adeɛ no bia wɔkɔ gyina hɔ a na wɔbɛsɛbɛsɛ na wɔtwa ne ho na wɔyi biribi biribi. Ebi mmaa akyiri hɔ sɛ shop bi wɔ hɔ, tokuro bi da hɔ, ɛna bi wɔ hɔ a boys bi wɔ hɔ bɛgyina hɔ tɔ adeɛ. Ɔsoro a bɛgyina hɔ abesabesa n'ano. Madam adeɛ akyi nyi na ahomakye nsɔre bɛnoa m'aduane yi a. Hmm. Mewie a, me na mete ho sɛ deɛ m'ane agu me ho no. Obi antɔ. Hmm. Anwummerɛ ɛwɔ bɛtiri mu no nipa mmienu pɛ bɛtɔ aduane no bi. Mhm. Manoa bayerɛ, maba mpɛsi, bayerɛ mpɛsi, bɔɔdeɛ mpɛsi, manoa mo. Akoma FM. Kɛn a mekɔgye aban wɔ nso mentwa nwie yi o. Sika no, adwuma no a mebɛyɛ no, bi da me se nka mɛte na nka mede akɔtuatua. Mhm. Yɛantɔ mpɛsɛ adeɛ asa masua ato agu. Mhm. Ɔmo asɛe. Mhm. Ɔmo adeɛ bɛkyɛ bɛyɛ pakyaa. Okay. Adeɛ kye yɛn nso so biom. Ɛno koraa deɛ adeɛ saeɛ no na nipa bi tɔ mmiɛnsa nipa mmiɛnsa pɛ na ɛbɛtɔ obi. Nti na susu sɛ bɛrima no ɛyi Joe wɔn mpira wɔn ne ne tie ne ntwa ho no. Ade na ɔbɛyɛ yɛɛ no. Mbɛ megye di sɛ ɛyɛ no. Ɛna maa no kɔɔ so saa ɛfiri sɛ na meyɛ no na adwa no na mese ɛresɛre koraa na ɛnte sɛ mebɛstate na mese ɛnyɛ no mhm. na saa tam na nka nka mese nka ɛyɛ ma me okay wahu nti meka kyɛn sɛ dwo adeɛ no a wobɛyɛ ne hu sɛ wasɛe m'adwuma meka sii n'anim sɛ wonim sɛ dwo adeɛ no a ɔyɛ no sɛ wasɛe m'adwuma wɔsɛ wɔn de ɔnyɛ hwee wɔn de ɔno wɔyɛ deɛ na ɔyɛɛyɛ na nso kɔ asɛ deɛ na ɔyɛ no mɛnhunu anaa mm. nhui mm. ɛyɛ sɛ megyaa adwuma no sɛ yɛntɔ yɛntɔ megyaa kɔtena fi na ahokyerɛ madam me stew hmm. meto me bo ase yɛ stew nankasa mm. obi bɛtɔ bi di ɔsɛ a wo stew wɔdwɛn deɛ kama paa okay. so ate ase mm. wahu ɛno nkɔda nkyɛn mete fie na me mekɔɔ fie mekɔɔ ne fie nti mekɔɔ ne fie no maame bi wɔ hɔ nom ɛfɛ na sista efua ɛna ɔse ataa maame na ɔdi w'anim kɔgye bosan ma ɔno maame ne baa ha nom dede ɔbɛyɛ ne wɔ ha no wɔsɛ ɔbɛbɔ odua na ɔde ɔma ada ase na me sista anwummerɛ nso sɛ meba wɔ ha sɛ nso na ɔte wo fie kwan ne hɔ o week sika nso yɛtua ne week week kua no bɛ na yɛtua 800000 mhm. na sɛ baa sɛ wɔte wo gate ano hɔ takunya so a ntumi de ama no mhm. nti na wagye sika deɛ na ɔsɛ ɔkɔbɔ me dua deɛ a ɛna sɛ na ɔde me ma da ase deɛ ne sɛ wasɔ sika mu de bɛnyɛ ɔno a o mhm. na menka saa kyerɛ maame no wɔ fie maame no wɔ fie no sɛ mankasa yi amfa nkyerɛ no maame no wɔ fie no ɔyɛ hwan oh madam ma didi atɛm yi o si ana meka ɔsɛ wɔ sɛ ɔbɛbɔ me dua de me ma da ase Ɛyɛ lie ɛna Joe ne na yɛ ɛyɛ lie. Mhm. Ɛyɛ lie. Ɛyɛ lie. Wosi ano sɛ Joe no wohwɛ a ɔnwale me. Mhm. Ti ɛkyerɛ ne me ɔne me tena kyɛɛ no ɔpɛ kwan bi atwe ne ho. Mhm. Na sɛ Joe koraa wo boa ne paa o. Oh madam. Ne deɛ ne deɛ na na woyɛ ma no yɛ a wotumi ne obi yɛ lie gyaa wo saa. Hmm. Mhm. Metumi hu me fa no no. Me ne no fo ka no wɔ si fam a. Na ne turu mu gu hɔnom. Ah! Na yɛ me fɛlɛ. Wofa no, wo ne ne fo ka na moyɛ dɛn a? Wɔn no yɛsi fam, wɔn bi wɔn na di kan si fam, bi wɔ ɔno ne tena anim na mema tena akyire. Mhm. Nti ɔno ne si fam a, na ne turu mu gu hɔnom. Ɛyɛ na ɛyɛ me fɛre, na mekɔtotɔ boxers. Metotɔ boxers maa no no, ɛtete yɛ mehwɛ sɛ boy bɛtɔ. Deɛ atete no na ɛhyɛ no. Na ɛsan yɛ ma ahotam sɛ ah boy yi paa. Na mea sɛ mepɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛware me nti bɛrima me ne no te de mepɛ sɛ mehu adeɛ bi a ɛretan wɔ ne ho. Boxer no atete ɔntɔ na wayi n'ani. Deɛ ɛsɛ sɛ wɔnhyɛ boxers. Wɔse wɔnhyɛ boxer. Ɔnhyɛ boxer. Wɔse wɔnhyɛ bi wɔnhyɛ bi mpo da saa na ɔka kyerɛ me. Ɛna n'ataade no nso yɛ ɔtwetwe oto anaa sɛ wo ne no esi fam a. Sɛ ɔbɔ bɛɛt na bɛɛt no wɔlusum. Nti wɔsi fam a wɔn sɛ try white boys no mo try no ɛna de dada ma wɔn nso try wɔn nhyɛ boxer nti ɛyɛ nkɔtɔ tɔ boxer no bi ma. Na ade no a wosɛ wo ne w'adamfo bi na wo ne w'adamfo bi yɛ wosɛ no no ɛha woɔ paa no wo ne w'adamfo bi ne ne nam no na wosɛ deɛ na ɛsi yɛ. Ah na me sister bi kaa na yɛ fo yɛ no na ma ne ni tim. Mhm. Nti bɔɔ ne mekura me nu me ho sɛ mefrɛ sista no kora ma ne hu me. Mhm. Nti me nipa ne si fam bɛrima na me ne ne te bi oni si fam na ne turu mu gu hɔ na obi ɛhwɛ. Ɛno kora na maa me start box atototɔ maa no no. Oho! Ɛna ɛha a mena sɛ ah wɔyɛ gu m'anim ase. Kɔ awia so atotɔ box asi gya ma bɔ. Na kyerɛ sɛ wowɔ dafo kora hu wo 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 mpra no adagya mu. Ɛhɛn n'akyi n'akyi. Ɛhɛn wɔsi nti ɛyɛ saa na nkɔtotɔ boxes ntɔ sɛ five ase four na mede maa no. Boxes deɛ yi bi. Nketenkete yi bi. Foosu mu deɛ no bi ɔyɛ teatea korokoro a. Mhm, mhm. Wotɔ kɛseɛ ma na mu bɛtwe ntɛm. Mhm. Nti metɔ kumaa deɛ a ɔbɛhyɛ akyɛ. Okay, nti boxer no a wotɔ maa no no, um, deɛ wotɔ maa no no, mm. sɛdeɛ. Mebakyɛ type sɛ bi. Okay, type sɛ yɛ bi na wotɔ maa no. Ɛne w'ani so adeɛ fɛ. Hmm. Ɛne mi ni sɛ ɔne bɛrima bɛtena. Ɛsɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛwale me. Ɛna kasa ne nya mu nso ɔde m'akyea ne maame ne ne nua mu nyinaa. Mhm. Nti mi de nim sɛ mi kunu a me ne ne bɛware no no nti meyɛ papa ama no a menwene ho. Colours colours sɛ wotɔ colours colours anaa white anaa sɛn boxers no. Colours colours sei mm. black sei ne bi wom white deɛ bɛsɛn. Ada wɔ ne ne ho ni. Sɛ fita ni ɔde bɛhyɛ yɛ adwuma. Ei mesrɛ wo o, mma mfitafoɔ mfa nnadeɛ bi ammɛto hɔ mme kwan mu hɔ. Mabu bɔ Ɔde bɛhyɛ ayɛ adwuma ɔno no ɔnka sɛ ɔgye gu fie. Mhm. Ɔde bɛakɔhyɛ ɔde bɛakɔyɛ dɛte wɔ ayere ntumi nso so mantɔ white ama no. Okay. Colours colours m de ama no. Na ɔtɔ ano ɔhyɛ. Ɔhyɛ. Mm. Ɔhyɛ ma ne tete na ma yi m'ani sɛ nka ɔbɛsan atɔ. Na wɔn nso so ayi n'ani. Mm. Ɛyɛ sɛ na yɛ ma ahomete boxers na tete saa hyɛ no a na ma san atɔ. Mm. Meyɛ saa four times. Oho! Mehwɛ no asere mpaboa koraa na mehwɛ no ɔni bi. Mhm. Rɔba mpaboa bi boys boys rɔba mpaboa bi a kyerɛkyerɛ wɔn bi. Mm. Na mesa ee wokɔ baabi koraa na yɛ ma ahoɔte. Mm. Mekɔtɔ boot na mekɔyɛ madam fo twa ɔbaa. Mhm. Mekɔtɔ boot mmienu. Mm. Na mede maa no mpɛ sɛ mesiesie na mede n'akyi a obi ahu sɛ yes bɛrima no ɔyɛ neat. Yes, na wo nso no osiesie wɔ deɛ wo. Ɔnsiesie me. Bɛtɛ me da ɔdɔ nti mepɛ no. Mhm. Mepɛ sɛ me me meyɛ sɛ ɔware me. Mhm. Sɛ ɔsɛ ɔbɛware nti meyɛ adeɛ n'ani bɛgye wɔ me ho. Mm. Saa mhm. wotoa so. Saa na medwene wɔ me tiri mu nti na na meyɛ no papa no. Mepɛ sɛ meyɛ no good fi sɛ ɔde akye ɔde m'akyea ɔmaame ne ne nua mo ɔmo agye atum ɔmo sɛ ɔne yere. Mm. Nti me na menim sɛ me kunu ɔbɛware me deɛ metɔ adeɛ kye wɔ me na meto me sika ntwene. Mhm. Sɛ me na meyɛ nkwasi adwuma. Sɛ na adwene bi wɔ ne tirim sɛ ɔnware me ɔyusu me bi. Ɔyusu bi. Tu na ɔne wo da eight rounds. Ah, saa saa adwene hyɛ ne tirim so na menim sɛ wɔresu me bi saa na na ɛwɔ ne tirim. Hɛ, na ɛduru baabi no wɔne wo anna ma wotumi sɛ sesei de wei de metumi nante na wo workings anyɛ the same a ɛhɔ nyinaa yɛ kuro na wakɔtena Lockdown no mhm. ɔkɔhyɛɛ sankɔle ɔkɔdii three months mm. nti ɔbaeɛ no ɛna mm. gya amfa nkyɛ me koraa Ɔbaa no ka kyerɛ 3 months no nyame anim mentwa ntorɔ. Ɔma me faa n'akyi. Me ho kyerɛ me lɔdan no mu. Ɔma wo faa n'akyi ne sɛ metwe mpena wɔ n'akyi lɔdan no mu. Nti ɔbaa me ka kyerɛ no sɛ dwo ɔma me ho akyere me lɔdan me nyɛ obi a ma me sika ntɔ aduane. Sista apɛdie. Na kura me mfa m'asɛm nsie. Wopɛdie. Ɛnyɛ die nti a. Bɔn na. 3 months na wokura mpere tu kwa. Sika bi ani hɔ sika bi ani hɔ a mede tɔ aduane adie. Nti saa nipa korɔ no a me ne no twe mpena bosome lockdown no mu no, me ne no twe mpena bɛyɛ bosome pɛ, me nipa no baeɛ na metwe me ho firi ne ho. Sister bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ, ɔbaeɛ metwe me ho firi ne ho. Ma lockdown, madam lockdown no mehyɛ dɛ, menyɛ sika ntɔ aduane ni. Na ɔnsɛnde wo sika? Ɔnsɛnde me sika. Adɛn na ɔnsɛnde wo sika? Ɔnsɛnde me sika nti me ho kyerɛ me, ɔnsɛnde tam bɛn na, dɛn na mekɔtɔn lockdown mehyɛ dɛ mu. Wonim sɛ ahokyerɛ ne srɛsrɛ yi ara na ɛmaa boy yi nyaa kwan bɛsee wo pɛ no, wokɔ sɛ ne 2 cedis kɔtɔ aduane gari. Mefa ne sika wɔ fam. sɛ deɛ ne da fam sɛ na wonim sɛ ne dea mhm. but akyire wokɔ sɛ ne 2 cedis mesrɛ ne 2 cedis ɛno na ɛma ne nya wo ho kwan no na hmm. wɔde se wo pɛ no mefita mu saa na meteɛ wɔ boys boys bi wɔ hɔ a maadwene nso sɛ bi ɛpɛ asɛm mehu a boy baako bi efiri ne Ebenezer mehu a ama ayere sɛ Ebenezer sika nkɔtɔ aduane ni sɛ me ne wo yɛ firi a na sɛ sika nim ho deɛ a mehu a mɛgye sika wɔn sɛ wɔn de ma me free lunch ni hɔ so onim sɛ mɛma ma free lunch Bɛrima bɛma fi. Ɛnso so ɔmo a me ne ɔmo yɛ saa de no nso obiara na nka obiara nka saa asɛm no bi ankyerɛ me da. Ɔmo a wosrɛ ɔmo wɔ sika no obiara ne ɔnaada mm-hmm. obiara ne ɔnaada. Mm-hmm. Dabi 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 fitaa mu hɔ no dabi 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 dabi. Mepɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛyɛ mm-hmm. sex ɔmo a pɛ anaasɛ kɔm na na ɛde wo a ma wokɔ fa a wo boy Joe akyi bosome. Ayi otu kwan kɔhwɛ ɛyi sankɔle no wɔ 3 months no mefa n'akyi lockdown mehyɛ dɛm menyɛ sika ntɔ aduane ni mentumi nkɔtɔn adeɛ nso so. Mefrɛ no sososo so a ɔmpeke. Mɛtumi afrɛ no saa bɛ 15 minutes kɔ boy mpeke sɛ ah ɛde mm. boy akɔfo obi anaa mm. ɛkɔm de me. Mm. Nti me nipa no blɛ bi wɔyɛ so me no atena pɛ akyɛ. Wɔno ɛna ɔmaa ɔmaa me 20 cedi. Mhm. Ɛna ɛna ɔbaa sɛ ɔma me 20 cedis, ɔka sɛ memmra fie na mekɔɔeɛ na ɔne me daeɛ. Ɔne me daeɛ, boy no baa meka kyerɛɛ no sɛ ɔma mayɛ adeɛ a mempɛ. 20 cedis. Ɛna boy no, bla no na ɛna week biara na ɔma 20 cedis lockdown ni mu no. Lockdown mu week biara. 20 cedis. Mm -hmm. Ebi wɔ kɔ ɛnu week na ɔde ama me. Mm -hmm. Nti me nipa no baeɛ no na mmea metwe me ho firi saa bra no ho. Ɔna ɔbaeɛ so mamfa nsie no. Mm-hmm. Nka kyerɛɛ no. Mm-hmm. Nti ɔbaeɛ megyaee. Ɔno nso meka kyerɛɛ no wanko so nti sɛ bi a wafa m'akyi nti metwe me ho afiri ho. Ɛnsɛ bi a na ɔno nso yi so nti na ɛfa ne ho. Hmm? Nka ɔsɛnde me sika a nka eh. menyɛ saa de no. Nti deɛ ɔno ɔma wo 20 cedis every week bia na ɔma wo ɔma wo 20 cedis bia so a na ɔno da. Ɛna na ɔno me da. Ah, how? Ebi a ɔka yɛn sɛ bla fie. Mekɔ a na bi a ɔne me ada meba na ɔma me 20 cedis. Oh my God. Ɔde sika no bɛma wakɔtɔ aduane adie na agye sɛ ɔte ne kansa. Hmm. hmm. Na wotu kwan no so wama wo sika? Wama me hwee. Wohu no? Ɔfrɛ me fo so kaka sɛ ɔfrɛ me fo so kaka sɛ ɔkɔ mu kurom sankɔle hɔnom. Okay. 10 pesos kura nfa ama me. Tumi nso sika na wɔ me ho no metena fie mi yusu sa na asa. Mm-hmm. Nka bra no nka menkɔ ma no no nyɛ me saa de ne da. Mm. Nti Joe baeɛ na aka kyerɛ sɛ bra no no ada no yɛntoa so mfiri hɔ. Meka kyerɛ no sɛ ɔmma fo akyi obisa no sɛ memfa no kyerɛ no sɛ mafo akyi. Mhm. Meka kyerɛ no. Mm. Toa so ɛ. Meka kyerɛ no sɛ meka kyerɛ no sɛ mafo akyi no ɔno nso anka sɛ bi ase na mesɛ megyae menkɔyɛ saa de no bio. Nti na ɔne mete ka ma ɔsɛ megye di sɛ menyɛ saa de no sɛ mente saa. Ayɛ ahokyerɛ na mekɔyɛ saa de no mensan nkɔ hɔ bio megyae. Wompɛ adwuma? Lockdown ni mu no mepɛ adwuma paa madam pure water na na metɔn ɛna nkɔgye loan kɔ start kosua na ayi no. Na wo sika no ɔmfa so no nyinaa wodi yɛ a lockdown no wonya sika ntɔ aduane ni a. Kosua na menya start lockdown kosua de nansa na bɛ start pure water na metɔn ti lockdown ni metena fie bɛɛ bosome no mehu sika nyinaa san. Mehu metena fie lockdown me sika na ɛda me ho nyinaa asa. Ti saa bla na mefa no no bla madam nyɛ sɛ bia me ho na ɛyɛ me de mamfa no a. Ka bi aboa na ba no ka bi anka ne ma wu mpo. Fi sɛ sika wɔ fa me me ne obi a ɔsɛnde me sika. Me maame nso ɔni bi. Me maame na bi aboa na ama me sika na bi a ɔno nso ɔsɛnde me bi a sɛ bi a tete sidi bi. Bi wɔ ha na maame ɔsɛnde me fite sidi bi. Ɛno kora ne maame no ɔni bi ɔbaa bere wa. Ti saa bra na na ɛboa me o. Na sɛ nka me nipa dwo no sɛ nka ɔtuu kwan no kɔkae me sɛ yɛwɔ lockdown ma me sɛnde sika ma boy gay a. Ka menkɔ menkɔ baabi saa da mempɛ saa de no koraa m'akyiwadeɛ koraa mm. so ate madam nti boy na ma meyɛ saa de nti ɔbaa yɛ ana saa boy no mete ne hɔ no sɛ mpanekyɛ yɛntwa so ɔyɛ na metwe mu hunu saa boy no nti ɔne me ne no awie wie o ɛna dwo deɛ me ne ne te mm. fine na nansi me ne wo te hɔ nom a na ɔmaame afrɛ ma ka kyerɛ me sɛ mhm. ɛɛ ne ba no ɔwawale ama no obi afrɛ no ofie aka kyerɛ sɛ me ne ne kɔkɔ kɔkɔ ntɔkwa mhm. Ɛnsɛ ma ɔba no nsa ɔba no nsa na ɔkɔ no ba a ɛyɛ na metu no foɔ na ayɛ akasakasa kakra bi ɛnyɛ sɛ bi a akasakasa bebrebe sɛ obi dan ni a ɔte ɛnyɛ ntɔkwa bi asa ɛna ɔse ayɛ na obi na aka yɛn sɛ ne ne ba no kɔnti ɔma awale ama no aka sɛ ɔma wie bibi aka sɛ ɔbaa no bɛba oh. na meka kyɛ sɛ ma ɛna 3 years ne ne half ne 3 and half year deɛ ɛna de sɛ mopɛ Mogya me kwan na ɔsɛ akwanya biara ni hɔ. Oh, wɔn sɛ akwanya biara ni hɔ. Mhm, akwanya biara ni hɔ. Ɛnso so mekae efie na bɔɔ ne tim no. Mhm. Mekɔ nwura bi a na tintim fie hɔ no. Mhm. Nwura bi yɛfrɛ no asase ne aboɔ. Wɔn bɔ spray koraa ntumi nhye. Mm. Wɔn dɔ nso so wɔn nnɔ no yie. Me na makɔtu fie hɔ nwura no. Wo na wakɔtu fie hɔ nwura no. Metu wie no maame na ɔwɔ fie hɔ no ne ne mma asisi mu fie sɛ hwɛ no ma nsi fie hɔ biem. Mm. Nana box yɛnhwɛ adeɛ a woyɛ maa boy no a Ɛma a wayɛ wo sɛ ɔmaame abɛka akyerɛ sɛ ɔma ɔma wareɛ no wokɔɔ bi. Ɔnwareɛ deɛ but memfa m'ani hu sɛ fie yɛ season wɔ fie hɔ sɛ nka maame no season wɔ fie hɔ na ne ba no season wɔ fie hɔ deɛ nka mɛkɔ fie hɔ mhm. but sɛsɛ mentumi hu sɛ ɔbaa bɛtena fie hɔ ɛfiti season fie hɔ mm. mesuro sɛ mekɔ yɛde aba bi bɛkɔ akɔpaa me tirim mm. menko ɛkɔto hyɛ me so a dwoo no nso so yɛto hyɛ me so a ɔnnye me mhm. bisa da no a maame no ka kyɛm sɛ Deɛ ɔdi me ɔdi m'ani kɔpɛ bosan ma me no bɛɛ fie hɔ bɛyɛ dede no a maame ne ka kyerɛ me no mm. maame ne ka kyerɛ me no ahyɛ ntɔkwa pa yɛyɛyɛyɛ na dwo na kɔgyina maame na ɔwɔ fie hɔ ne ɛne ne ma mfimfini mm-hmm. ɛna ɔmo yɛ me mm. na emu sɛ boy onye ni papa pa ɔbɛha me. ojo no. ɛɛ na ɔdi ma tɛm bɛt me ma nsɔsɔ a ɛma na ehu sɛ deɛ ɔka no ma te. Apart from boxers na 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 wobisa no boxers no koraa no wobisa no adekodeɛ nti a ɔmpɛ boxer hyɛ. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔnhyɛɛ bi da sɛ deɛ saa na ɔkae ɔsɛ ɔsɛ ɔmpa sɛ ɔnhyɛ wɔka biribi bɛte me werɛ fie asɛm ɔkae ɔsɛ ɔnhyɛ bi da sɛ ɔka biribi saa wɔ hɔ. Ɔsɛ deɛ nti na ɔmpɛ ɔnhyɛ boxer because menim sɛ bɛ mmarima dodoɔ no ahyɛ boxer deɛ nti na ɔmpɛ boxer. Ɛna mentumi nhunu no mentumi nhunu adekodeɛ nti a ɔnhyɛ boxer mhm. sɛbi o na ɔno ɔmo wɔ sankɔla kura bi ase mhm. na mesɛ ah ɛhɔ na ɔtena yɛ no nti anaa na apeke bi a whole life anaa. Mm -hmm. Nti me deɛ ɔka sɛ ɔnhyɛ bɔsa dza na mede mede ntɔ kɔ so tɔ ma no ɛte sɛ na watɔ mehwɛ sɛ ɔno no bɛtɔ bɛtɔ ɔno no wayi n'ani ɔntɔ ɔntɔ me deɛ ɔde to m'anim sɛ ɔbɛwale me ɔde me kyɛ ɔmaame no mm. na me deɛ ɛyɛ me ya sɛ na mekɔfaa n'akyi no mm. sɛ nka ɔno ɔsɛnde me sɛ lockdown no me ho kyerɛkyerɛ me no mm-hmm. a bla no bɛyɛ me sɛ ɛbɛse me paa mepeneɛ no mm-hmm. Na mesɛ ah, manya akɔyɛ awie meka kyerɛ no sɛ ɛyɛ ɔmfa nkyɛ me. Okay, apart from boxers bɔ na wotɔ ma no no, deɛ biem na na wotɔ ɛde asiesie no? Mpaboa na na metɔ maa no, boot mmienu asa. Boot mmienu, adɛn mpaboa nso no wɔnhyɛ bi? Ah, na ɔnni boot. Na ɔnni mpaboa yɛ rɔba mpaboa bi, rɔba rɔba slippers yi bi. Mhm. Ɛna ebi ɔhyɛ kɔ, ɛno nko na ne gu dan hɔ nom. Mm. Na mekɔ yɛ madamfo bi adwuma twɛ baa. Mhm. Ɛna metɔɔ boot mmienu na mede maa no. Okay, nti boot no a wotɔ wei hwɛ. Ah, black bi na ɛwɔ mu de type te si yɛ si yɛ. bi na wotɔ maa no. Mm, white baako bi nso so asɛ aseɛ no yɛ black ɛna ɛyɛ white. Woba Facebook live akoma 87.9 FM ɔba a wayɛ desperate na pa so ɔpa awadeɛ na wakɔ hyia bɛrima na bɛrima ne mmɔ life nti na wo nana wosiesie no mɛboa. Madam Mpakyɛw. Wua na na wosiesie no. Mpakyɛw. Okay. Nti wei wa na atɔ mpaboa sɛ. Ah, metɔ mpaboa sɛ bi maa no. Mhm. Na ɔhyɛ deɛ. Ah, ɔhyɛ yɛ ma ne sɛ. Baako ne sɛ na otugu yɛ black no ɔhyɛ paa na ɔpɛ n'asɛm paa. Na ɔpɛ sɛ ɛfɛ white no ah na ɔpɛ na ɔsɛ ɔpɛ mpaboa n'asɛm paa. Mhm. Na white ne deɛ mm. na asɛ dako bi wɔ ha na ɔkɔ baabi a na wahyɛ ne deɛ ne gu hɔ. Mm. na egu nti ɛm mm. nti boxers na wo siesie no ɔyɛ obi a ɛm mm. like odi ne ho ni wɔ fie like eh, me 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 dware se ne ma se. Ɔsɛ me fa no koraa me fa no na na ho siesie nko mi yɛ akyire na sɛ nsesaeɛ ba mm. na nsesaeɛ ba me totɔ mpaboa no ma no ɔno atumi sɛ me me paadeɛ ɛyɛ ɛfɛ mpɛ bɛrima ɔyɛ neat a me ne ne kɔ baabi a ɔbɛyɛ mhm. neat ɔbɛ dress kama adi m'akyi mhm. nti ɔno hu sɛ mepɛ sɛ ɔyɛ neat nti ase no ɔstate ɛyɛ ne ho neat. ah na mebɛ o ɛ na wo na mmarima nse wo pɛ wotoa na mmarima nse wo pɛ. Me kunu no, me ne bɛrima a me ne no woeɛ no gyaeɛ no, boy bi na ɛbaa m'akoma mu, di bɛyɛ 3 months ɔyɛ ne ho basaa na me forgetee no. Nti meyii m'ani na mete hɔ nom saa na wie no bɛsee me Nti pɛ. Wotena hɔ mfie sɛn anaa bosome sɛn ansa na Joe ɛreba w'akwan mu? Bɛyɛ sɛ 5 months. Bɛyɛ bosome num. Na wo wo womfaa bɛrima biara? Dabi dabi. Na wonkɔsrɛ bɛrima biara sika ma ne nka se ma mɔɔ bi nti me ne wo kɔ akɔda? Dabi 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 dabi. Bere bɛn na wokɔtɔɔ fry gin ne amosaslin? Lockdown no mu hɔ nom no a ɔkɔhyɛɛ sankɔle na ɔbaeɛ no, mhm. ɔne me daeɛ no, na m'ase m'ase nyinaa yɛ me ya bɔ me yareɛ koraa. Mhm. Nti na mete pain paa wɔ hɔ sɛ hɔ yɛ me ya. Mhm. Nti mekɔtɔɔ fragye na metɔɔ mosasiri nti na mememememene no saa na metɔɔ sikuro na metɔɔ ɛɛ eh, kuma dada meyam sikuro na mede frɛ kuma dada no. Nti na meyusu de fefafefa saa na menom fragye ne mosasiri nsa afei na meyɛ okay. Ɛdii bɛyɛ sɛ 3 weeks asɛsɛ na me me ti siiɛ. Ei! Ekuro ni wɔ hɔ ara ma wo num amosasere ne Menum fragye nko ara. fragye me 5 cedi na mekɔtɔɛ meto num ne nyinaa. Wo de frae? Fragye ne amosasere na memene. Ɛhɛ. Ɛna sikuro nso meyamoe na mede fra kuma dada. Nti na mede hyehyɛ m'ase saa. 3 weeks Na ansa meyɛ na wo ho kuro tumi ɛhɛn wu. na mete si afei na na meyɛ kama. Na wamma no anhu sɛ ebi a adeɛ no a Manka wɔn ankyerɛ no. Adɛn na wanka ankyerɛ ne Mede sista? siee manka ankyerɛ no. Adɛn na wanka? De hyɛɛ me ho. Sɛ wanka saa berɛ no deɛ a, ɛnneɛ mɛka kyerɛ sɛ ebi a Hmm. bɛrima no maame kaa sɛ ɔkɔ ware ama no no a wɔn agya awoɔ no na ebi a ɛyɛ wo ya na wopɛ sɛ woka biribi gu n'anim aseɛ. Daabi, lockdown no mu ɔbaeɛ no deɛ menyaa problem wɔ m'ase. Ɔne me da paa. Ɔne me dae. Sɛ wo enjoy yɛ. Ɔne me dae. Wa enjoy. Ɛwɔ m'ani gye deɛ but menya kuro san wɔ me hɔnom. Wo ne ne tena mfie mo twe mpena abosome anaasɛ mfie sɛn? 3 years. Oh. Me ne na tena 3, 3.5 year. Uh-huh. Me ne na tena 3.5 year. Ɛna nansia yi ɔmaame da bɛtum sɛ ɔware ama ne ba nti mentwe me ho mfiri ne ba no ho. Wɔyɛ adwuma bɛn ɛhe na ɔteɛ? Ɔwɔ Esther Junction, Buo kurom Esther Junction, ɔyɛ fitani, yɛfrɛ no Joe. Mm. Ɔyɛ fitani a ɔdwo Esther Junction Buokurom Esther Junction fita mu hɔ nom a efirɛ ne Joe efitani. Nti Joe yɛn ne wo di nkɔmɔ yɛn ne yɛafrɛ wo dada but yɛn ne wo di nkɔmɔ a wofa phone a na wogyina so ɔnkasa menim sɛ ababaa yi broken heart ɛna akye no anaa yɛbɛbisa no ɛna ama ne keka ne nsɛm anaasɛ n'aniberesɛm ɛne n'akosɛm ɛna wɔka no saa no anaa nti Joe yɛ a kyɛ sɛ din a yɛtaa de frɛ wɔ ɛyɛ Yaka Buokrom Estate ɛhɔ na awɔ ɛm woyɛ adwuma woyɛ fitani nti fa na ɛma yɛ nkyerɛmu ne yɛhu adeɛ a ɛha ababaa yi a nti wɔde wo aba Akoma FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛsoɔ no na yɛnte in fact asɛm no ase wo ne Joe wadi mfie sɛn sesei? Akoma FM. Okay. All right. Joe ni ɛfrɛ no na tiefo. Akoma 87.9. Akoma 87.9. The number you called has not answered. Okay. What in fear saying? What in fear saying? Me wɔ 40 years. Wɔ 40 years. Wo ni Joe, why na nyini? Ɔno anka ne age, but me hwɛ ɔmo a ɔmo didi n'akyi na ɔmo no yɛ fifi paa. Wobusa ne age a ɔnka da, but me de obusa me age me kan. Deɛ nti na ɔsɔ nka? Ɔnka ne age. Adeɛ kye a ɔse ɔse wɔ 28. Adeɛ kye a ɔse wɔ 38. Ɔnka ne age nkyerɛ me. So ɔwɔ 28. Ɔbɔ 28. Ɔwɔ 38. Ɛne ɛsɛ woyɛ sugar mummy. Ɔbɔ ɔnka ne age. Wokyɛn. Adeɛ kye a ɔse wɔ 20 ɔne ɔnyɛ 28 years boy. Okay. Ofiri sɛ ɔmaame last born kora no ɔkɔ 28 years. Okay. But wohwɛ Joe na wohwɛ sɛdeɛ ɔsi te a wo nka bɛma ne mfie sɛn because nyame yɛ ɔbɔni Joe, nti na woyɛ 39. mɛtumi ahwɛ no mma ka kyerɛ sɛ bia ne age no sei na ɛteɛ. Joe 39 40 obenya. 39 40. Obenya. Nti sɛ wo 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 nkyɛn no afe a na ɔne wo bɔ ti pɛn. Saa na na mehu no. Ɛna wo ba panin wo ba panin wɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 18 ɔkɔ 19. Wo ba panin wɔ 18. Ɛɛ ɔkɔ 19. Afei na ɔkɔ 19. Ɔkɔ sukuu anaa wɔyɛ adwuma? Ɔbɔ tiri, ɔyɛ hairdresser. Ah, ɔyɛ ɔbaa, ɔyɛ hairdresser ah, sese. Mm. Akoma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no, ɛno a ɛne waso egu so a wotie no. Ɛ nsɛm bi wɔ hɔ a, hmm, ɛ wote ne sɛ yi a wobɛsrɛ nanso obi ani beresɛm, obi awerɛhosɛm ɛne yɛka ne saa de kyerɛ wɔ anɔpɛ yi. Ɔbaa wayɛ desperate for awadeɛ. Deɛ nti na wohwɛ ɛm ɛ Joe bɛse wopɛ no, wohwɛ no a na ɔyɛ bɛrima a yɛwaa no, wo ne no bɔ brɛ bɛyɛ yie. Anaa wopɛ awareɛ no nti, obi a ɔbɛba w'akwan bi a wobɛfa no bi saa. Mpakyɛw mehuu no no, me study ne life, ɔyɛ nipa bi a ɔmpɛ kasa, ɔda din. Mhm. Na me nso so bɛrima a ɔmpɛ kasa saa no deɛ, mm. nti na ɔkaa sɛ ɔpɛ me no a mete aseɛ no, ɔda din, ɔnyɛ keka keka keka. Mm. Mhm. Wo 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 ne mmarima dodoɔ sɛn na atena? Hmm. hmm. Mentumi nkan. Fi sɛ 40 years firi bɛɛ sɛ 18 years a mesoro ne deɛ mentumi. Ɛfiri bɛɛ 18 years. Me mesoro 18 years. Hmm. Nti me werɛ bɛfi. Werɛ bɛfi. Mhm. Okay, but ɔma no mmienu no ɔmo nyinaa yɛ papa baako. Ba panyin papa no ohwim na mente ne nka obi apapa nko mmienu. Okay. Ohwim na mente ne nka na nkɔfa afoforɔ no so ketewa no papa no so. Menyem no mete sɛ ɔkɔyɛ ayeforɔ na mede gyi mi m'anim. Na ɔhwɛ wo anaasɛ wo na na wohwɛ dwo? Mpakyɛ dwo. Mm, fa sikasɛm mu mema wo sika oh, gye akɔ me fa no ne deɛ nyame anim na ɔma me sika satan na ne masters nkora dɔɔso so still na ɔma me chop money mhm. ɔnni bi deɛ ten cedi deɛ na ɔde ma me sɛ fa kɔtɔ aduane di na akyire no wɔbɛgyaee mhm. Ebegyae. Mhm. Da bia first mfa ne da bia na 10 cedi 10 cedi saa mfa mfa ntɔ dwane. Mhm. Bi wɔ 15 cedi. Mm. Bi akyire obegyae. Mm, na ɔma wo sika no bi koraa. Mhm. Ba still na ɔba na ɔbɛda. Ɔma wo sika na ɔsan na ɔbɛda. Gye sɛ bi wɔ mekɔ ne fie me ba na ɔma me 15 cedi. 15 cedi. 15 cedi. 15 cedis na ɔde ma wa edi sɛn. Bi wɔ ha 3 days, bi wɔ ha 4 days. Nti me de to ne sister baako anim sɛ deɛ onua no deɛ mi nie. 15 cedi sɛn? 10 cedi ne 5 cedi na meka no. Yay. Wọn na ne ma 5 cedi ne 10 cedi. Joe no. 40 years maame yɛ ma 10 cedi ne 5 cedis. Na wɔne wada 8 rounds. Hmm. Ɔba. Sɛ mepaakyɛ wɔ deɛ nti a na mete asɛm ano sɛ wɔmpɔn no ho wɔmpɔn no ho mm. Na me koraa no wɔse mepɛ no saa adwene amma me tirim sɛ ah obi osua adwuma mm. me ne ne tena wie nam sɛ ah mekora de ade na ma yɛ obi osua adwuma na me ne ne kɔtena mm. na osua adwuma wie no anwale me yɛn bɛte na mede ka no na kɔtena wie ana na kɔda awie mm. ɔse mepɛ no saa adwene koraa amma me tirim koraa mm-hmm. enti me wɔsua adwuma nti deɛ ɔde bɛma me biara na masom. Wonim nsa nom? Nhyɛ dɛ nom nsa nom sɛdeɛ nkɔtena biara baa nom nsa. But wonim nom? But menim no deɛ but memfa nyɛ sɛ menom menom bi koraa kyɛ. Nsa bɛn? Nsa deɛ menom bi akyɛ deɛ. Akyɛ. Mm, menom nsa akyɛ. But Joe maame se deɛ nti ɔware maa ne ba ne sɛ wo ne ko dodo. Nti ah, saa na maame ne ka. Ɔno kotwa na nso atwa na mo de. Dabi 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 mekɔ ɔde kɔnom nsa ɔkɔtɔ saa nsa no bi ɛwɔ sachet so ɔbaa na mene ne ko. Mm. Ada bi ɔde bi soɔ mehwɛ ɔde maa me menom mehyɛ da. Ɛtɔ so bi na wasan atɔ na nso gye menom. Bɛsa meda no kɔ me nsa ni ba. Nti akyire na mesan tu no sɛ wɔnya nsa nti ɔde ba na ɔde sie. Ɔnom kɔ na ɔde sie. Ɔno ne nsa na na ɔnom no nti na na mene ne yɛ akasakasa but na ɛnyɛ yeyeyeye. Ɛna na ɔno nso ɔpɛ kwan bi agyina so ama na na ɔpɛ kwan bi agyina so. Sɛ ebi wɔ hɔ a mene ne di agorɔ a ɔnsere. Ɔnsere ada bi sɛ na ɔredwale akyɛ. Mekɔgya nsa mene ne di agorɔ na wamuna. Nso bɔne aba bɔ wi tirim. Nti ɔmu sɛ ɔmuna saa mede sere na mesere mene ne kɔɔ dɛm nti ɛyɛ sɛ mansere biam mene ne kɔɔ dɛm mansere biam ɔno agorɔ bɛn na na wo ne ne die na wɔdware na mesuosuo na wɔdware wɔ abɔnten na ade asa mhm. na me nsa bɔbɔ no mu na mesuosuo me nsa dware ntam dware ntam na mene ne di agorɔ na wo sɛ wode kɔsɔ hɔ anaasɛ na mankɔsɔ ne bɛma ne he paa na na wɔbɔ ne to sɛ wo nyo ayi hwrɛma dwodwomba hwrɛma na ɛda yi ɛyɛ dwodwomba nti wɔdwadeɛ na akɔbɔ wokɔ prɛprɛ ɛhɛn na me prɛprɛ no na me prɛprɛ no na akɔndɔ o sɛ deɛ da sɛ boa me ne ne kɔ dɛm a yɛbɛda bɛtɛ agorɔ na na me ne ne di okay mhm. nti wɔ ewura dɛm no afei ewura dɛm no ne wɔn ɔno ne bu afu sɛdeɛ so ɔpɛ biribi agyina so sɛ na yɛatena akyɛ bɛyɛ one ɛkɔ 2 years o mm-hmm. na ɔpɛ kwan bi atwe ne ho mm-hmm. nti na ɔpɛ biribi agyina so mm-hmm. nti deɛ ɔyɛ nya na mehwɛ no mesere kɔ a na wamuna. But first na wohyia wo no deɛ na dabi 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 wodo nsa kɔprɛ ne to a na wɔnka hwee. Ɛtumi dware koraa me ne tumi mmienu tumi dware. Na motumi dware bom mm. mohyia foforɔ no. Mekɔ a ɛtumi dware mesi menware ne yɛnyina di nsa kɔwura dwaeɛ. Ba ɛduru baabi no a no na ɔyɛ ne ho stars. Wɔ wɔte ne ka wɔ ɔnya deɛ wɔpɛ firi ho wie yɛn deɛ ɔde nsa kɔbɔ ne to a na ne bu afu. Akoma 87.9 FM tena meba 3P garlic mixture amansan gye ato mu aduro no no ɛno nti mesɛ wada ɛyɛ 100% garlic extract natural plant juice ka ho ɛwɔ ne yɛde afra ɛyɛ garlic yi ɛna vitamin C minerals vitamins yɛde agu mu Nnuanennuro no nyinaa na yɛde agu toa mu. Ɛno nti, obi a wopɛ aduru a ɛyɛ natural nom na ɛtutu yadeɛ ase dekudeku firi nipadua no mu no, ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Eric Ahenkura wɔse 3P. Me nua bɛrima Francis wagya, ee Francis mehu wakyɛ mete wo nka kyɛ ma mehu sɛ wo ho yɛ a. Ɛɛ me nua bɛrima Francis wagya wɔse 3P Garlic Mixture. Ma Vic ne ne kunu Mr. Bosompem wɔse 3P Garlic Mixture. Ɛnea abere asofoɔ headmaster boyi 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 si o wei ɛyɛ 3P garlic mixture ɛno nti no sɛ wada ɛɛm ma wɔn nsa ɛnka bi papaapa ɛntehye wɔ stroke wɔayɛ kɛse dodo sugar level kɔ soro wokɔ mfikyia wote yaw ɛɛm wo pressure no ɛkɔ soro anaa mpo wodwo nso a wayɛ ase wafu na ayɛ sɛ kapu Wonya 3P garlic mixture no bi na Danie ba Misie ba Kɔrenakɛ ba Apidank ne Angelus. Mesɛ wo ada hyɛ no nso ma me sɛ wobɛnya 3P garlic mixture amansan gya tum aduru no. Frɛ 0248928824, 0248928824 anaa 0201 00 0021 0201 00 0021 na wobɛnya 3P garlic mixture 3P o Eric Ahenkura 3P Hegabe Mase 3P Abigail se 3P ɛne a ɛ na no ano no Grofine herbal tonic yɛ mogyaduro papa a ɛm mpanimfoɔ agye atom ne wɔn ama award ɛwɔ ho ne titiri wɔ ɔbaa yɛ ne wokɔ fikyiri a ɛnsisi soɔ wo fikyi kɔ no bɛɛ bosome mmiɛnsa ɛde kɔ du nie ɛma wodeɛ yɛ Grofine herbal tonic ɛtwitwa sisi wodeɛ yɛ Grofine. Grofine Herbal Tonic, wo wokɔ fikyiri a ɛntwa da, Grofine Herbal Tonic, wɔbaa wo mfikyi kora nya woahwɛ a bɛnya fibroid, awoɔ bɛbɔ wo, Grofine Herbal Tonic no nom bi na abɛdi ho adanseɛ ɛde akyerɛ me, w'anum ato, wontumi nna, wonya Grofine, mogya ntumi ndi afiri sane yɛ nipadua no mu, w'akoma no bɔ paripari, Grofine, wobɛnya bi wɔ Misty Herbal, Kwale Naka Herbal, Ashtown Brom, Smart Herbal, Ɔboase, Fred Mensah Herbal, Apidan, Pure Leaf, Chemical ne Herbal Shop, Wohu sɛ yɛkaa ne nam ne yɛpae Grofine ne Odende onua tɔ bi, Na ɛntɔ baako tɔ nkɔto adu, edunnum, aduonu. Bɔ mmɔden ara ne to se wɔ. Meka kyerɛ sɛ sɛ wobɛnom na ɛbɛyɛ ama a na wobɛpɛ sɛ wobɛkɔ akɔpɛ bie. Nanso na ashɔɔte. Nti wonya bi a na woatɔ asisi hɔ prɛko. Frɛ 0244 596532, 0244 596532. Dɔkta Grofan de eh, kokoo na ayɛ Grofan. Rocker Clinic Limited amansan gye ato mu aduro no no. Rocker o rocker, rocker o rocker. Mesɛ wo ada pakum capsules. Wo nom bi a bɛboa wo papaapa wo. Eh, wo yɛ bɛrima no ayɛ mmerɛ wɔ mpɛm. Biribi one minute, 2 minutes na bɛrima adwo nso nkuruma. Wo nti sɛ Joe, Joe deɛ yɛ kyerɛ mu a. Eh, wɔ kura bula matali 47 inches. Nanso wotumi sɛ adeɛ no eh, ɛyɛ adwuma ankasa. Jenica 442 wɔ ba wodu no biako so ekuma no mu akye nka bɛfiri hɔ na biribi ayɛ kama de ama wɔ ba na ade agye adeɛ. Ven capsules wɔ prostrate yadeɛ no anaasɛ wodwo nso a na wayɛ ase ɛyɛ ɔyɛ adwonsɔ ntɛntɛm vene ven capsules waduro no no metforgen capsules deɛ o oh, ɛne ɛboa ma mogya di afirisane yɛ nipadua no mu mu ananse taa kyekye mu no ɛmesrɛ mu ada wohia metforgen capsules woto ase gye wiwiwi fa nna mmerɛ mu kɔsu nantini wohia ɛyɛ metforgen woda anadwo a wontumi na adeɛ kye ase aboro wo honam nyinaa yɛ wo mmerɛ honam nyinaa yɛ ɔya wohia metforgen arthritis wapɔ so no wapɔ so no ɛyɛ a na wo joint joint no ayɛ stiff Na afei ɛhɔ asɛ hɔ ahohono kakra. Medfagye ne yɛn wɔn a wɔyɛ adwumaden paa no, carpenters, welders, farmers, market women, men no na afei mechanics, masonfoɔ, adrɔbafoɔ, mo hia medfagye. Na mo a modi agorɔ no, mekyerɛ wɔn a wɔbɔ bɔɔl, tu mmirika ne agodifoɔ mmaa ne mmarima no, mo nso mo deɛ no no. Akɔkora ne aberewa no ma wɔn nnompe mu yɛ den, ɛno nti wɔn kɔ jogging anɔpa. Rock Care Clinic Limited wɔ Kumasi Alaba Aboabo Station, wɔne School School House na ɛdi nhwɛne mo frɛ 0248 88 50 40 0248 88 50 40 na wama wo nsa aka Roka Clinic Limited foɔ nnuro no bi. Charistic Ventures ɛyɛ eh, nea aba no ɛno nti hyɛ ne nso ɛma me ɛnɛ me nua baa fɛɛfɛ bɛba na ɔbaa yɛ bɛbiebie Charistic nnuro no mu ɛde ama mo na kyɛ sɛ biribiara atumi ayɛ kama. Ɛɛ adɛn na ɛm yɛgu so ara yɛ a yɛfrɛ Joe? Mɛpɛ sɛ Joe ɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ na deɛ nti ɛna ɛnɛ wode Joe aba ha sɛn? Ɔmaame sɛ ɔwale ama no nti mentwe me ho mfiri ne ho, ɛno na ɛyɛ me ya. Nti wanya broken heart? Nti ɛno na mehwɛ sɛ da ma brɛ no. Mfie sɛn? 3½ year. Broken heart akye wo? Madam akye me paa, akye me paa. Broken heart akye wo? Fi sɛ ma kyɛ sɛ ma sɛ me tam wɔn ho, wɔn nso asan yusu me papapapapapa. Yusu no kora na ɛyɛ ɔya no, wɔ yusu. Wɔ yusu me papa. Wɔ yusu. Fa ɛnɛ sɛ nna mu asɛm, wɔ yusu me papa. Wɔ pirapira o. Ɛnyɛ ho. Na yɛ sɛ wo ayɛ w'adwene sɛ wɔnwale me nti, na nti na na sɛ wɔ yusu me saa no. Ɔsɛn engine no. Ne ɔpɛ so ɔsɛn engine no. Nti mi deɛ mi sɛ wɔn bɛgya me kwan. Na sesei wɔde ayibuna matari abɛbie engine no mu a sesei ɛm sesei wɔ no kyɛ sɛ wɔde ba a wotumi na sɛ wokɔ kɔhyia bɛrima ne wɔn kura buna matari ne wɔkura yaa no mu deɛ yi bia sɛ bɛyɛ hurohuro. Ala mbɛtua. Awurade Nyankopɔn mɛ wobɛyɛ dɛn? Metena ase kyɛ a ɛbɛka no bɛtua. Wobɛtua. Ɛkwan metena ase kyɛ a. Na Nyankopɔn no ara na ɛyɛ adeɛ wei bɛtua. Papa ɛdeɛ papa ɛ sista Nyankopɔn yɛ deɛ adeɛ wo deɛ akaka du ne ho nneɛma bɛtua anaasɛ sɛ wotena ase na womfa bɛrima ɛno wotena ase kyɛ a ɛno abɛtua. Ɛno atumi tua. Nti sɛ sɛ. Mankɔfa bɛrima na metena ase kyɛ a. Wo ne ne gya yɛ nya sɛn? Kɛmɛ ne ne daeɛ deɛ ɛbɛyɛ bosome mu ni. Ah bosome. Ɛne ɛsɛ mo gya yɛ nkyɛn. Ɔmaame ware maa no nkyɛn. Akoma FM. Anaasɛ ɔmaame ka sɛ wawale ama no nyinaa no na ɔno ɔbɛda ne ehunu. Ɛɛ ɔmaame ka sɛ wawale ama no nyinaa na still ɔne me bɛda. Sɛ memfa m'ani hu ɔbaa bi ɔbɔɛ ne se ɛɛ memfa ne menopause asɛm. Saa na bɔɛ ne ka kyerɛ mi o but ɔno no nso so twe ne ho firi mu bɔɛ no nso so twe ne ho. Wɔse fa ne menopause asɛm sɛ ne maame nfa maame asɛm no ɛnyɛ asɛm. Ɛna efie no bɔyɛ ne ti bi ne ti mu nso so mintimi nkɔ fie hɔ na maka sɛ bia mede m'ani akɔhu biribi. Efie hɔ yɛse mesi hɔ nom a ɛbɛbo mɛpirapira me. Ɛne sɛ wɔkɔ dɛn suban bɔne wɔ hɔ? Daabi sɛ ka maame no a ɔwɔ fie hɔ no ka asɛm kyerɛ me sɛ obi dii m'anim kɔpɛ abosua na nipa no aba fie hɔ abɛbu sɛ masa bɛyɛ dede. Nti me bi kɔ fie hɔ na maame na ɔte fie hɔ no ka kyerɛ me sɛ maame no abɛ fie hɔ abɛyɛ dede sɛ ɔbɛbɔ me me dwa de me ma ada ase. Ɛna sɛ ɔka kyerɛ ne sista nso anwummerɛ na meme ba fie ha sɛ no so meme bie mu meme duru mu fie ha na maame na mede ne ka nte ha nti saa sika na ɔsɛ wɔbɔ mu dua mede ama no saa week aban wɔsi atwa ne week mm. ɛna sɛ saa week sika no deɛ mede ama no nti ɔbɔ dua deɛ a ɛna sɛ wagye deɛ sɛ ɛbɛnyi ɔno saa sɛ yɛanom kaa no ɛna ɔsɛ neɛ anwummerɛ na mehyɛ dɛm ana ne ba bɔɛ sɛ meme mpie mfiri dɛm hɔ meme mpie mfiri dɛm hɔ no na sɛ ɔbɛbo me Manye mansosɔ so. Ɔka kyerɛ sɛ mempue mfiri dan mu mansosɔ so anyegye m'ano. Megyegye m'ano anka bɛyɛ ntɔkwa. Nti me yɛɛ din. Nti me yɛɛ din no na me deɛ medae wɔammɔ anwura dan mu hɔ. Wɔammɔ anwura dan mu hɔ. Mesosɔɔ so deɛ anka boa no bɛbu awura dan mu hɔ. Mm. Bɛtɔ sɛ ɔbɛbo me no no, ɔgyina dan no kwan ano. Wɔno yɛ Joe nua anaa n'adamfo? Maame no wɔ fie hɔ no, obi mm. fie. Maame no ne ho nipa bi sa ne ne asɛ ne kunu fie. Ɛna ɔma Joe ne dan ɛna ɔte mu bie. Joe no ɔhan dan, maame no nso nhan dan. Oh. Maame ne ba. Na sɛ Joe maame na woyɛ ma no. Me ne maame no ni asɛm. Menkasa ntia na menkasa ntia na. Maame no wɔ fie hɔ no, ɛna fa phone na me gyina hɔ. Ɔde kɔ gyina nkyɛn na ɔka nsɛm gu maame no asom. Mm-hmm. Nti Joe no ka kyerɛ me sɛ yɛ sister no wɔ fie hɔ no fɛ na efua. Mm. Yɛ sister na akeka nsɛm akyerɛ wɔ maame no. Saa na Joe no ka kyerɛ me. Ɛyɛ Ayiko seasoning powder, Ellen Spice and Trading Ventures ɛna de Ayiko beef seasoning powder aba. Ɛhyɛ ne so ma me mogyanam biada, nantwinam, dwanam, apɔnkyenam, wode si mu a, ɛyɛ dɛ yie papaapa. Ɛno na ɛma ɛɛ sika pa, ɛɛ Akosua Pokuya sika pa ne ba ɔhemaa, ɛma no ɛdidie no. Nti wo nso woyɛ ɔbaatan na sɛ ɔbɛ ne di a, fa ayiko seasoning powder no bi steam wo nam, fa bi yɛ wo jollof no, fa ɛɛ stew seasoning powder no fa yɛ wo stew no. Nkwadaa no bɛdidi ara ma woaka sɛ, ee, me mma a wɔnom mpɛ aduane so ɔhemaa yi, wɔn na seesei wɔn fom aduane no pɛpɛɛpɛ. Nti mo a Mo yɛ chɔba ne mo gye orders no, wode ayekɔ seasoning powder no ɛna ɛbɛnoa w'aduane no. Wokɔ dwa ne supermarket mu ɛnyɛ na frɛ 0244 16 0750 0244 16 0750. Woanya broken heart? Hmm. Broken heart kye obi ɛte sɛn? Wo deɛ ne sɛn na ɛyɛ ɔpapa bi na ɔsi so odidi ankɔ ne yam ɔda a wɔna. Wo deɛ na te sɛn? Mɛni meda meda mhm. asɛ mewɔ hɔ ara na sɛ bɔɔ ne ho adwene bɛsi me tirim a na ahye me sɛ wayɛ me saa de no na ahye me saa na ɛyɛ me sɛ mewɔ hɔ na sɛ ne ho adwe ba me tirim a na ahye me paa sɛ bɔɔ no de masi no parking saa ɔde masi baabi saa no ɔde masi no parking ɔde masi nkyɛn wɔyi so agya na ɔde masi nkyɛn wofa me nso so wobɛwale me nti mamfa me ho nka me ho megya me ho ma no ayɛ nea ɔpɛ na wokura wo mfoni bi a wode bɛkyerɛ me no na wo so kyɛɛ sɛ deɛ na ama wafɔn saa dwoo no ara ho adwendwene oh ne ho adwendwene anaasɛ deɛ ne ɔde ma wɔ ɛna sɛsi a nso so M'adwuma asan ase de wɔbɛyɛ wɔ hɔ nom a ɔkɔgyina junction yi so a na ɔsɛ wɔkɔ mo so din o adeɛ kye yɛantɔ m'aduane saa four days na megya no sɛ sɛ mete fie sɛ sɛ four days yɛantɔ aduane no me stew deɛ stew ka no mpagya kɔ fie kyɛ sɛ ma me ho akyere me mete fie menya kyɛ sɛ me ho kyere me ankasa menya adwuma bi ase wo nsuo no wɔ drinks ne ah, obi gya nam nkɔgye saa na mayɛ m'adwe sɛ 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 mesan bɛ start ne saa ɔba bɔ mmɔden ne start hmm? Mate Wo madam. start a n'adwendwen bɛfiri wo so. Mate. Nti sɛsɛ wopɛ sɛ gye onya deɛ ma wo. Ɔmpɛ sika ɔmfa nya me kwan. Oh. Masɛ me mmerɛ wɔ ne ho. Ɛmpɛ Three and a half year. Mfie mmiɛnsa ne fa anim ne Nti wei. sika sɛ na wohwehwɛ. Ɔnya me kwan hundred million asa. Mene ne nni asɛm biara. Onya kwan sɛn? Hundred million. Na ɔno ne te Roma five cities na 100 million kɔnya no wɛ. Obenya. Oh. Ɔbɔ susu ɔwɔ sika na ɔde sie me. Ɔbɔ susu. Ɛyɛ me ya sɛ wopɛ awadeɛ na awadeɛ de wakɔ akɔwie ɛkwan bi so sɛ bɛrima Ɔbɔ susu ɔbɔ susu awi su me saa kwa. Ɔyi su. Hmm. Me de nim sɛ wɔsɛ wɔbɛwale me nti pɛ sɛ mede me ho bɛka me wɔ. Bɛrima sɛ wɔbɛwale wɔ mfa ho nka me no ɛsɛ wɔbɛkɔ akɔfa foforɔ. Ɛyɛ sɛ mede ɔsɛ ɔbɛware me nti mpɛ sɛ mede me ho bɛka me no na ɔsan akɔ abɔnten akɔfa ɔbaa foforɔ nti mede me ho ma no sɛdeɛ ɔpɛ ɔma ɔno n'ani gye ɔyɛ oke kama na afei deɛ ɔmaame se wawale ama nti mentwe me ho firi hɔ na ne maame ɔno na na ɛpɛ sɛ ɔtwe ne ho anaa ne maame so ɛyɛ lie saa da no aware ama no na ɔpɛ wo a ɛdeɛ na ne maame bɛyɛ ɛyɛ lie na medi kan kan efi sɛ saa da no me ne Joe kasaeɛ ankyɛ na maame afrɛ na nso nkɔfo yɛ lie Mm. Me ne ne kasa sisi yɛ na maame asan afrɛ me ne ho sɛ ɛyɛ lie. Ɛyɛ lie. Ɛyɛ lie na ɔmo yɛ. Ɛyɛ lie. Sɛ boy no aka kyerɛ me ne nsɛn sɛ ɔbɛpɔn ne ho. Oh. Ɔbɛpɔn ne ho ɔsi next year ɔbɛpɔn ne ho. Mm. Nti maame no ka kyerɛ me sɛ ahaa. Kyerɛ sɛ next year ɔbɛpɔn ne ho deɛ kyerɛ sɛ me na mefa mi ne gyi mi mefa mi ne twa asere. Ei to sabi. To sabi. Sabi. Mm-hmm. Ɛbaa Herbal Centre a akyɛfoɔ baa se nyarewa nyinaa redware wɔn akakye. Nokwasɛm nso sɛ nyarewa nyinaa redware wɔn akakye. Nkasɛɛ ne nnompe mu ayaresa mu expert ne akyɛmfoɔ baa. Mesrɛ wo ada stroke, spinal cord ne ho ato kyema anaa mpo koraa sɛ sasaborɔ, nsuo totɔ ewu kotodwe odwo ho enye, ɛyɛ dam, ɛfam yadeɛ, stomach ulcer, bɛrima a wayɛ mmerɛ, yadeɛ biara nni hɔ a akyɛmfoɔ baa ɔntutu aseɛ, cancer wɔtu aseɛ agye sɛ ne yadeɛ nti fa yadeɛ bi afa n'akyi. Akyɛfoɔ baa bɛkyere no ayɛ ne ho adwuma. Kumasi ɔwɔ ato so agogo. Ago hospital no Tema committee 16 Lashibi. Akyɛfoɔ baa ɔbɛn Bowers Club frɛ 0244 083 482 0244 083 482. Atiefoɔ yɛretwa yɛn ho aba sɛsi a yɛba a yɛbɛtoa so na afei yɛde second story yɛ ano ɔden de atoa so ama mo. Oh. 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie yɛkɔ soro hɔ yɛaba fam a yɛaba abɛwie asɛm no koraa na yɛbɛpɛ sɛ bɛrima yi na de n'asɛm baeɛ nti ɔbɛbɔ ne nyinaa tɔfa deɛ nti a ɔde ɔbaa yi baeɛ na yɛato sɛm pa ama ɔbaa no ayi ano na yɛawie no koraa na wasomdwe nti mama deɛ nti na ɔde wo yere dada yi baa ha Mpakyɛw deɛ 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 nti a mede no baeɛ sɛ me ne no awo ba ma mente me ba nka mede no baeɛ sɛ mehia me ba. Okay. Mede no baeɛ. Wapa asɛmpa. Ɔsɛ ɔno awo ba but ɔma ne nhu ne ba no. Woyi ano sɛ. Mpakyɛw meyi ano sɛ akwadaa no wɔnhwɛ no. Ɔma no sika ɔnyɛ no hwee ɔma nhwɛ akwadaa no da. Ɔpɛ sɛ nka me na memfa akwadaa no mforo kaa ma me. Nti deɛ nti a ɔnhu ne ba no sɛ ɔnhwɛ akwadaa no ɔmɛhwehwɛ ne ba. Ɛna yareɛ wɔtaa de yareɛ so ama akwadaa no. Ɛma na sɛ akwadaa deɛ yɛwo na yɛhwɛ no na wonhwɛ no deɛ ɛna na wohu sɛ wontumi nhu no wɔ abere a wonhwɛ no wontumi nhu ba wɔ abere a wonhwɛ ba. Deɛ ɔka no yɛ nokorɛ saa anaa Ama ɔka na mebakyɛ o sɛ wo ne obi wo ba me ne wawo ba aba asase so. Deɛ ɔka no yɛ nokorɛ saa sɛ ɔnhwɛ akwadaa no. Ah ɛyɛ nokorɛ sɛ menhwɛ akwadaa no. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wonkɔ hɔ koraa nkɔhwɛ no da. M'anom asɛm nti menkɔ nkɔhwɛ no da. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wode yareɛ ama akwadaa no. Oh, me de mehu sɛ yareɛ wɔ akora no so, mekɔ no mehui. Nti menka sɛ mahu sɛ ebia yareɛ wɔ ne so. Wonhui na woate? Mente so da. Ɛnnɛ nko ara na mete saa asɛm sɛ ɔsɛ yareɛ wɔ akora no so. Sɛ ɛnnɛ nko ara na woate sɛ wate? Ae, but mente da. Ɛnnɛ nko ara. Okay. Nti sɛ ɔbɛyɛ no dɛn? Akyɛ ɔbɛfa no sɛ? Ɔbɛyɛ no dɛn na wahu ɔba no? Na ɔbɛyɛ dɛn so na yareɛ no afiri ne so? Oh, mepakyɛw, akwadaa no, sɛ ɛnyɛ a yɛbɛhyia mu a, nka menim sɛ biribi wɔ akwadaa no so. A ɔbaa no, sɛ yareɛ wɔ no so koraa a, ɔmfa mu amanneɛ da. Nti ɛsɛ ɔno mahu sɛ biribi wɔ akwadaa no so no, Sɛ. sɛ mede abɛwie wɔ ha. Na, na, na wokaa biribi saa sɛ akwadaa no, ɛ, wo na wode yareɛ no ama no? Wokaa biribi saa? Mpakyɛw de me me deny me kan me deny. Adɛn nti na wo ka saa? Ɛya wɔ wɔ mu ne sɛ. Wɔn na yare. Da mpakyɛw me me hu ne sɛ akora no ɔde na kɔma obi a me nhu akora no akyiri koraa. Na wo ka kyerɛ ne sɛ wobɛma akora no ayare. Na ɔde ne ba abrɛ me. Ɛna ampa nso akora no ayare. Me me hu nti so ɔna wɔn ho deɛ a ne ne me. Ɔna sɛ wo ka sɛ wobɛma no ayare de na sɛ wo nim nea wo ka. Nti nyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ gye sɛ ɔno na ɛbɛka kyerɛ wo ansa na woahu sɛ deɛ woka no aba mu. Woka kyerɛ no sɛ mɛma no ayare no deɛ, na ayɛ sɛ wonim nea woreka. So woate aseɛ? Nti ɛno no, wonsan nwerɛ sɛ gye sɛ ɔno bɛka kyerɛ wo sɛ deɛ wokaa no aba mu ansa na woagye no because wo a woka w'asɛm, wonim wonim wo source, wonim baabi a wogyina. Fada mepakyɛ o, akwadaa no, me wɔ me me akwadaa no mennim baabi a ɔde akwadaa no nam. Nti sɛ biribi saa wɔ hɔnom a, me deɛ me kwan a mefa so a menya me ba ɛna menam so a mehwɛ me ba. Nti kwan bɛn na wofaa soɔ? Nti ɔno ɔmfa akwadaa no mmrɛ me. Sɛ ɔtumi fa no ma a, mede no aba ha no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm no, ɛsɛ ebia medi fɔ. Medi fɔ wɔ baabi koraa no a, baabi nso wɔ hɔ a menni fɔ. Because me ne ɔwo ba aba asase so. Wogye tom sɛ woare yareɛ yɛ aba? Me deɛ, menni sɛ yareɛ wɔ no so because memfa m'ani nhui. Dabi. Gye sɛ mede m'ani ahu. Sesei akwadaa no yare, wogye tom sɛ wo na wode yareɛ no yɛɛ no? Mennye tom. Yɛgyina w'ano asɛm a wokaeɛ so sɛ. Wobɛma akwadaa no ayare na ɔde wo ba abrɛ wo. Ɛnde maka. Nti wogye tom sɛ wo na wama akwadaa no ayare nso ampa? Oh, aane sɛ megye tom saa. Megye tom saa sɛ mehia me ba. Dabi, dabi, nyɛ wo Aane ba. sɛ mede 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 meka kyerɛ sɛ sɛ akwadaa no yare a ɔde me ba bɛbrɛ me, ɔde me ba brɛ me a me meyɛ free. Nti me no me. Nti wo nti wogye tom nti mekyerɛ sɛ yɛgyina so aka kyerɛ sɛ wogye tom sɛ wo na wama akwadaa no ayare. Sɛ me de menim sɛ ɔyare. Deɛ me meka ne sɛ me menim sɛ ɔyare nti yɛntu anamɔn na yɛhu sɛ akwadaa no yare deɛ a ɛhɔ deɛ mebɛgye atom sɛ sɛ ɔdi sɛ ɔdi nan o aha. Ɔwɔ sisi a yɛte agua no ɔwɔ nifa. Ɔwɔ bondwe. Ɔyare anaa ɔnyare? Mpakyɛ ɔyare no deɛ ɔwɔ yɛ ɛdenam obi a ɔhwɛ no. Sesei no nnuro nyinaa koraa wɔ me fie sesei a ɛyɛ a yɛahyɛ ama no. Wo ne no nni ba? Mepakyɛw daabi a yɛahyɛ ɛyɛ abibiduro a yɛahyɛ a yɛde dware akwadaa no mesi ne fie sesei a. Wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yɛma wo kɔhu sɛ ampa sɛ akwadaa no yare ansa na. Saa na mepɛ sɛ mehu. Nti sɛ yɛma wo kɔhu na sɛ akwadaa no yare ampa a dɛn na yɛnyɛ wo? Ɔmmɛhwɛ me ba. Daabi nyɛ ɔbɛhwɛ wo ba asɛm. Sɛ yɛma wo kɔhu sɛ sɛ sesei akyinnyegye a ɛreba ne sɛ wonnye nni sɛ ɔyare, nyɛ saa? Sɛ memfa m'ani nhu nti mentumi nnye Daabi, ɛna mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ yɛn nso yɛse ɔyare. Wo nso yɛ ɔyare. Maame no a akwadaa wɔ nkyɛn sɛ ɔyare. Wonnye nni sɛ ɔyare. Oh, me hu deɛ mentumi nye nni. Nti yɛma wo nkɔ nkɔhwɛ sɛ yɛampa sɛ ɔyare. Ɛndeɛ, nsa na. Sɛ yɛma wo kɔkɔhu sɛ ɔyare a, ɛdeɛn na yɛnyɛ? Yɛnyɛ. Ɛ, wokɔhu sɛ afei deɛ me ba ni, ɔyare Ah, ampa, nkɔhwɛ ne yareɛ. ɛdeɛn na wobɛyɛ? Menkɔhwɛ me ba yareɛ. Ɛno na meka sɛ, sɛ wobɛkɔ akɔhwɛ ne yareɛ no, na ɛsɛ sɛ woagye atom sɛ woa na womaa no yareɛ. Me se me ba no wɔ hɔ. Akora no frɛ ɔdi m'atɛm, menim baabi akora no nam. Sɛ maame gyina hɔ ka sɛ akora no wɔ Bowire, me a mede me ho de me ba. Sɛ bisabisa me nhwɛ no koraa na mefrɛ ɔda bi a madi m'atɛm. Oh, ebia akora no wɔ Bowire, enti ebia ma menkɔkyerɛ baabi ɔwɔ, ne wɔn sika fa kɔma akora no. Wayera akora no akyi. Akora a wonhwɛ no deɛ, sɛ wotumi wotumi ka nkyerɛ sɛ ɔwɔ Bowire. Na masa mpakyɛ o, mefrɛ no adi m'atɛm a, bɛ na ɛkwan na mefa so hwɛ akora no. Fine. Kɔsɛ ɔka kyerɛ sɛ menni no si n'ani hɔ na mede bɛyɛ. To bo ase, to bo ase, to bo ase. Nti ɛno nti na yɛaba ha sɛ yɛba abɛsiesie no. Enti wonhwɛ no no, na woahwɛ no, nea woyɛ na wompɛ sɛ wobɛgye atom sɛ ampa, wonhwɛ no no, wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ odi w'atɛm nti, ɛyɛ sɛ wo so yɛ deɛ Na ɔyɛ. mpakyɛ wohwɛ no wɔ fa ɛkwan bɛ na mɛfa so mɛhwɛ akora no. Ah, na wo wo ne no woyɛ na wasate sɛ wobɛhwɛ no nti nka ɔbɛka Na sɛ mehwɛ no, ɔma ɔte wo. me nkyɛn na mehwɛ no. Ɔgyae a Mene ɔkɔɛ, gyae na ɔgyae a akwadaa ɔkɔɛ, no ɔkɔ 3 ɔgyae years a ɔkɔɛ, and ɔdi I m'akyi want sika. one 11 years Ɔdi m'akyi ɔma sika. no one cedi da Ɔba ɔntɔ no mpaboa ɔba hyɛ no ne da ɔba no so ɔntɔ ataade nhyɛ ne da ɔba no mia so me kuro yi ɔba a mesoa me tirim akuro na mehwehwɛ akwadaa no Ewie akyi akɔtɔ yadeɛ de ama akwadaa Maame no. asɛm no a wɔka no, wo na wogyina so no deɛ. Wo wo bɛdi da wo bɛdi na asɛm no na ayɛ saa deɛ. Ɔbare. Ɔno ɔde ka nokorɛ ni Ma fa yɛnka bɔ ne nokorɛ nkyɛn. nkyerɛ wo. Ma yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Deɛ ɛteɛ biara no, ɛɛ, nipa yɛ nipa. Deɛ ɛteɛ biara no, because asɛm a waka no, ɛyɛ asɛm a ɛyɛ, ɛyɛ very serious. Sɛ wotumi ka kyerɛ no sɛ, sɛ womfa akwadaa no ma me deɛ a, mɛma no ayare ampa ne ampa nso Wɔn yadeɛ a ankasa wotumi. ma wɔse wɔatɔ yadeɛ no ama no, wankasa ma amfa no Oh, okay. Wɔse wɔahyɛ da ato so sɛ aduro ara so na sɛ nsie no. Ɔwo sie no dua no. Na sɛ baabi a mede no kɔeɛ nti, ne wura baabi a mede kɔeɛ nti na owuo no san saa ama. Nipa korɔ number wɔ ha. Hwɛ, wo bɛma wo saa nkwa de so wo sɛ. Bɛma yɛfrɛ sɛ. Me ne no di me nkɔmmɔ. Bɛma Ɔna Wo ne so nua no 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 twe mpena. Bɛma yɛfrɛ sɛ. Ti ka no so me bɔɔ. Bɛma. Ɛba no se. Ɛwɔ sɛ. Sɛ mo kofi ampɔn. Kofi ampɔn. Bàtò mi ti o. Ɛɛ, adɛn nti na woawo ba wotumi ka kyerɛ no sɛ matɔ ɛtwerɛ yare de ama no? Mepakyɛw, deɛ medi nkan kae ne sɛ, ɛyɛ yaw na ɛwɔ m'akoma mu. Akwadaa no, menkaa sɛ menhwɛ akwadaa no. Akwadaa no da m'akoma so paa, da bi a me kɔmpire ma n'abusuafoɔ sɛ wɔn ne nka bom. Yɛgyae awareɛ no nkyerɛ sɛ yɛtete akwadaa no ntam. Maame, ɛdeɛn nti na ɛdeɛn nti na na ɔfrɛ wo a wo ɛɛ wodidi no atɛm? Papa, Me ne no gyaeɛ no, ɔfrɛ me fon so ka kyerɛ me sɛ, afe du ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ, ma me kyɛke akwaa no ho nneɛma, sika sɛn na ɛbɛso. Ɔse megyina mobile money, wayɛ me saa toa so three times. Wɔn sɛ ne sika no ma me, ɔtumi kɔtena mobile money da, na obi du fo bɛwɔ m'akyi kɔ sɛ maame, sɔre kɔ na sika no ma no mesi mobile money, papa. Nti wankasa wofrɛ me a, ɛdeɛ asɛm pa na wopɛ sɛ meka kyerɛ wo? Bɛ bɛma ɛ esi saa esi pɛn. Ɔna mpakyɛw. Wo ɔnka no kuro ɔwɛ na. Meka no kura deɛ ɔna meka no wɔn sɛ meka no kura deɛ aka mi a ɛnyɛ Ɛsi pɛn ɛsi pɛn. Mpakyɛw ma sɛn sika ma sɛn sika bi so pɛn a. Dabi me ba me ba ɛsi pɛn sɛ wɔn akɔ tena mobile money vendor hɔ sɛ wo sɛn a wansɛn de. Ɛna yɛ dan no ɛde kyerɛ wɔ. Na ma me mmisa ataa mo yɛ ntaafoɔ? Mpakyɛw. W'ataa wɔ hɔ? Daabi, Ɔno ɔfiri afiri mu. mu ae. Na wo yɛ tribe bɛn? Meyɛ Asanteni. Ɛna eh, Joe nso ɛ? Ɔyɛ Anwonani. Ɔno nso yɛ Anwonani. Anwonani. Na sɛdeɛ na wosi keka wo nsɛm fa yi, obi wɔ hɔ a bɛrima ɔnim ade koraa a yɛfrɛ no romance. Wɔne wo rebehyia mu a, wɔdi kan wɔne no yɛ romance ma ɛhɔ fɔ ansa na wɔde timbadua aba mu. Mpakyɛ ɔyɛ. Ɔyɛ sɛn? Ke ɔde ne nsa awurawura me hɔnom, ase Okay, hɔnom. ɛma ansa. Okay, nti Yɛfrɛ no but yɛbɛkɔ nti yɛnim sɛdeɛ ɛbɛsi ayɛ no. Asɛm bɛn na abɛka atwa to a wode bɛma ne? Joe a ɔwɔ Obuo kurom Estate Junction Fitam. Nyɛ sɛ magyimi o. Na ɔne me da na na megya me ho ma no na ne me da hours a apɛ ne dodoɔ a apɛ. Nyɛ gyimi na magyimi o. Woka kyerɛ me sɛ ɔbɛwale me. Na mempɛ sɛ ɔbɛsan akɔfa ɔbaa foforɔ aka me ho. Nti na memfa me ho nka me wɔ no. Nyɛ gyimi na magyimi. Na wonhyɛ boxer no. Na wo me ne wo fo kaa na wosi a na woturu mu gu hɔ no. Na yɛ me fɛ de paa. Last bi me ne wo fo kaa na mehu nipa bi te kaa no mu. Mefrɛ no akyire kura no ma fɛ de kura sɛ mefrɛ no. Me start tete totɔ boxer ma hɔ. Metɔ boxer ɛtete mehwɛ sɛ ɔbɛtɔ wontɔ. Me deɛ ne yie nti na mehwɛ sɛ nka wobɛwale me. Sɛ ɔdeɛ na wafa ho adwe sɛ ɔbɛwi so bi akɔ. Me deɛ wompɛ ne toto mpɛ ne no a megya me kwan fɛfɛɛfɛ wo maame so awale ama wo. Meyɛ ɔbaa mensɛee ɛna menyini nkɔɔ soro biara saa. Afei na manya 40 years menyini biara ɛboro soɔ manya me so ne me deɛ. Nti sɛ wompɛ ne toto mpɛ ne no a woyɛ anwenim yɛ asanteni. Ɛno deɛ nka mfa ho sɛ wompɛ ne toto mpɛ ne no adeɛ a dwo na sɛ wompɛ sɛ wobɛhu biribi deɛ a gya me kwan 100 million ɛno koraa mate so koraa ma wo mede akyɛ wo koraa mede akyɛ wo koraa na nka sɛ mɛka wo 200 million na nka sɛ mente so da 200 but mate so ama 100 million wotwi mu kɔ soro ba fam mɛgye sika no fɛne deɛ foma me mm. Na na ɛnna bebree bi ɔno da 8 hours yi deɛ wogye deɛ ɛndeɛ ɛmi sɛ wode bi na atɛ ho. Madam ɛyɛ nokorɛ. Ɛno nso ɛna no sɛn. Mefa no foforɔ no. Anaa like ɔpɛ style. Ɔpɛ style. Otumi ma me butu hɔ na ɔbɛ m'akyi ɔbɛda m'akyi. Ɛno ɔyɛ ɔsaa de ne paa tɛ me ti pin na ɛsɛ me si me ntumi ma me de ma pia no na wakɔtɔ fam. Wotumi ne me da mako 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 eight. Woka sɛ me gyimi gyimi. Woka sɛ me gyimi gyimi ɛsɛ ha na woka sɛ ma bɔ dɛm na wabɛsi ha no. Deɛ ada yɛ me na ahye me. Bisa me wo ne me hyehyɛ sɛ wowale me na asia wopɔn ho nti mede nim sɛ na asia wopɔn ho deɛ a wokɔyɛ me ho adeɛ ne akɔ ha adeɛ akɔtena mu. Na wogye di sɛ woyɛ ɔba ɛyɛ ho adeɛ? Madam ɛyɛ me ho adeɛ mesɛ sɛ fata me paa. Na sɛ wo kunu ɛyɛ ho adeɛ na sɛ ɔtu kwan kɔ abosome mmiɛnsa wanhwɛ abɛfa n'akyi o. Ɔma ne me a memfa n'akyi. Sɛ ɔma ne me a na sɛ ɔfrɛ me a mehu sɛ wadwene wɔ me so na hwee ma na ɔmfrɛ me nso so deɛ a na ɛsɛ ɔmpɛ me ɛna na mɛgya awadeɛ no mpo koraa. Mɛgya awadeɛ no mɛgya awadeɛ no memfo w'akyi sɛ mekɔtwe mpene wo sɛ ɔwale me no memfo w'akyi sɛ woma ne me na mento nka deɛ a mɛgya awadeɛ no. 3 years no mu nyinaa no di ade na wode kae Joe ade pa bɛn na wode kae Joe sɛ adeɛ wei deɛ ɔyɛ maa me mede wei kae no. Adeɛ a mede kae Joe. Akoma 87.9. Ɛyɛ ne nkɔmmɔ bi a ɔne me die ɛfa afutuo ho. Ɛnna no ɔtu me fo. Ɔtu me fo, me nso so metu no fo. Ɛnna Joe nso so onim akorɔkorɔ ankasa mm. Saa de na na mede pɛ n'asɛm no na meyɛ papa na menwene ho no mm-hmm. De onim akorɔkorɔ mm. Nti na mepɛ n'asɛm ankasa na mepɛ n'ankasa mm. Na wopɛ no de na mepɛ no paa madam na medɔ no paa oh. Na nka mente sika ntɔ boxes ɛntɔ mpaboa mfa ma sɛ medrɛ sɛ wayɛ oye boxer koraa so wonhyɛ bi da woa na aka yɛ o nyɛma na metwa to so woa w'anom asɛm. Ɛna deɛ na ɔyɛ a wo nso ɛyɛ wo ya paa wɔ ne 3 years wo ne ne relationship no mu? Akoma 87. Akoma. Ɛno deɛ nansa yi ara yi a maame yi maame bi ɔde me kɔɔ loan mu a ɔdi m'anim kɔgye loan maa me a ɔbaa fie hɔ nom no a me nso so dwoo no hɔ nyɛ me nte hɔ asɛ nkɔdi weekend no na ɛwɔ hɔ nti ɔkɔɔ maame na ɔdi m'anim kɔgye loan maa me no kɔ hɔ kɔyɛ dede nti maame na ɔwɔ fie hɔ no mekɔɔ no ɔka kyerɛ me no ɛna ɔse maame no aba ha bɛyɛ dede paa nti ɔsɛ ɔbɛbɔ odua ɛde ɔma adaase nti Joe kɔ gyina saa maame no a ɔwɔ fie hɔ n'akyi na oh, ɔsi ah, ah Joe nti ba boro a na nka wa sɛ na ɔayɛ me nti saa de na di ne ho yia o nti agye 100, 10,000 megye 100 million fa nya me kwan so ɔkɔ wale deɛ a ɔnkɔ. Meda se ɛno nti atiefoɔ no deɛ da yɛkɔ so ya ne pitiri ɔse biribi anyɛ ne yɛ koraa wo Joe neɛ nte sɛ bura matali wo saa de ne to ɔforo akyi a ɛyɛ ana yɛyɛ ne ya wayɛ ne wei nyina no wagyaa no wama ne thousand Ghana nti yɛ wasɛdeɛ sɛ ɔkɔ promise sɛ ɔbɛwaa no. Mmarima yɛ a munya promises no na ɛnyɛ yɛmfa second story no ntoa mo so na afei yɛne Rashida Mumuni ɛne nkɔmmɔ. Rashida, me mo ha bɔkɔ deɛ. Mepakyɛw, Nyame adom. Okay, Rashida, um, obi o, na bɛrima deɛ ɔde ayɛ ne nie, wo nua, na wo nso ɛ? Mm. Ma me so mewɔ problems paa. Yɛntie wo problem no. Ma pakyɛw, eh, me ne bra bi na tena, yɛfrɛ no Bra Mohammed. Abdul Mohammed. Mm -hmm. Pakyɛw, me ne ne tena yɛ 6 years. Mm. Ɛna me ne ne gyae. Me pakyɛw, na me ma me nua bi na ɔbɛfaa me firi sire me de me baa ha. Ɔbaeɛ no, ɔde me too adwuma mu na mesuaa adwuma ɛna mede huu no. Nti na me maame no nya case bi na ɔkɔhyɛɛ baabi ɛna me ne ne nua no tenaeɛ. Me ne ne nua no tenaeɛ na asetena no na ɛnyɛ. Nti ɛno mu na mede huu Bra Mohammed. Pakyɛw mehuu no no na ɔtwa nnua, ɔsan yɛ taxi driver. Ɛna me ne no de tenaeɛ. Pakyɛw me ne no tenaeɛ wɔ Yɛkorɔpɔn one and half year. Ɛna me maame nua no a ɛbɛkaeɛ a me ne no tenaeɛ no na ɔse me ne no ntumi ntena bio. Seesei ɔno n'adwuma a ɔyɛ no ɛnyɛ ayi wɔntumi nhwɛ m'adwuma mu. Nti ɛte saa deɛ agye sɛ mesan kɔ Sirem ɛwɔ me papa mo hɔnom. Nti saa tam no so na mahu Bra Mohammed awie. Ɛna ɔno no kaa sɛ ɛte saa deɛ ɔno no bɛha adan ɛma me na mabɛtena ase na masua m'adwuma. Ɛna ɔmaa me kɔɔ Sirem. Nti mekɔɔ Sirem na me nso mede kɔtoo me papa mu anim sɛ sei ne sei na me ne me maame no se tena ase teɛ. Nti mehuu bla bi, bla bi so sɛ ɔbɛha adan ama me na matoa, Bra Mohammed. Ɔsɛ ɔbɛha adan ama me na matoa m'adwuma no so. Ɛna me papa so gye too mu. Fakyɛ nti ɔhaa dan no ɛma me san baa Kumasi back. Mebaeɛ no na baabi a na meda so sua adwuma wɔ yɛ Kuropɔn hɔ ara. Fakyɛ ɛno no akyi no ɔkaa sɛ kaa sika mɛkɔ na ɔbɛhaa dan no wɔ yɛ Boakɔ ha no. Nti da bi a mɛkɔ yɛ Kuropɔn bɛba no na kaa sika no dɔɔso. Ɔyɛɛ sɛ ɛnna ɔreyi me afiri hɔnom na ɔde me bɛto adwuma mu wɔ Ɛboakɔ hanom. Nti mesua adwuma wɔ Ɛboakɔ hanom, menya 2 years ɛna nyinsɛn no baa mu. Pakyɛ nyinsɛn no baa mu no, na menim n'abusuani biara. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔde me kɔkyea ne bla, ɛna ɔde me kɔkyea ne bla, yɛfrɛ no Braga Faro. Ɛna ne bla so gyee me tum sɛ ne nua no. Mepakyɛ na me ne ne tenaeɛ nyinaa, wanka nkyerɛ me sɛ ɔwɔ yere da. Na mmom na ɔso ɔwɔ ba baako. Yɛfrɛ no Amina. Nti nyinsɛn no baa mu a ɔde me kɔkyeaa ne bla no na ne bla no gye me too mu. Nti ɛduru tam a meba abɛwo no, ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛma makɔ ne sista hɔ ɛkɔ akɔwo. Ne sista yɛ nurse ni. Nti meyɛ ready sɛ mɛkɔ ne sista hɔ. Nti ɔbaa prɛko pɛ sɛ wamma mankɔ ne sista hɔ nom bio. Nti gye sɛ ɛte saa deɛ gye sɛ mekɔ me papa hɔ na makɔwo na wafa ho abɛyɛ me ho adeɛ prɛko. Ɛna mete ase na ɔbɛsra kwan wɔ madam hɔ ɛna yɛde kɔɔ sirem. Nti wɔde me kɔɔyɛ, wɔde me kɔɔyɛ no so na ɛno na ɛyɛ ne first time a m'abusuafoɔ mo so de huu no. Ba wɔn huu no no so wɔn so wɔn ani agye, wɔn so gyee ne tuu no. Ɛna wɔn a metena hɔ, metena hɔ for 3 months ɛna mede wooyɛ. Pakyɛw me wooyɛ no, menyaa one month ɛna wɔbɛto akwadaa no dini. Ansa na wɔsrɛɛ sɛ ɔpɛ sɛ me ne ne san ba back. Na me ba a ɛyɛ kakra a ɔbɛba abɛyɛ me ho adeɛ ɛna me papa mo ɛte aseɛ. Ɛma yɛbaeɛ no. Nti me baeɛ no na mebɛnya one year. Akwadaa no nya one year. Ɛna me brothers mo se daabi adeɛ na ɔmo yɛɛ ne deɛ ɔmo anyɛ adeɛ. Bɛrima a ɔmo nim ne baabi a na ɔbɛfa me a me ne ne nyɛmeɛ. Ɔde me baeɛ no ɔmo hwɛɛ me ma me woeɛ na ɔsan bɛfaa me. Na nka wɔ sɛ ɔwɔ n'abusuafoɔ no bi ka ho na ɔmo aba abɛsrɛ nti ɔmo anyɛ adeɛ nti gye sɛ ɔmo to ɔmo nsa afrɛ me sɛ me nsan ba fie na ɔmo ɛfrɛ ɔno so ne n'abusuafoɔ na ɔmo aba ansa na me ne n'aba abɛtena. Nti me de wei ne tuu n'anim saa ɛna ɔno nso kaa sɛ sɛ ɔmo kaa no saa deɛ a ɛyɛ anokorɛ. Na mmom wɔfrɛ me papa yɛ ka kyerɛ no sɛ sese ɛnkyɛ bia mebɛwie adwuma no sikasam no adeɛ deɛ. Nti me papa nya abotrɛ na mempɔn me ho wie a na nka wama maba ɛna me papa so te aseɛ. Pakyɛ me papa te aseɛ ɛmaa no ɛna ɔno nso sɛ wate ase. Ah, nti me wɔ hɔ a na akwadaa no nya 1.5 year na wasɔre prɛko pɛ. Ɔsɛ Rush, gye sɛ wokɔɔ kurom na mabɛyɛ wo ho adeɛ sɛdeɛ wo papa kae. Gye sɛ wokɔɔ kurom? Ah, mepa kyae. Na me sɛ, ah, obi a wɔka sɛ gye sɛ mepɔn me ho wɔ adwuma mu ansa na. Ɛdɛn na wosan sɔre prɛko pɛ, wo se menkɔ me kurom. Ɔsɛ Wɔ adwuma no wompɔn wo ho? Abrɛ adwuma menya mpɔn me ho. Ɔsɛ ae na obisa mpanyimfoɔ ɔmo se sɛdeɛ me papa mo kaeɛ no sɛ wanyɛ no saa pɛpɛɛpɛ na sɛ me ne ne tena na biribi to me a ɔde fa he fa. Ɛna me sɛ wo so sɛ me so mennim obusuani bia me so mete ho. Na kyerɛ sɛ saa berɛ no nyinaa na ɔmfa wo nkɔkyea n'abusua. Pɛkyɛw saa berɛ no deɛ na ne bla nko ara na menim no but ɔno nko ara na menim no wamfa n'abusuani. Sɛ yɛ ne brɛ o sɛ nyɛ ne brɛ o bɛsi dɛ wahu. Sɛ n'adamfoɔ mepakyɛw menim. Mepakyɛw nti wɔkaeɛ no ɛna me so yo wo deɛ waka a mate. Na wo kaa sɛ mensan nkɔ no, te sɛ mekɔ a wobɛyɛ me ho ade anaa asese? Ɛna ɔse o, me deɛ menkɔ na ɔmbɛyɛ me ho ade. Na me so o, ɛno deɛ nka yɛ asampa sɛ mɛkɔ na wabɛyɛ me ho ade. Na mmom me so me ne wo tena a, mennim w'abusuani biara, wo bla no nko a wode me kɔkyerɛ no. Sɛ ɔyɛ wo bla o, sɛ ɔyɛ w'adamfo o, bɛyɛ dɛn na mahu? Ɔse o, wo deɛ kɔ. Sɛ me so menim m'abusuafoɔ bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Ɛna me so me deɛ menni problem. Madi kan de wo akɔ, mɛnya nua no, wobɛhu m'abusuafoɔ, wɔn gyee me toom. Nti wokaa sɛ menkɔ na bɛyɛ me ho adeɛ, sɛ me so mekɔ na sɛ wo ne w'abusuafoɔ mo bɛhu me na wɔn so sɛ wɔn ani nnye ho a, na meyɛ ne dɛn? Nti ma menhu w'abusuafoɔ ansa na. Okay, ɛno nti um, Rashi ka kyerɛɛ bɛrima no sɛ, Muhammad sɛ ɔma no nhu n'abusuafoɔ ansa na. Ansa na deɛn? Ansa na deɛ ɛbɛtoa soɔ no, ɛyɛ Josie Fashion awia yi, wɔno na asiesie me a wahyɛ m'ataadeɛ kamakama yi. Ɛyɛ Josie Josie ɛ, ataade bi a mehyɛ, ntoma bi a mɛfira, ɛdeɛ ne nyinaa Josie ɔno na ɛpam de ma me. Josie wɔ bɔm so, wɔne Meet Me The Sports no na ɛdi nhwɛanimu. Ɛno nti no, woyɛ wedding, engagement party, adoring, deɛ woyɛ wɔ Friday wear, wɔ office wear, Ɛdeɛ wɔ ɛ, bɔ mmɔden na ma Jose mpempam mfa ma wɔhunu wo mfonini. Wɔbɛtumi apam ataade no de abrɛ wo, wobɛhyɛ na wobɛda mu sɛ kuaba. Ɛno nti, Jose bɔ m so, wɔne Meet Me The Sports na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ no sɛ worekɔ hɔ anaasɛ fa style no WhatsApp no wɔ 0243 433 465, 0243 433 465. Ɛhɔ na wobɛhunu sɛ sɛ Mohammed Ne yerenom boro apem ɛbobɔ ba. Yɛnkɔ na me ne me nua bɛni nkɔ. Wɔba pa ma mu aha. Megye wo so mama ko. Awia yi wo ho ayɛ fɛ sɛ akyem polisi no. Wo nso wo ho ayɛ fɛ. Mm. Ah, nea ɔpam w'ataade wayɛ adeɛ. Mm. Ah, ɛbɔ kama. Papaapa. Mm. Na mama ko mɛda ase. Na wobɔ adwuma nso. Mada ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ase. Edu Ɔno ɔhwɛ Onua TV mo, oh, Papa bi Kings TV mo, Star TV mo, oh. Facebook live, YouTube live. Wɔn wɔn tie radio. Oh. Mm. Hmm. Nyame nhyira obiara. Amen. Esan sɛ fidie ne dɔɔso. Mm-hmm. Nso obi wɔ hɔ ade bia wo nti. Oh, mm. Nyame nhyira mo nyinaa. Amen. Na mo tie no na moahunu sɛ nnipa biara n'apɔmuden yɛ adeɛ ehia edi kan wɔ nnipa biara abrabɔ mu mhm. sɛ sika na wopɛ sɛ deɛ na wopɛ deɛ na wohia abrabɔ yi mu na edi kan yɛ apɔmuden esan sɛ sɛ woda hɔ sisi yɛ yi a wotumi nya nea apɛ sɛ ɔyɛ mhm. nti apɔmuden no deɛ ɛyɛ first deɛ edi kan paa nea ne yɛ werɛ fi yɛsɔ deɛ yɛpere wei yɛpɛ wei yɛpɛ awadeɛ yɛpɛ kyɛ sɛ yɛ werɛ fi sɛ yɛapɔmuden yɛbɛhwɛ ho asɛm aka na charistic de yɛ hyia a na kyɛ sɛ apɔmuden ho nsɛm ne yɛde brɛ wɔ biara sɛ yɛbɛyɛ a yɛn nnura yɛde aba adwa soɔ ɛnnɛ yi no sɛ yɛade koro a aduro no sa no ebi wɔ nipadua mu deɛ a ɛnea na ntɛm so wakɔpɛ zaharafoɔ yɛn nnuro no bi atɔ na ɛdi kan mebɔ ne tɛw awie na masɔre na ɛsiane sɛ kyerɛ sɛ wobɛwɔwɔwɔ fufuo no a bankye korɔ no a na aduro kora nso deɛ sɛ ɛyɛ adwuma a mm. ɛno akasa ma no korɛ mama ko zaharafoɔ yɛyɛ nnuro no ɛno atɔn ne ho ɛti a na ɛho hia sɛ mɛkasa bebree na obi wɔ hɔ a na wɔnte yɛn nka da obi wɔ hɔ a wɔatietietie ɔntɔ aduro no bi da wɔn nso wɔyare da hɔ mm. akyinnyegyeɛ yɛ ne ma sɛ dɛnkyɛ mm. na wonkɔtɔ aduro no bie no na sɛ wopɛ waa ho ayaresa anaasɛ deɛ nea Zahara herbal mixture mhm. ɛna Zahara G capsules mm. wei ɛyɛ infections aduro mhm. infections no nyɛ ne nyinaa na yɛfa ne nna mu mhm. infections bi wɔ hɔ a mama kɔ obi nya na ne nipadua ɛyɛ ne hene ne ho nankasa esi wɔ na ɛyɛ ne hene odware wie obɛti ne ho saa mhm. na wɔde n'akyi twi dan mhm. na kyerɛ sɛ wɔde n'akyi kyerɛ sɛ ne ho yɛ ne hene ankasa mhm. obɛdwi ma atɔ mogya mu ansa na ne ho atɔ no wo saa nipa no sɛ wotie mi awie yi a pɛ Zahara herbal mixture na pɛ ne capsules no bi mm. fa ka ho mm. wei yɛ G capsules ɛyɛ infections aduro ɛyɛ mmoa wo honam na ɛyɛ wo hene no yɛ mmoa Nti mesrɛ wo, wonya aduro wei bi a wobɛyi capsules ne mmienu mhm. na wode mixture wei anom, womfa nsu kan nom. Mm. Nti nea na de bia mama kɔn sɛ wokyerɛ aduro no mu dada. Mhm. Nti mebaa na mede aduro no sɛdeɛ ah, teɛ no de aba abɛkyerɛ. Mo a motie radio no deɛ monya kwan hwɛ tv no deɛ wei deɛ mefa mɔtɔ momfa nkyɛ yɛn na wɔn a mohwɛ tv no deɛ wɔn ahu aduro no sɛdeɛ mhm. teɛ capsules no ni na mixture no nie obi a ɔwɔ na mu yadeɛ gonorrhea syphilis wanya bi da ɛkɔ. Ɛmmae, ɛbɛsa aba. Nti nom. Nom aduro wei na seɛ no ntu koraa. Mm, yɛse ayarebanbɔ. Mm. Atrema. Mo. Ɛyɛ sena ayaresa bokiti ma. Nokwasɛm, mama ko. Asɛm no ano watwa ne tia no. Enti obi a wanya saa nna mu yadeɛ no bi bi ɛkɔ deɛ, nanso pɛ aduro a wobɛnom a ɛbɛtu aseɛ, bɛkum mmoa no koraa firi hɔ. Enti obi wɔ hɔ a wɔse me deɛ menni nna mu yadeɛ menya bi bɛkɔ. Nom. Mo Zahara Mixture. Mixture ɛne Zahara G capsules. Wɔ ba a ɔde pua agye w'ahemfie no abɔ soɔ. Mm. Ɛyɛ wo hene mm-hmm. na wodwi na mm. woti. Mm. Wobɛti ya na ayɛ kuro sɛ pakya. Ɔbaa bɛsia paa o sɛbisɛbi wakosua kuma no ɛhɔ nyɛ nika. Woakora no wowura wo pante to hɔ a. Wohunu sɛ nneɛma nyɛ. Nneɛma yiyi abɛgu mu sɛ katoa. Katoa bɔ mu sɛ yɛafono nipa. Yɛni biem. Mesrɛ wo ɔbaa wotie me. Na saa nnoɔma nnoɔma no fifiri w'ase ba a, mm, pɛ pɛduro wei bi. Mm-hmm. Yɛn na yɛka ne sɛ yɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛtena hɔ na wagye akyi a ɔsɛ hmm yɛate abrɛ. Wontɔ aduro wei bi, mm. ɛmɛ yɛ ɔmo ho aduro gyaw. Ama kyerɛ sɛ ahemfie hɔ ɔkye. Wei ekum kuro. Mm. Enti ɔbaa biara nom ekum n'ase kuro. Mm. Ɛyɛ Zahara herbal mixture ɛna Zahara G capsules. Wonya bi nonom esiesie o ɛma wate nkasa asɔre. Ɛne ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔde ne mma ayɛ kɛ. Ɔbaa warefoɔ paa ɔsɛ m'ani ate nka. Na ɔno bɛrima no wɔfa ho ne wo ma. Wɔn wɔsɔre ɔpɛ baabi de akɔhyɛ. Enti wɔbaa deɛ kyerɛ sɛ yɛ ɔho aduro no ate nka no nyina so ɛmfa ma wo kunu na wankɔ abɔnten. Ɛno ane aduro wei Zahara herbal mixture ɛne Zahara G capsules. Tɔ ne mmienu. Zakia no. Yoo, hmm. eti aduro wei deɛ mmarima no mmarima no ba mmaa no ho a hmm. wɔn hunu sampa hmm. mmaa no wɔn anom aduro. Yɛfa doctor number ne nto dwa. Ɛyɛ 0246. 0246. 348. 348. 334. 334. 0246. 0246. 348. 348. 334. 334. Ɛna afei 0248. 0248. 569. 569. 335. 335. 0248. 0248. 569. 569. 335. 335. Nokwasɛm wonya nnuro wei binom a ɛbɛboa ɔbaa ne bɛrima nyinaa tumi nom bi. Ɛsiane sɛ gonorrhea no nyɛ mmarima nko ara na mmaa nko ara na ɛnya. Wo koraa wonya bi na wonom ama wo ho kani no ɔno nso nom bi. Na ɛmmoa wo. Ɛyɛ Zahara herbal mixture ɛna afei Zahara G capsules. Yɛmfa nsuo nom, yɛde mixture no ɛna ɛnom. Zahara man capsules ɛyɛ yɛn nnuro deɛ ɛtɔ so mmienu no yɛ mmarima duro na barima biara no mesrɛ wo pɛ duro wei bi wɔ ho mm. menkasa kɛse wei mese ɛnoa ɛtɔn ne ho mm. ɛduro wei a ne kyerɛ sɛ yɛka ho asɛm bebree koraa na ɛhwɛ ɔtɔ mm. na yɛhia ma wɔn a sɛbisɛbisɛbisɛbi wɔn sisi mu ayɛ mmerɛ mmarima no ɛne nyinaa nso firi nnuanedie mu ae Mama ko na wɔtwe twɛ me meka kyerɛ wo sɛ mm. mmarima anigyeɛ yɛ nneɛma mmienu ɛyɛ mpam ne sika mm. nti sɛ yɛyɛ mmaa yɛ anigyeɛ ah, bebree mehyia wo koraa mɛtumi ne wadi nkɔmmɔ asedeɛ a mɛkɔ no m'ani agye bɛrima nte saa mm-hmm. da bi a wɔhia sika wɔ ne bɔtɔ mu mm. ɛno bɛwie a deɛ aka yɛ mpa so ɛno deɛ hia wɔn kyɛ biribiara nti bɛrima deɛ pɛ abibiduro yɛyɛ Zahara man castles wɔyɛ ahaban ɛnyɛ deɛ wobɛnom na abɛma gyina so deden Dabi o. Wote ɔfis koraa na abɛma gyina so. so. Wote kaa mu a na abɛma gyina so. Akwadaa na ade bɛkɔ akɔfa no. Enti no, wopɛ Zahara man capsules wei a, na wononom a, ɛyɛ sisie no mu adwuma. Ɛyɛ nipadua no mu adwuma. Ntini no. Deɛ ama wayɛ mmerɛ mpɛ no no, ɛyi yadeɛ no firi hɔ. Mama ko. Naturally no asi wo bɛrima yom. Nokwasɛm. Sɛ ɔte aseɛ. Mɛsan de doctor number no ato dwa. Obi wɔ hɔ a yɛmmɔɔ ne yadeɛ so. Mm. Ɔse me deɛ mo nkan mɛtumi anom bi anaa? Ɛwɔ sɛ wofrɛ yɛn. Mm. Nti mɛsan de number no ato dwa. Mm. Hindi herbal mixture mm-hmm. ɛne ɛnuro deɛ ɛtwa toɔ. Mm. Na hindi no ɛyɛ malaria fever mm. atiridii. Mm. Obi a sisi a na kata akye no. Mm-hmm. Ɛyɛ pɛpuu. Wonya hindi no bi na wonom a. Mm. Kyerɛ sɛ, ebiebie ntini no mu ma mogya a ɛntumi nni afirisa no nyinaa ɛdi ɛma wotumi kɔba. Mm. Ɛyɛ Hindi herbal mixture. Wei ɛyɛ mm-hmm. tete aduro. Mm. Aduro wei ɛba adwa so 20 years ni. Mm-hmm. Yɛatɔn waa manfo yadeɛ asa no. Hindi herbal mixture wei wɔ bi a wɔasikyere yadeɛ. Wɔnom a ɛkyɛ sɛ temu sugar level no. Wonom aborɔfoduro koraa bɛtumi anom. Typhoid fever, jaundice. Obi a ɔwɔ blood pressure, mm-hmm. mogya borosoɔ, Hindi herbal mixture, Hindi herbal mixture, wokɔ dwa so a pɛ bi tɔ mm-hmm. na no nom. Wo nipa bi, ayi diabetes na meka sɛ sikyere yadeɛ no. Mm. Ɛndeɛ deɛ ɔwɔ bi deɛ ntɔnkyi anom bi. Wɔn kora deɛ deɛ yɛtuatua ne nnuane wɔnom saa aduro wɔ yi. Na wɔni ne nnuane no. Oh, obi wɔ hɔ a ɛsi six o'clock mɛ di anwummerɛ six no. Mesi wonom aduro wei abɛtumi adi. Didi ma ahontɔ. Ɛ wo sugar level ɛma soro. Mhm. Wonom na wodidi mhm. ɛbɛtɛmi wo sugar level no mm. ama ho atɔ wo. Mm. Frɛ yɛn ɛwɔ 0246. 0246. 348. 348. 334. 334. 0246. 0246. 348. 348. 334. 334. Ɛna afei 0248. 0248. 569. 569. 335. 335. 0248. 0248. 569. 569. 335. 335. Mama ko. Ɛno nti ma wɔn nsa nka Karistic Baabiara wobɛnya bi atɔ. Nnuro no bi baabiara bɛnya bi atɔ. Baabiara the whole Ghana. Baabiara yɛ Drugstore biara. Kɔ hɔ. Ɛnyɛ na. Ɛyɛ Zahara mixture ne ne G capsules. Ɛno deɛ yɛnom bom. Mm. Na wabɛnom Zahara man capsules. Mo. Ɛno yɛ mɛma. Mɛma. Ɔbaa wotɔ bi atɔ akɔma bɛrima ne. Mo bɛrima na ade bɛkɔ akɔma no. Mm. Malaria. Saa. Typhoid. Mm. Diabetes. Diabetes. O pressure kɔ Oh. Wononom a, bɛboa wo. Oh, wontu sika ntwene. Mm. Kwasɛm ama kɔ nyame nhyira wo. Mm. Mate a wɔbɛte. Okay, nti Rashi. Ma. Deɛ nti na na bɛrima yi wɔ wati kɔ kookuro wɔ wati kɔ kookuro yɛn ti yɛ. Hmm. hmm. Ma mpakyɛw mintumi nhu na abira na ɔkaa sɛ. Mema yɛnkɔ na kɔyɛ me ho adeɛ no, mekaa sɛ mennim n'abusuani biara. Ɔkaa sɛ n'abusuafoɔ nyinaa wɔ Sirem na mesi Sirem deɛ sɛ da bi a wo so wokɔ hɔ ba, me so wobɛtumi ade me akɔ ma no ayɛ yie. Wante aseɛ na wamfa me ankɔ so. Pakyɛ na ɔne ne bra ɛbaa me madam ne ne kunu hɔnom na wɔbɛsraa kwan sɛ ɔpɛ sɛ mekɔ fie na wabɛyɛ me ho adeɛ. Ɛberɛ a wɔbaeɛ wɔbɛto wɔn so na wɔfrɛɛ me kaa ho. Nti na wɔkaa sɛ Me me madam no kaa sɛ, Ɔbaa a wokɔ akɔyɛ ne ho ade no ɔnnim n'abusuani biara deɛ, berɛ a wohwɛ na sɛ wogyaa no a, gyaa no wɔ ha, me koraa mɛhwɛ no ama no atoa n'adwuma no so. Me m'adwuma no firi ne nsam a, ɛbɛha no. Ɔse daabi, me me wɔpɛ sɛ wɔkɔyɛ me ho ade, me deɛ me papa ɛkeka no, wɔmpɛ, wɔpɛ sɛ wɔkɔyɛ me ho adeɛ. Ɛna wɔn nso te aseɛ. Nti yɛtenaa ase kaeɛ, ɛna nteaseɛ yɛ adwuma. Pakyɛw, me na meka kyerɛɛ no sɛ, Ɔbaa a wokaa sɛ worekɔ akɔyɛ me ho adeɛ, me a woantɔ ataadeɛ biara amma me, nti ada a wobɛyɛ me ho adeɛ no, menhyɛ ataadeɛ anaa? Wamma wo sika ankɔyɛ shopping? Mepakyɛw, daabi. Ɛna ɔkaa sɛ, Me deɛ menkɔ, na Nyame yɛ adom na ɔno no ba a, ɔbɛyɛ dɛn? Ɔno no bɛtɔ, sɛ me deɛ mepam adeɛ, nti ɔno no bɛpam ne deɛ ne akwadaa no deɛ. Na ɔba a, aka naawɔtwe no, na me mede agyina so apam me deɛ no. Ɛna me nso, Yoo. Ma mepakyɛw, Nyame ani nokorɛ ni, yɛrekɔ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, Me menyigye me nneɛma a ɛho hia me nyi nyinaa. Mepakyɛw, Bra Mohammed, ɔkaa sɛ menyi me nneɛma nyi nyinaa, deɛ ɛho hia me nyi nyinaa, ɛmfa nkɔ. Ɛna mese adɛn? Ma mepakyɛw, saa tam no so, na ɛyɛ dan no so tam no aso, na efiewura no so ɛretu yɛ. Ɛna ɔkaa sɛ menyiyi me nneɛma a ɛho hia me nyi nyinaa. Ɛna mese adɛn? Ɛna ɔse seesei no wɔnyɛ nyaa dan no bi, ɔde ama agentfoɔ na wɔn nyɛ nyaa bi mmaa no. Nti ɔpɛ sɛ me medi kan kɔ na ɔno no nya bi a, Na deɛ ho ɔbɛyi me me deɛ no kɔgu hɔ ansa na ɔno no aba sirem. Ampa me nso meyiyi me nneɛma a ebi kɔɔ sirem na deɛ ɛnya ayi so na mede ebi so kɔmaa me nua bi de too hɔ maa me. Ɛna megyaa bi nneɛma no na ɛdɔɔso nti megyaa bi wɔ dɛm hɔ no. Ɛna ma ɔde 2 million ɛmaa me. Nti na menim sɛ adeɛ bɛkye a mɛkɔ sirem no deɛ nka me kunu Mohammed bɛba abɛda me nkyɛn adeɛ kye a na nka yɛkɔ wamma. Mepakyɛw for the road wahunu. Mepakyɛw. Ɔmɛma for the road. Mepakyɛw wamma ahomakye no ɛna ɔbaayɛ. Mm. Nti ɔbaayɛ na ɔbɛfa yɛ kɔɔ station na yɛkɔtwaa ticket. Pakyɛ 2 million a ɔde maa me no so ɔmaa me san yi mu 30 cedis ɛde bɔ akɔhoma na abɛka 1.7. Ah! Ɛna yɛkɔɔ station hɔ na Wo 2 million a wɔde gya wo kwan no ɔma woyi mu sɛ bɔ akɔhoma 30 cedis ɛde bɔ akɔhoma ɛma ne di mebakyɛ nti na aka 1.7 pakyɛ 1.7 ɛno mu a na mesan de kɔtwaa ticket na adeɛ ɛna ɛde kɔduru sirem. Pakyɛ mekɔduru yɛ koraa mekɔduru wa koraa mehyɔɔtoeɛ mantumi antoa so na mefrɛ no sɛ mabɛduru hɔ o na me sika esua mentumi ɛntoa so. Na wofiri hin na ɛkɔ sirem? Mebakyɛw na mefiri Kumase ha ɛkɔ sirem. W'anim srɛ mu sika wofiri Kumasi kɔ srɛ ma no onim. Maa mepakyɛ onim paa. Ah well ebia na onim sɛ wɔn nso bi wɔ hɔ. Pakyɛ nti me duru hɔnom me sɔɔtoo yɛ ɛna me frɛ no ɔsɛn de me 50 cedis ɛna me de toa so ɛsan akɔduru Jirapa me duru Jirapa so me san sɔɔtoo yɛ na me san frɛ no sɛ Me sister a menim no anka mekɔ akɔda ne nkyɛn mekɔɛ no ɔyɛ sɛ watu adeɛ so asa mentimi menni baabiara so a mɛda gye sɛ metoa so ɔbɛkɔ me kurom so a gye sɛ ɔfa dropping ɛna ɔsan sɛnde me 80 cedis 80 cedis no dropping no gyee me 60 na kyerɛ sɛ mekɔduru hɔ na me sika a ɛka me ho nyinaa ka 20 cedis ɛwɔ me ho ɛna mekɔduru anadwo no ɛna mefrɛ no sɛ yɛabɛduru ɔsi yoo yɛda nyame ase nti n'anopa no na mefrɛ no na mesɛ sɛ maba M'abusuafoɔ mo bɛbisa me kwan so, membɔ amaneɛ sɛn? Ɔse sɛdeɛ yɛkaa no ara, ɛna me so yoo. Sɛdeɛ mo kaa no no ara. Meba kyan. Abusuafoɔ bisaa kwan so a, sɛdeɛ mo kaa no no Meba ara. kyan. Okay, ɛyɛ Top Choco ɛna mekamfo de ama wɔ. Top Choco chocolate eh, spread no, mmom awurade, monto mo bo ase. Top Choco chocolate spread. Ɛna yɛde aba ha, bɔ mmɔden na ma wo nsa nka bi, ɛyɛ kama na ɛdɛ. Sɛ wode fa paanoo mu paa na wodi a, wotumi sɛ adeɛ ɛdɛ ɛwɔ Top Choco chocolate spread mu. Ɛno nti bɔ mmɔden na ma wo nsa nka bi. Sɛsɛ a mo a motɔn paanoo no, wo koraa wowɔ fie a, bɔ mmɔden ara na to bi si hɔ. Nkodaa no breakfast no de bi Top Choco chocolate spread no wode bi afam na kyerɛ sɛ mo nso moadi na ayɛ kama na efie ayɛ anigye. Na Top Choco yɛsan ne Top Choco 3 in 1 chocolate drink no ɛna ɛno nso aba ɛ. Wei deɛ biribiara wɔ mu o, ɛyɛ 3 in 1 enti sugar wɔ mu dada, asikyire ɛna merekye, mereke nso wɔ mu. Ɛno nti deɛ wohia no nsuohyeɛ. Sɛ wonya Top Choco 3 in 1 chocolate drink no a, deɛ wohia ne nsuohyeɛ. Bɔ mmɔden na ma wo nsa nka bi na wo fie nyɛ dɛ. Yɛma Top Choco chocolate spread ne yɛma Top Choco um, 3 in 1 no na kyerɛ sɛ efie ayɛ complete, biribi ayɛ kama, mfrafra wɔ anim. Na wokɔ supermarket a ɛnyɛ nna ɛne provision store biara mu, wo deɛ wofrɛ 0243 033 033 0243 033 033. Top Choco ɔse it's chocolate na wama wo nsa aka bi. Daniel Ben Trading Center yɛde Daniel ba Mesha ba malaria fever typhoid jaundice honam yɛ ahonam mmerɛ Wo deɛ ɛyɛ ɛ dane ɛba mesa ɛna dane to no ɛba mesa no nso wokɔ fikyi a wote yaw wo mfikyi kɔ nsisi so w'anum ato a wontumi ne deɛ wonni mogya nom bi dane natural herbal capsules no nso deɛ sisi yadeɛ ama me ahyɛ osisi mu ma ama ɛnɛ yi wogye wo ho a ɛnye bɛrima woayɛ mmerɛ ankasa wonya dane natural herbal capsules no dane herbal ointment wopɔ adwuma bɛduru fie no wapɔ so no wapɔ so wogye wo ho anyi a fa bi atwitwi dane prosta o capsules so prostrate no wotumi sɛ nneɛma ɛnyɛ nika bɛrima wodwo nso a wayɛ ase na ɛhyehyew Wo deɛ ɛyɛ Dani Presta O capsules, Misia ba Fred Mensah ba Same Nko Ɛba Apidan eh, Adom Chemical ɛwɔ Santase Wobɛnya Dani Ɛbɛn Trading Center nupɛ yi bi Ashtown Mmrom yɛne Dani Farmer ɛna ɛhwɛ ne mu Frɛ yɛn ɛwɔ 0273392877 0273392877 Kafɛɛfɛ kafɛɛfɛ wɔse talala talala Yɛagye sɛ wo nso Wama wo nsa aka kafɛɛfɛ nnuro yi, kafɛɛfɛ nnuro yi, kafɛɛfɛ nnuro yi. Ɛneɛ wɔnua gya yi o, ɛyɛ kama sɛ bɛrima low sperm count, wo sisi, wo dwo nso a, ɛɛ na wotumi sɛ ɛwɔ yase na wafe wo se sɛdeɛ woka ahoma mu soro. Ɛɛ wo bɛrima no ano nyinaa gu nsa, ɛho agu kuro, ɛnyɛ akɔnnɔ, nti yɛ na wodi sie maa no. Ɛɛ wode bɔɔ so a bɛrima biribi toro ka sɛ konkonte so nkuruma no ayɛ agu hɔ. Ɛɛ ɛyɛ animguaseɛ nti ɔbaa ɛnka wɔ akosua kumaa no mu anaasɛ ɛhɔ ayɛ aforɔ. Mesrɛ wo ada atenka na wonni bio. Mfiti kɔn mu no, nsɛm sɛ buburugya, eh, ɔbaa, deɛ wohia ɛyɛ kafɛɛfɛ capsules. Wonim a, yɛ akɔbisa amanten ba fan. Na ne something no, kafɛɛfɛ capsules, ɛna ɛboa ne saa na ɔntumi nsa mpa. Sikafoɔ na ɛbɛfa no tena kaa mu na wɔde no akɔ ɛna ɛkye. Daniel Bakwale na kɛba apedance ma na ɛbɔ ɔbo ase, Owusko bi nkɔkɔɔ. Frɛ eh, Harriet, kafɛɛfɛ woman, ɛwɔ 0207 183 819, 0207 183 819 na his feet his feet his feet sɛ ɛdan so bɔ deɛ o oh, eh, wɔn yɛ number one wɔn ni tipɛn koraa wɔ mmaa yi mu ɛnna ɛwɔ bɔɔ dan so akɔfrɛ his feet fo a wɔn de drone yi fa soro wɔn wɔn ahwɛ sɛdeɛ dan no yɛbɛsi abɔ na ayiyi ne styles bi afa ne dan no o esi okura na akɔ no ohunu dan no ano amene ntasuo Ɛɛ nti no mesrɛ wo ada Hinsfit foɔ ma ɔmo ɛmɛbɔ wo dan no ɛso ɛma kamakama ɔmo bɔ so nso a ɛka no ɛso bɛte wo dan no enwunu wohunu baabi a ntokuro no wɔ Hinsfit foɔ bɛba abɛhwɛ no afei wɔn ahunu ntokuro no ne atuatua de ama kama yɛwɔ Odiom Kumase frɛ 0249 791065 0249 7910 65 Pastor Julius maame mu akɔ aba. Maame jɛ so. Okay ɛɛ eh, yɛ no watwe akakra ma no na yɛ wei no ɛnyɛ adwuma ɛɛm an yɛ mu akɔ aba ɛɛ akosua sika pa ɔhene yere papa bi okay eh, evangelist yɛ mu akɔ aba mm, evangelist Samuel Mensah ate ne nka ne Pastor Julius. Ɛkyɛ tiefoɔ. Yɛ tiefoɔ nso kyia wo. Maa ho yɛ. Ɛɛ me ho yɛ. Me ho yɛ paa. Ɔmo sɛ wɔn ayɛ fɛ dodo. Ɛɛ nsɛm no ma teɛ na me ho yɛ. Ɔmo sɛ wɔn ayɛ fɛ dodo. Sɛ ame o. Ame me. Awia ma te nsɛm. Abrɛ kafra. Ee. Sɛ adwuma a osua yɛ ano no. Ɛno ano no deɛ na mi kɔ deɛ. Ɛsɛ wɔn nsua adwuma pa. Ɛɛ yɛdi ma tɛm adeɛ bɛkyi mbaba na mi da so si akonnwa yi so me ntrɛfo. Ɛwurade kafra. Ɛɛ me ntrɛfo. Ɛwurade ne ɔboafo. Nyame ne ɛboafo apa. Nyame bɛyɛ o si abotrɛ. Ɛɛ mo mɔ pa yɛ ne ɛda. Nyame bɛyɛ o nyakoma. Nyame amoa wa. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Nyame amoa wa abɛre tan tɛm. Yɛtwa wa adeɛ bɛkye bɛbɛ dansi so. Ɛwurade ma abayɛ bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ. Ɔse ne ho yɛ. Ɛ o ɔse ne ho yɛ ɔse bɔkɔ. Ɔni problem bi adeɛ. Dabi saa. Oh, okay. Wɔsɛ obi na adi na adi na wuo. Eh, ma ma kura de kyɛ sɛ. Ɛyɛ na sɛ akura na ayɛ sɛ ma kura mo bɛgye de wiase deɛ. Yesu nyame ɔbɔ ne mɛma wie na nko onyaa onyaa ne ho na ɔnwene ne ho baabi a sɛ mekɔbɔ sɛ so boafo ama ɛna wabɛgye bɛ ne so yi. Nyame anɛ ɛna ɔde ɔma ba wiase. Oh, ma ababaawa wɔ ne problem bi a o. Ne problem ano sɛ mepɛ bɛrima aware. Ɔho. Me kora deɛ sɛbi o sɛ ɔbaa kora yɛ desperate sɛ ɔpɛ awareɛ kora me nkɔndɛmo no saa. Mm-hmm. But ayɛ na me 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 my attention wɔ mm. how important will that man be to you? Yes. Maa wɔn sɛ nipa bebree ɛbrɛ nya awareɛ paa o but ɛnɛ hwɛ cases a yɛdi ne wɔ afi mm. nko akora no. Mm. Ɛkyerɛ wɔ sɛ mmaa bebree aba ha deɛ na nka wɔn ɛpere wɔn ani abere ɛpere wɔn nya wie yɛ no how did they handle it? Yes. ɔho nti nka sɛdeɛ ɔba yɛ wei menim sɛ amanfoɔ bɛka sɛ na neɛ mmarima yɛ deɛ ɛna bɛrima nso na wokɔku mama yɛ sɛ woku ho bɛrima ɛma bɛrima mm. wɔno nti ne yɛbɔɔ wo oh, bɛrima ni hɔ anka woni hɔ na ɔho sɛ problem baa ne yɛpɛ sɛ yɛma yɛsan ma ɛsa yɛ time more mm. but ɛnyɛ saa na ɛteɛ mm-hmm. woku ho bɛma ma woku ho ama biribi oh, ɛyɛ ɔno nti na awɔ hɔ oh, ɔho na hwɛ ababaawa yi nka sɛbio abaayewa a wɔyɛ desperate ɛpɛ awareɛ mm-hmm. ampa wɔanya bɛrima o wobisa wɔ sɛ ma sɛ mene sɛ manya bɛ manya manya kunu nti ɛsɛ mede mo ma no to the extent sɛ ma sɛ bio mmarima bula matali bɛrima a ɔnhyɛ box aso ne ma wo sɛ scientist fo koraa de research na aba abɔnten sɛ sɛ bɛrima no ɔnhyɛ box adeɛ a mm-hmm. yɛ a na nyɛ asɛm ketewa kyerɛ sɛ adeɛ adenkyekye wɔ ne nantam hɔ saa sɛdeɛ dua a yɛde ahoma abɔ mu no kyɛ sɛ dua no nyini nyina na ahoma no awura mu nti kyɛ sɛ wotumi sɛ abɔ sɛ ko ɛ bayerɛ ɛhyɛ kofie mu ɔn ɛna ɛdi ahim na sɛ abayɛ yɛtumi ayere ne ho a nyene mepɛ awareɛ agye saa nneɛma nte sɛ ma agye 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 na wie na ɔmaame bɛka kyerɛ sɛ meba no yɛaware ama ne a oh, I mean ɔno wɔse broken heart na kyɛ no ɔno ɔne deɛ no koraa yɛ na meka sɛ ɔbɛnya broken head koraa kyerɛ sɛ ne deɛ no akɔ ne widie mu ɔn wɔse first day ma ma na mentumi nso meyere me ho gye sɛ gyama nyɛ kunu ɔn second day afe koraa deɛ ɔse afe deɛ ba a ɔtumi kɔ eight rounds adɛn bra fitani nso so a ɔn sɛ fitafoɔ nso ma ɔma bɔ o kyerɛ sɛ ɔma pagya nadeɛ saa nti ɛyɛ fitani a wabɔ saa na kɔ eight rounds adɛn ɔpɛ sɛ ɔkum bi ba ɔpa awareɛ nti nti mama yɛntu mmaa no fo sɛ ɛɛ awareɛ no o paa yɛ ama oni nso na hɔ wokɔtɔn pure water wokora de nka wanya adwuma ɔyɛ maa saa pure water fo ɔmo nya sika paa o nyɛ saa de sɛbi sɛbi ɛhan ɔho nti o pɛ kuna ɔde ma oni na hɔ na hwɛ nipa ɔyɛ papa mɛma kasa nipa bɔnefoɔ de bi nsa wɔ wiase da saa na nipa papa nso nsa nti nipa bɔnefoɔ wɔ hɔ nti na wɔsɛbi wode nyansa apɛ deɛ wopɛ ɔho na aboa wo daakye na ama sɛ abaayɛ yi wotumi sɛ wabɔ ka because ɔka ɔkan aka boxer a ɔtɔn ma nea ɔsɛ ɔne ne te ka wɔn bɛsi na sɛbi bɔ yi na ne turu mu nyina gu ɔkyerɛ sɛ wotumi sɛ ne firi ne ho abaayɛ no ɔmpɔ kyɛ sɛ ɔnyɛ hwee ɛna deɛ ɔbɛnya pure water seller nti nkɔ ɔno nso yɛ ne fam deɛ bia ne sɛ ne singlet ne ne boxer ɛne deɛ maa mo yɛ adeɛ yɛbɔ wɔn aba so ɔn singlet ne saa boxer ne tɔn deɛ mɛma ɛmaa yɛ adeɛ papa ɛyɛ no akɔtɔ deɛ abɛgu hɔ na abayɛ atumi abɔ ka ne pure water sika ɛde atotɔ nneɛma wei nyinaa de ama wo ah nka baatampa nka o o o sɛ wodeɛ girl no koraa mfomsoɔ bi wɔ ho ama yɛtete no ɔwɔ bi a adwoa adeɛ wei deɛ m'ani nyɛ ho mede wobɛ ma me ba no deɛ nanso wei deɛ yɛnyɛ baa wo maame no bɛgye gyinam sɛ mede me ba no ma aware wɔ aberɛ a wonwene sɛ mm. akwadaa no abɔ ka wɔ wo ba no ho a ɛne ɛyɛ mfomsoɔ mm. ma yɛbɛsrɛ maame no sɛ ɔmmra mm. ɔne ne ɔne joe no nyinaa mmra na at least me deɛ me ni problem sɛbi aware deɛ nhyɛ obi na emu sɛ ɔsɔ nware no deɛ a bere bi aba aban ara brɛ wɔ ho no at least gya no kwan because debi am kasa kwasea bu asante wɔ kasa bi sɛ obi kɔtɔ kwasea nyame hwɛ woto nti woto no nyame wɔhwɛ no wɔbɛyɛ dɛn obi pra wo nti wo ne ne anante wonim sɛ wabrɛ wo ho anyɛ hwɛ kɔ abɔ ho kɛkɛ wo deɛ wonware no bi ma maame Boa a waboa me, nneɛma a watɔ ama me ne ade nyinaa, menyɛ biribiara mfa ma wo de agye wei as mpata deɛ mama asomdwie wɔ hɔ. Ɛkyɛn sɛ wobɛho kokotie ma aware ama ware na ɔyɛ me sɛ na ɔyɛ me sɛ ma ɔbɛbɔ wo dua wobɛwu. Ɛnna ekum ma mmarima bebree no ɔbɛbɔ wo dua firi sɛ wasiw nneɛma pɛn wɔn ada eight rounds ne ten rounds watɔ boxer pantam watɔ singlet wobɛwu ɛngyegye w'anim na meyɛ kristo wonyɛ kristo ni wobɛwu nti ma ɛdu baabi a moma yɛma nokorɛ na deɛ nokorɛ da mm. nti do ɛne ne maame nyinaa mmra na mm. asɛm yɛmfa yie nto yie na ababa wadi amia paa nti okay twema anim ma me eh, quick credit eh, agosia ah, ma quick hmm. credit quick credit ne na na ɛno a meka no ɛma mm. yɛaba mm-hmm. da biara me dɛ m'asɛm a meka sɛ yɛanyɛ independent mmarima mm. no bɛfa yɛ fo saa wei mpo ɔyɛ adwuma mpo na hwɛ deɛ bɛrima de no akɔsi na yɛ a yɛnyɛ adwuma nti quick credit foɔ sɛ bra wo deɛ kakraa bi a wopɛ biara no ɔmo de bɛma wo mm-hmm. na kɔ yɛ bodwa bodwa kakra mm. nanso nya wo deɛ no fa didi mm-hmm. na mmarima amfa wo fofoofo. Ɛno no ɛna waka no ɛno nti wo nso wɔ bi koraa na abɛtumi agye na ade atetem na biribi ayɛ kama deɛ ohia no Ghana card na quick credit ama wo bɔsea wo Ghana card pɛ frɛ 0596 920833 0596 920833 anaa 0302 200390 quick credit yɛ na frɛ wɔn mo sɛsi a na TCL Electronics. Ah, that TCL no. Ah. Wɔn ho. Wɔn sɛ wɔpɛ air condition papa. Mm-hmm. TV flat screen bo yaa abɔ dɛm a mm-hmm. TCL fo frɛ wo. Wɔn sɛ bra wɔn TV na wɔn nneɛma no deɛ kama kama nko ara o. Deɛ wɔhwɛ wɔn anim a wote hɔ koraa wɔn ahu sɛ ah m'anim koraa yɛ fɛ o ti ah. TCL fo se ka ho na bra na bɛgye wo ɛ wo fan o ɛyɛ wo aircon o wo TV o biribi bia electronics bia fridge biribi bia bra na bɛgye. Bra na ɛbɛgye bi na ɛntwe nyɛ ma ahoɔden nkanea wɔnom wɔ adum wɔ bɛn mɛ kɔm wɔ no frɛ 0546 258047 0546 258047 na ɛne TCL ɛni nkɔmɔ ɔtwea herbal powder. Ɔtwea herbal sɛ hɛ yareɛ bɛn na ɛha wo kooko Ehu sɛ obi wɔ hɔ a na kooko asi ne to. Mm. Sɛbi ɔkɔtena private so a ɛne agya ne wayeyere n'anim te sɛ deɛ ɔ ɛyi Asamoah agya asɛ penalty no. Wobɛ na deɛ ne ho yɛ no ɛko. Osɔfo. Bra brɛ ɔde to kyewa. Ee nti ɔtwe ayɛ frɛ wɔn. Ɛ o de pɔn ɛmaa no o de pɔn ɛmɛɛma nso ɔmo ba a deɛ yɛ a ne hɔ teɛ no ɔmo ani ngye. Nti kɔpɛ ɔtwea no bi na ɛno nom. Na ɛno nom na bibia ɛnyɛ kama. Kolinak, Ashtown, Mrom, Misieba, Fred Menseba, Samenko, eh, wobɛnya bi wɔ Adehyeɛ Market, Abieba Shop hɔ, wobɛnya bi. Na Ɔtwe Ba Pa, The Divine Hope Herbal Center, yɛde baeɛ no, yɛwɔ Makro, Abusuakuruwa Junction. Na ɛyi, eh, Dr. Adjei, ɛse sɛ wopɛ 47 inches a, ɔbɛma wo bi. 47 inches ɛna obi akɔgye ɛno bi ɛnɛ na joe kura no Wakɔgye ɛnɛ obi deɛ. apia wɔ bi ɛnɛ wanya broken heart Wanya atikɔmɔ heart. wode wode 47 inches abie mu hwan na ɛnkɔfa Ɛ, ɛ, hwan hwan na deɛ ɛnkɔfa ɛne sɛsifoɔ ne sɛ sɛsifoɔ ne 47 sɛsifoɔ ne fɔ ɛyi terefoɔ yi deɛ Bɛsi deɛ ne ɛbɛ Hwan na ɛmɛfa? Mapoma twɛ. Wode 47 asiesie obi adeɛ mu. Gye o. Eh, ne ti wɔ me ho gye. Eh, Mike, agye sɛ wɔatwe na wɔyɛ atwe. Ɛha ɛha atwe. Ɛha atwe. Enti dabra gye sɛ hyɛ mfimfini na Ɛɛ, na gye sɛ yɛ ne sɛ. na mepɛ sɛ bisa de wei wɔsɛ ayɛ wɔ nsa no ana mente aseɛ Me ntiri fo. Me ho gye paa me. nana wɔ fie nana wɔ fie na ɔba fie afa nkyɛn no ɔba fie afa nkyɛn no ɔba nkyɛn no. Wode koko tia ne sɛ ɛde asɛsɛ apaapae hɔ. Wagya hɔ wayɛ dɛn wɔ bɛfa jo woyɛ dɛn wobɛ wa no. Bɛfa ka ho. Wokɔfa saa na ti anka. Esiwusi. Esiwusi. Wobɛte. 0551 228281 0551 228281 ɛno ɛyɛ ɔtweɛba pada ɛɛ Dr. J number frɛ no sisi a. Ɛɛm nana hmm. akosua pokuya sika pa nana yere yɛn kɔ yi. Ma hɛ na yɛn nua ba nana akua ne ho dodo no. Hmm. Ɛɛ yɛ ma ne spi ɛɛ yɛ ma akua spi bi. Nana awurade yɛ ne ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Yafew na yɛ ne bra. Awurade yɛ ne ntɛntɛntɛntɛm. Nka na nka akua gya ne ɔtoma ne ɔtoma ne ɔtoma ne ɔtoma ne ɔbɛgyegye ho ne deɛ mu ɛnie abena gye nse me dɛ mete wei a na kyerɛ sɛ biribi wɔahu abena jane comment. saa wɔn no. wɔsi ɛyi. nsɛm a ɔkeka no hɔ no. ɛyi bɛrima na ɛyi de onya tia na kyerɛ sɛ ne ho ne ho dɔɔdɔɔ no. ɛni ɛni abena jane yɛ bɛ kɔnɛti jo di ama o. abena jane ɛwɔ sɛ ne namba de ne ne. yɛ bɛ kɔnɛti jo mepatɔ yɛ bɛ kɔnɛti jo di ama abena jane wɔ fi ha nɛ. Ma eh, yɛnkyia yɛnkyia tiefoɔ but yɛde bi yɛ sereɛ na asɛm no awerɛho o. Broken heart wonya bi daa wobɛdwen sɛ ɛyɛ ɛda fam. Me me deɛ menyaa bi mehyɛ dɛn bɛ one week. Oh, sɔfo obiara nya broken heart da. Ebia ɔsɛ obiara ne the way a osi react to ne broken heart. Obi deɛ ɛna me nua yi me kora mba mbisa asɔfo sɛ bɔkɔɔ deɛ ɔho adeɛ no ɛmɛ sɛ ɛyɛ ɛnya effect wɔ ne so yɛanhwɛ yi a ɛbɛha yɛnya nte bɛrima ne side nti mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ bebree because ɛna bɛrima no nso yɛsɛ asɛm wonim no koraa wotwa ho bi na ade adi adanse yɛafrɛ wo ogyina phone ne so ɔyɛ ano adane ama obi bɛrima sɛ ogye di sɛ wonyɛɛyɛ a bɛyi wa no wayɛ nso a bɛfa ne saa deɛ ayɛ ne deɛ esiwsi yɛ na bɛfa na deɛ mɛka ne sɛ hmm Ɔbaa no ayɛ adeɛ. Ɛnyɛ mmaa nyinaa na wobɛfa no a sɛbi ɔhu adeɛ wɔ ho na ɛnyɛ a ɔbɛboa wo, ɔbɛka na wayɛ. Nso wo sɛ ɔno nso huu ne sɛ na bɛrima a me ne no te, me se mepɛ no, waka akyerɛ me sɛ ɔbɛware me. Enti ma mensiesie no na nsiw ti me na yɛnware. Mehu ne sɛ ɔde adwene papa na ɛbaeɛ. Nanso so no mennim deɛ ɛkɔbaeɛ maa maame no kaa sɛ ɔnte aseɛ. Na bɛrima nso so deɛ, wohwɛ a wo na wokɔ ah ntɔkwa. Mama, awareɛ bɛn na ntɔkwa nnim? Awareɛ biara ntɔkwa yɛko 2 weeks koraa ma biara da ne baabiara ne yɛasan aba back. Awareɛ deɛ ɛyɛ normal thing. Ɛna manya abɛhyia no deɛ obiara firi ne fie na aba ɛyɛ different backgrounds nti obiara ne n'adwene a ɔde ba nti wo na ɛwɔ sɛ wo wo train no na ɔsuitiw ɔn sɛdeɛ ɔpɛ no no ɔno ohun nneɛma bi a na ɔmpɛ no ɔtry sɛ ɔbɛma no ayɛ yie na ɔno afa n'adeɛ firi sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛware no ɛmaa nso deɛ mama ɔnya ka kyerɛ sɛ ɔbɛware yɛ deɛ a yɛdeda wo fam o ɛmaa sɛ deɛ so ɔho ebi aba no ɔdeda wo fam hwɛ sɛ wɔse boxer shorts ahodoɔ a watɔ ama wɔ because ɔsi afiri kam na ɔhwɛ ɔto ho a ɛnyɛ n'akɔnɔ ɛnyɛ ne fɛ isuro ɛnyɛ. ɛsɛ ɛhyɛ boxer shorts akyɛ ɔso wɔn hyɛ bi koraa da ɔpɛ fa ho ɔyi fa ho na ho ɔpɛ na paapa ɛho fitafita. so ɔhwɛ ɔno ase mpaboa ɛhyɛ wo koraa nyɛ na sɛ ɔbaa bɛsi atumi ɛma dodoɔ sɛn na bɛte ne sika sɛ ɛɛ short boxer shorts ɛsɛ mo boyfriend anaasɛ mi kunu ɛnyɛ ma mi ntɔ bi ma no eti mi mi hu sɛ ɔde akoma kan na ɛkɔɔ enti na ahye no no ɔho na eight rounds ee na one round koraa yɛ asɛm ketewa na prɛko mu ɛɛ maa ɔka sɛ hours so ɔho ɔnda o ɔso ɔbaa ɔnda adɛ ɛdeɛ bɛn nko ɔni asikyerɛ dua ɛdeɛ bɛn nko na nti wonim sɛ sɛ ɔmaame ka na abɛtie a adɛn na ɛnea ɔyɛ ne saa so wonim sɛ sɛ ɔmaame ka sɛ woyɛ ɔma mmarima na ɔmo tie ɔmo maame afutuo no bi deɛ a ɛnea ɔho nso awareɛ koraa ɛnea awareɛ no a ɔkɔɛ no koraa ho nso yɛnka sɛ ɛntie ɔmaame asɛm deɛ nanso sometimes woyɛ bɛrima own up sɛ ɔyɛ bɛrima adeɛ wei na mekaa sɛ mepɛ nti ɛno na ɛwɔ sɛ metena ho sɛ ɔnyɛ mpo a wode w'ani toto nneɛma bi ɛnyɛ nyɛ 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 ntɔkwa ntɔkwa mu nyinaa wayɛ biribi ama wa da bi wote hɔnom a wobɛkae me deɛ bɛrima no ɛna meka yɛnya ntie n'ano asɛm nti mempɛ sɛ mɛkɔ mu bebree na mmom deɛ mesrɛ ne sɛ sɛ yɛampa a wɔn bra ebi ɔbaa no koraa hu na sika 100 million sika deɛ na ɛbɛyɛ no deɛ ɔrekɔ mi sika no deɛ na ɛbɛyɛ no but ebi ohu na wo kasa de bi a bɛka akyerɛ no no ɛbɛma no ayɛ okay ti bɛrima no yɛsrɛ no ɔmfa ne kɔɔ ne yɛ ne ne nkasa ne yɛnsiesie no asomdwe mu. Asomdwe mmra. Meda ase papaapa, Nana Akosua Pokuya Sikapa. Na Ernest Herbal Industry de Ernest ointment aba. Ernest ɛmaa no a mo baabi baabi ɛhɔ nka wɔ hɔ no ɛno ebi na na meka no mmarima no sɛ sɛ ɔmo ba na hɔ nya a ɔmo kɔ ɛno ana ɔmo kɔ ɛna ɔmo akɔnya ɔbaa foforɔ na ɔmo ate aka so no o. Eti wonya Ernest ne bi a na ɔde cotton kakra abom na ade afefa fefa kama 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 wokɔ a wohu sɛ hwɛ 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 ɔbaa a wɔn ti gyae bedi ankɔ waka so. Waka so. Ɛsan so ɛna bi a wotiri no mfu yie asɛ deɛ wayiyi dansinkran no obi a ɔwɔ nso koraa no a wobɛhu sɛ ɛhoa ɛwɔ ne tiri no mu ɛkorɔ ne mmɔtoa mu ɛbɔn anaa stretch marks. Mesrɛ wo adadeɛ wohia ɛyɛ Ernest ointment. Pimples nyaa koraa etimi wɔn sɛ bi pimples ehu ɛpepa hɔ ba ne nyinaa wode fa so a ɛbɛma no ayɛ kama kama kama. Ne tuatua. Mantena fa gyɔtɔ. Ernest ointment ɛbɛyi ne nyinaa afiri hɔ de ama. Pastor Julius, Awake Natural Capsule. Oh, mɛsɛ mo ankyɛn no wɛdi ase a yɛntɔn mo. Awake Natural Capsule. Mo ankyɛn no wɛdi ase a yɛntɔn mo kyerɛ sɛ wɛdi ase wɔn ɛhɔ na nipa bɔ dɔmpem a kyerɛ sɛ yɛkɔ a obiara bɛnya ndeɛma a sɛ wokɔ tontɔn no store store nipa doɔ sɛ ne bɛkɔ store ba wɛdi ase deɛ wokɔ nipa 1,500 ne ade yɛkyɛ awake na obiara bɛnya mu kyerɛ sɛ ohun tutuo no wokɔ du fia na wokɔ nom. Ɛno yareɛ bi wɔ nipadua no biara away. Ɛno ano no away na yɛ away natural capsules. Deɛ ɛwɔ bɛnyane ɛwɔ nipadua no mu ɔbaa wate nka ewu bɛnyane bɛrima bɛrima ewu bɛnyane no. Ɛnkran wɔ Kanshi Drug Lane, Kingsway Keba, Repedgement, Tenata Deba, Baseline Pharmacy, Nisi Pharmacy, Rejoice, Kofoɔ Duafoɔ yi, monkɔ Gapson Pharmacy, Delight, Drug Right ɛna Binah Pharmacy. Nkɔkɔɔfoɔ montie, Owusko B Pharmacy, Hillside ɛna BP Pharmacy, Kasoa nkɔ Tribe of Judah, na Kumasi foɔ nkɔ Danieba, Misieba, Kɔlena Keba, Habme ɛna Chris K. Frɛ Yewura Ernest ɛwɔ 0245 07 99 15, 0245 07 99 15 anaa 0276 537701, 0276 537701. Evangelist. Maame, yɛnkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Nyame nhyira wɔn. Maame, metu nipa mmienu fo wɔ abrabɔ mu. Obi a wayɛ desperate. Manya adeɛ wɔ yi a me ho ntɔ me. Ɛwɔ adwuma mu, ɛwɔ dwadie mu, ɛwɔ awareɛ mu, ɛwɔ namfofa mu, ɛwɔ baabiara. Manya nsuo wɔ yi a baabi a madu no ke ne ke ɛwɔ sɛ menya. Saa nipa no wotie akoma awie yi a deɛ yɛka kyerɛ no sɛ bonsam ho sɛ woaduru saa point no a ɔsoma any stupid person to come and direct your affairs for you. Cause baabi a woadu no wontumi ntake decision. Ade bi a baabi a wobɛgye saa nkurɔfoɔ no wɔn nnwom yɛ ɛtom baabi a gye mi o, ɛtom baabi a gye mi o, yɛwɔ wei ɛtom baabi a gye mi o. Wɔnya duru hɔ apɛ no ahyɛ ase ɛto ɛhe na memfamfa onyame. Wayɛ desperate, wohu baabi a mfamfa, waduru nkwantanan so. Sɛ awurade ama mu a wo take wrong decision. Ɛno na ato yɛ nua bɛyi. Obiara ba na ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔbɛware wa ɛno ara no no sɛbi sɛbi sɛ nipa korɔ nte sɛn sɛ wɔte sɛn. Obi so ɔkɔfaa bi ɔtee n'ani adeɛ kyeɛ na gɛɛ no kɔ gɛɛ no maa no direction ɔkɔɔ fie hɔ kwada so sɛmi na mi anɔpa a wɔde direction ni kɔɔ fie hɔ ɔkɔbusa ayɛ a ah wawu dadadadadada wawu kwada so wawu dadadadada na ɛnna ɔbɛda mi hɔ afa akɔyi na gyina hɔ because saa anadwo no na wayɛ desperate ɔpɔ ɔbaa de na da eti adeɛ bi a bɛbɛ bia wobɛfa wonwene nkɔ left nkɔ right. Ɛnyɛ aba no nko adeɛ nyame na ɛde ama me nuanom nkramofoɔ sɛ Allah ɛka wo nyame mfa nsa nneɛma ne mma saa. Enti moduru saa tebea no adeɛ yɛka no sɛ momma awurade mmerɛ mu ɛduru decision taking ma awurade mmerɛ mu. Anyɛ saa yɛbɛkye wadi wodi torɔ fasoɔ biara ni so. Saa nkurɔfoɔ na wɔn wie a anɔpa no ɔkɔ fie a maa no ma no 5 cedis ntɔ dɔkono na brɛ ase wɔbɛba kɔ yɛ gya no kɔ ahomakye na ɔmmiɛnsa na ɔnan ne aka no asi fam kɔ na mɛba wɔbɛduru fie a saa nkurɔfoɔ no wɔn asɛm wɔn ne Peter Yesu busa no Peter na adɛ wunya anam wɔsɛ ma yɛ adwuma anadwo mu yi nyinaa ma nya hwehwehwehwehwɛ wayɛ adwuma anadwo mu nyinaa wanya hwee 15 cedis 40 year old lady 15 cedis. Wɔsi 5 cedis asɛm na meka yi o. Wayɛ adwuma anadwo mu no nyinaa 8 rounds wanya hwee. Wɔne Peter yɛ adwenkorɔ fi sɛ Yesu nim Peter decision a wɔtaki anadwo no nyina na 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 hwee nka eti wɔto net na na atwe nkasɛ ɔto net babra Yesu baa mu no ogu no baako pɛ mpo tam a ogu asɛw no na nyɛ bra yɛ gu asɛw awia nti ɔchallenge Yesu sɛ ah no no anadwo ɛna egu nam na awia yi deɛ wɔsi mímí si gu fisɛ mi nam aba mu nti yɛbɛsrɛ yɛn yɛn nua mmaa nom no yɛnfɛ yɛnfɛ die ngye bɛrima ntena hɔ dabi woyɛ mistake mo a mo fifiri ba sɛ sɛ die na yɛ ayɛ ayɛ common ayɛ common common wohyia no a kiosk akyi na pa wohyia no a na ha na pa yɛ na mede me kɔ yɛ na obi bɛtena ha na ɔbaa no wafa me na ɔde me kɔ hotel na ɔkɔ gya me si hɔ na ɔkɔ ayɛ ayɛ common. Yɛbɛsrɛ mo yɛ nuanom mmaa no moduru saa point na awareɛ no nyame adom aware bi nka ebi kura fam pɛn ɔho ebi wɔ line no so ebi ebi kura nfa mu da wɔn mu di so eti yɛbɛsrɛ mo nya abotere mo nya abotere mmarima no nso a wɔayɛ mo adwene sɛ kwasi abuo. Ɔkasa nyina ɔsɛ ɛwɔ n'adwene mu sɛ ɔyi su no agyaa no. Na ɛyɛ nokorɛ do bɔyɛ no mmae but yɛtwa asɛm bi ho ɛfa baabi ne yɛde ayɛ adanse na sɛ me maame se waware ama me na at your age na deɛ wo maame bɛka na wofa a wontumi ntake decision sɛ ɔwona ne wohyia mmaa no a na wayi so no firi yaa na wagyaa no bɛrima sɛ te sɛ a wonkɔ sua o bɛrima bi ate sɛ bi a wonkɔ sua be very careful wonnim yesu ahwehwɛ n'akyiri kwan mm. na wohyia ɔbaa bi atɔ dwa wohyia bɛbɛ maka na apa mesi nyɛ gota bi a na yɛtiam mm. gota bi a wotiam a na wo nan ho nkotwa ɛnkɔ da kò sɛ wobɛwuo nti yɛdua bɛma mm. wasi kwan so afei na woyɛ adwuma yɛbɛserɛ wo madi madi ɛne ma ne ma ne nenam bra bɛyi w'ano yɛfrɛ wo a womfa na wode ama obi sɛ wɔnye sɛ sɛ yɛka nyina wotie wode abu ma akwase akɔ hmm. na awurade bɛhwɛ wo ɛyɛ dr foko herbal clinic dr foko ah. eh, pɛkyi hmm. pɛkyi nɔmba one dɔkta se bra yarewa nyinaa hmm. ɔse bra na ano na mi mi tie na adeɛ bɔ so yɛ maame panyin ana papa panyin na aba a waba hɔ dadeɛ a ɛnea woba deɛ ɔbɛhwɛ o free na mmom wode obi nso ba deɛ nipa no 200 Ghana pɛ ɔmfa mmra na ɔbɛma no nnuro na ne ho atɔ no. Enti Dɔkta Foko na ɛfrɛ wo yi, yadeɛ bɛn na wokɔ a wɔmfa nhama ntutu aseɛ mfa mma wo? Dɔkta Foko Herbal Clinic, bɔ mmɔdeɛ ne tutu mmirika ma anamɔto. Pɛkyi nɔmba one ɛna wɔwɔ. Yadeɛ bi ada, ɛnam nsan yadeɛ, awoɔ na wopɛ, ɛyɛ stroke, woayɛ mmerɛ wɔ mpam, adwaman mmɔ, ɛ ɛ yadeɛ bɛn? Wo deɛ bɔ mmɔdeɛ na bra. Frɛ Dɔkta Foko wɔ 0242 155 935, 0242 155 935 anaa 025 050 7079 199, 050 7079 199. Na kyerɛ sɛ dɔkta waboa wo. Na Osbel Limited, sɛ wopɛ blocks papapa asi dan a. Sɛ ɛnɛ wopɛ si fie a woannya blocks papa a, n'ano deɛ ɛti awerɛhosɛm. Ɔresi ne fie, ɔne ne yere ne ne mma dɛm yɛ ɛdan abu agu ne so. Enti sɛ woannya blocks a cement adi mu yie, akɔ mu yie a, wo dan wogu hɔ a, yɛ yɛano susu mu na so yɛnkaa sɛ mmra. Dabi ɛmma. Nanso so so woanhwɛ nneɛma yie a, woankɔpɛ blocks wɔ Osbel a, saa ɛna ɛbɛba. Enti wonya stone, quarry ducts ɛna cement blocks Eh, sizes inches biara bi wɔ hɔ saa nso wɔn wɔ cars wɔne mosque no ɛna ɛhwɛ anim na wopɛ second hand cars paa ah. ɛyɛ Osborn garage. ní anase ma yɛ ma adwene sɛ mɛkɔ hɔ mhm. mekɔhwɛ ne cars no mu ɛho sɛ cars a mm. asɔɔte asɔɔte mm. cars ɛyɛ asɔɔte ɛyɛ asɔɔte ah, ɛno different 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 ah. different different deɛ ɔpɛ biara no ɔba obenya wɔ. nti saa nso ɛna yɛwɔ electronic shop ɛso ɛwɔ adum nsuase electrical appliances bi a wohia Wobɛnya bi wɔ hɔ. Nti blocks o, deɛ yɛde si dan o, ɛyɛ second hand cars o, wopɛ electrical appliances a mesrɛ wo ada, ɛyɛ Osborn Limited. Frɛ yɛn wɔ 0240 403247, 0240 403247. Yɛn nua baa Nikita ne ne kunu Pizarro yɛkyeakyea mo. Mavic ɛne ne kunu Mr. Bosompem, Sister Hetty ɛɛ yɛkyea wo papaapa ɛɛ Sister Hetty yɛ yɛkyea wo paa. Yeah, ɛna Sister Diana Frempong Eh, wɔne ne kunu nso yɛkyea mo. Mr. Godfred Nsia, eh, wɔyɛ headmaster, ɛna eh, akyerɛkyerɛfoɔ no Opoku John, Samuel Owusu Armstrong, ɛna Emmanuel Boakye, Catherine Asiama, ɛna Frida Mɛgyewa. Eh, wɔ yɛkyea wɔn mo abra so, abra so. Ɛhɔ na wɔn kyerɛ adeɛ. Oh, Nyame nhyira mo. Wɔn yɛ adeɛ paa. Happy birthday ɛnkɔma Reverend Benjamin Opoku Agyeman. Mm. Uh, Reverend Benjamin Opoku Agyeman ɔwɔ Marvelous Live, uh, Light Worldwide Chapel wei efiri Bright Asante Abayi Akoma FM wɔn ɛna se happy birthday nkɔ nfama Reverend Benjamin Opoku Agyeman Marvelous Light Worldwide Chapel happy birthday nkɔ nfama no saa nso ɛna 1937 1937 sɛ sɛ wɔwɔ 85 years kyɛ sɛ sɛ wotia Akoma FM kyɛn no a Wɔn deɛ wɔn akoma esinisi akoma fam sinisi ɛno nti 1937 ɛnɛ yɛ birthday 85 years na wanya yɛ ma wo happy birthday paa Beaver Dental Clinic. Ah, ɛna de bi ameka. Akoma FM. O de pua ɛyɛ piles ɛno kɔ ɛka ne sɛ koko. Koko ɛno nti yɛtwa yɛn ho aba na yɛba yɛbɛto aso. Abranteɛ wei na mahyia no ha yi ɛnnɛ deɛ bɛsi bɛsi hwɛ wasan anya ho ne ɔbaa Menkae, menkae sɛ maka akyerɛ no saa bi da. Menkae sɛ maka akyerɛ no saa. So nkɔtena mu bɔ akɔnnwa da me nsɛ ne mu saa. Me nsɛn no sika no sɛ kɔtena mobile money yɛ dɛ. Okay, mo gyaeɛ no, mpɛn dodoɔ sɛ na wokae sɛ wasɛnde sika? Oh, na ɔba ma ɔbɛgye sika. Ɔba ma ɔba ma ɔbɛgye sika ɛtoa so bɛyɛ four times ɛwɔ kɔm so a na ɔbɛgye sika. Ɛnyɛ na ɔbɛgye no wɔn nsam. Ɔbɛ fie fiefoɔ hɔ. Ɔba ma bɛn na asɛ wasɛnde bi pɛn. Oh, mmerɛ bi mesɛnde ne sika a ɔdu ne phone bɛn na ɔtwe kora na ɔsɛ phone ne da. Ah, nti me ah. Mesɛnde ne sika ma ne phone koraa no. Wadanseɛ ɛwɔ he? Hwan na yɛmmusa no? Yɛbɛyɛ dɛn agye adi? Ɛdeɛn ne nnyinasoɔ? Mobile money, wosɛnde sika no a, yɛ, yɛ, mɛsɛnde. Oh, Father, ɛnyɛ nnɛ o. Nti mentumi Ɛbɛyɛ sɛ, ɛde bɛyɛ sɛ. book so sɛ ebi anaasɛ nnɛ yi Ɛde bɛyɛ sɛ. Ɛno koraa saa ta na medi mate adum ɛna meyɛ saa business no. Nti, nti ɛsɛ ho sɛm na woka no. Sɛ mebisa me ka dwuma no gya sɛ deɛ nyɛ ɛnkyɛe. Na kyerɛ sɛ ɛnni nyinasoɔ nti wo ɛba saa se a because sɛ ɔno no a wose wo sane ma no ɔwɔ sɛ wɔn ne nsa nka sika biara. Meka sɛ mesɛne sika ma no sɛ mesɛne ma no mese masɛne no bi pɛ. Ɛna ɔno ka sɛ deɛ wo ɔno nkae. Ɛna ɔno nni ntoma a sɛ mesɛne. Ɛnti nka wo na wo sɛne na nka wo de ahyɛnsodeɛ bi sɛ. Baabi deɛ ɔwɔ no fada baabi a menim sɛ nsɛm akɔ wiewie sɛ nti ebia na mede mo ayi ɛto hɔ no sɛ ebi a saa tam no mentumi mfa ho ayi ma but ɔgye tom ɛyɛ wanya ntom so ɛyɛ ah ɔgye tom sɛ masɛne no bi. Na sɛ ɔyɛ ampa a, ɛdɛn na yɛnyɛ no? Ɛhɔ na na wɔpɛ sɛ wɔyi ano no. Because ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛka no saa saa ne asɔre. Yɛwie a, yɛbɛ make sure sɛ baabi akwadaa no wɔ biara, yɛbɛdi akyi akɔfa akwadaa no. Yɛne wo nyinaa bɛkɔ. Baabi a yɛbɛwura biara, yɛbɛhu sɛ akwadaa no yare ampa na yare no, baabi a ɛfiri baeɛ, yɛbɛhwɛ ne nyinaa. Yɛhwɛ ne nyinaa wie na ɛba sɛ ɛyɛ wo a, ɛno wɔ kwan a yɛbɛfa so a ɛne wo bɛdi ni. Nti na asɛm a yɛbɛka nti na yɛkyere gu afidie so no. Nokorɛ bi a ofiri sɛ ɛtwa nka ne sɛ yɛresɔɔbo ama no afiri hɔ. Nokorɛ bi wɔ mu no ka kyerɛ yɛn. Ɛyɛ yaw die yaw die a, dabi tie me ba tie. Wo sɛbe yɛ ɛ wo wodi yaw ɛno nkyerɛ sɛ w'adwene asɛe. Wodi yaw ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe sɛ wobɛtumi aka deɛ wopɛ biara. Enti bi a ɛyɛ ampa mɛkaa saa yadeɛ no koraa me na mede maa no na mmom ɔmfa me ba mmerɛ no nti na memaa no yadeɛ no. Me ara me ba me ba me ba me ba me ba ɔmfa me ba mmerɛ no nti na meyɛɛ no saa. Na ebia ɛnnɛ yi ara yi a yɛagye atom wɔ sɛ ɔbɛma mahu me ba no anaasɛ mɛstate ahwɛ no no, Eh mɛ yare mɛma yare no akɔ ampa nea bɛyɛ bɛgya o yɛbɛkɔ na yare no akɔ obiara mu ne case but ase yɛbusa wo question bebree ɔne nana na no yɛbɛdi akyire. Sɔfo mpakyɛw o mepakyɛw asɛm a woka no me me wate ano me ba ha obi a obusa me asɛm biara maka nokorɛ akyerɛ no sese. Ah sese na obusa sɛ wogye tom sɛ ɛwo na wama no yare wose daabi ɔka saa Daabi o wose daabi wopɛ sɛ wode ɔbɛgye atom sɛ Me awo na deɛ wama mehu no sɛ yare ɔyare na wohu sɛ ɔyare nti woba wonte sɛ ɔyare. Oh sɛ sɛ mate deɛ a. Ti ahu sɛ deɛ akwa ne bɛn sɛ no nso hu sɛ yadeɛ no bɛkɔ. Ɔte Nti ɔno nti ɔmo tumi sɛ yadeɛ Wo maame ɛyɛ wo na mama yadeɛ no ayɛ ba ma sɔfo mpakyɛ yadeɛ no ofiri ɔmo abusua mu nti na mede yadeɛ no ama mo ɔmo abusua mu sɛ maame no aka sɛ yadeɛ no ɔmo abusua mu nti ɔmo abusua mu waka waka ɛɛ sɛ yadeɛ ɔmo abusua mu nso ɛba ne akora Ɛnyɛ yɛ maame no asɛm a oh waka ɛyɛ wo na waka sɛ ɔmo tusua hɔ deɛ Tie deɛ meka kyerɛ wo. wɔte wɔte amansan nyinaa mu o sɛ Tie deɛ meka kyerɛ no yɛaka ɛsoro hɔ deɛ na ɛbi wɔ ha mekyerɛ sɛ me na mebu sɛ Yareɛ no ɔde ma akora no yareɛ bi wɔ aka kyerɛ maame no sɛ wobɛma no yareɛ Ampaneampa akwadaa yare yɛnhu sɛ wɔ ebia akwadaa yare Mewɔ ase hɔ no, mewɔ ase mepakyɛ o, mewɔ ase hɔ no, mete sɛ obi ka obi ka no soɔ sɛ bɛ bɛ boy no sɛ ɔna de yare no ma akwadaa Ɛnyɛ deɛ ɔte ase. Sɛ me ka yɛ ayɛ a mentumi gyina. Nti deɛ ɔbusa no sɛ deɛ ɔbusa no sɛ sisi a no wogye tum sɛ yare no wo na wode maa no ne yɛ pɛ ti. Ah dabi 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 megye tum sɛ me nsa me deɛ me na me me ba nti yare no deɛ me na mede maa no. Me maka menka sɛ menkae sɛ me mekɔ asɔre. Kwan bɛn so na wobɛfa yare no bɛkɔ? Me nsa ka me ba no a yare no bɛkɔ. Wo nsa ka wo ba no a yare no bɛkɔ. Ɛɛ mfie dodoɔ sɛn na wohwɛ akwadaa no? Mfie dodoɔ? Oh, ɛba sɛ bɛyɛ six years ni deɛ menhwɛ akwadaa no da. Bɛyɛ six years ni. Mo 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 nsese mo nsese ma no sese na yɛma no ntua. Owie a na wakɔ akɔfa akwadaa no ade aba aba. Yare no so yare no kɔ. Nti owie a akwadaa no bɛtua wei na owie a ɛsɛ sɛ mode ne ba ma no. Wɔn sɛ ɔnhwɛ no nti na momfa no maa no. Nti sɛ otua akwadaa no tiri so Nti a mepakyɛ o, moma no mo ne ba. mepakyɛ o, mebusu asɛm kakra o. Ɛnti ebi a me ne mo twe asɛm a, mebusu asɛm ketewa bi. Me me ba no kɔdii no hɔ seven years no a menhwɛ no, ɔsɛ de ama me. Ɔno nso ba no, na ɔkura ba, mehwɛ no seven years. Ɔno nso ɔbɛyɛ me dɛ, ɔno akɔma ne papa, ɔno nso ɔbɛyɛ me dɛ. Nso mehwɛ no o, ne papa no mahu no ten pesewas da. Mahu 20 pesewas da. Sɛ wo ba a, nyɛ na ade ba. Dabi o, sɛ akɔ wie na ɛsɛ sɛ okay wo de ma tene ba. Nti ebi a wo nso bɛtumi na aba sɛ wo nso wogye wo sika. Mepakyɛ o, Ada na tie tie me me ba Kofi Ampofo yi wo ba no woamfa gay yi amma sɛ wo ne no awo ahwɛ ɛ ɔ ɔde ɛba aba ma wahwɛ no ama ɔde no akɔma ne kunu nti wo bɛgye ne sika ɛnyɛ na ade ba ha o Okay mepakyɛ deɛ ɔde baeɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu ne ba na ɔsese ɔno nso kyerɛ sɛ deɛ nti a ɔma ɔhu ne ba no sɛ woanhwɛ no enti woanhwɛ no a ɛnyɛ nnɛ na woanhwɛ no no ɛnyɛ nnɛ na wobɛpɛ ɔba no afei ɔbɛka sɛ bɛgye no. Ɛna sɛ kɛdɛ dada no a na ɔsɔ hwɛ nti ɔma wo nkɔma wo no. Enti deɛ ɛbɛba ne sɛ ɛka a wɔbɔ wɔ akwadaa no ho no, ɔbɛka. asena ma wo na watua ne ka wotua ne wie a na afei ɔno nso de awɔ mfa ɛno akyiri ofi sɛ ɔso de ne bɛba sɛ Ɔmo kora mɛfa ne mba biom. Ɛno ano no. Mfa ne mba biom. Ɔnkyɛke na ɔngye. Mfa ne mba Mepa biom. kyɛw akora no mene mene ne gyae na afei na na akwa no ɔkɔ kyɛ Ah, ɔno ɔnkyɛke. ɔboa Mene akora ɔnto mfiri mu. na afei na na akwa no kɔ kyɛ ne Ɛna mo kyɛke. Wode kyɛke. Kyɛke ne nyinaa ne mfa bra. Sɛ ne bu ya ne bu ka na yɛ sɛ mfa nto n'anim na. Ne nyinaa. Wobɛgye no sɛn? 300 million ɛna mɛgye no. 7 years. Is it 8 or 8 years? Yeah. 8 years. Wogye no sɛ 300 million. Bɛma. Mepa kyɛw, baabi a mede no kɔɛ no so kɔmfɔ 30 million wɔ wɔ so wɔ wɔ Sɛ saa nyinaa bom. Sɛ nyinaa ka. Dabi ano nko ɛna mɛ 30 million no mɛtwe mu 15 million ɛsɛ ɛna aka deɛ aka eti ɛno so wia no de saa 15 million no aka ato. Sɛ ɛno kora dɛ mefa no sɛ sɛ wɔ sɛ yadeɛ no ne nsa ka ne ba deɛ ɛbɛkɔ ɔbɛba sɛ sɛ sika kɔ ɛbɛsa no yadeɛ no akasa nti Na me sika na me mi kɔ tua na ɛnyɛ ka. Sɛ ne mfa sɛ wahwɛ no kakra nti 15 na ɔde bɛte ne mu akyire kaeɛ no ɛna wɔntwa bi bɛma yi ano ne nkɔ ɔso bɛ ɛka ɔbɔ asa no yɛ 300 million. Menya menya ano yie. Menya ano yie. 300 million menya ano yie. Wode ano yie sɛ sɛ? Na menya ano ayɛ dɛ sɛ ɔse kaa abɔ nti me menya ano yie. Nti kyɛ sɛ wobɛtua nti kyɛ sɛ wobɛtua. Sɛ ɔsɛ ɔbɛgye 300 million. Nti wobɛtua. Ah fata mɛtua. Dabɛn. Ɛnna kakra kakra mɛba. Sɛ mentumi ɔno nyɛ 300 million wɔnyɛ mmom amfa anka akora no straight. Ebi a wobɛtua no bosome bosome Nti bosome bosome anaa nawɔtwe nawɔtwe anaa bɛyɛ ne sɛn? Ɛyɛ me se. Na nea woyɛ no ayɛ te sɛ ɛyɛ w'ani. Ɔ ɛmmoa wo ɛmmoa wo ɛmmoa wo. Wotumi ebi atena ne deɛ ɛbɛbra. Ɔbaa ne ɔbaa bi a Fa akofo nhyɛ mu sɛ. Sɛbi obi ani akoma no to nkyɛn na ɔnkae ɔnkae sɛbi sɛbi ɔnkae ɔno ngyina sɛ mi ɔgye mi ne 300 million so ɔne me ɔgye saa tiri ɛsɛ ɛyi wahwɛ me ba 7 years a ɔnkae wọ́n mi fa ne maa ma di sika bi afiri mu maa ɔka sɛ mi so mi bɛ mi bɛ tu maa ne Obi a wote sɛ wo biribi ka wei na ɛsɛ sɛ woka ne yɛde to anim sɛ maame bra fam anaasɛ sika no dɔɔso na woka kyerɛ ne sɛ ɛɛ wɔsɛ ɔbɛgye nti bɛtua o bɛtua yɛ sɛ bɛgye o ne ba ne ba ha no obiara ne wɔn wɔn apart from wɔn a wɔn ha obiara ne wɔn ma tum mɛ obiara ne wɔn a sɛbi sɛbi mɛ wɔn a mɛ de ne ba ha no nti dɔm bɛka no mi ntumi ntumi nyi ano. Na sɛ obiara obiara fɔ so sɛ kyerɛkyerɛ deɛ ɛbɛka bi a na gye tom nti deɛ wobɛ deɛ deɛ ɛbɛboa wo deɛ yɛ ɛnyɛ deɛ ɛbɛha wo ne deɛ yɛ sɛ wote aseɛ deɛ ɛbɛboa wo wo ɛne wo yere ne akwadaa no a ɔmo ha no no ɛna yɛyɛ ɛnyɛ deɛ ɛbɛteetee obi nti sɛ yɛka kyerɛ ne ma sɛ wofi sɛ wontumi na wode amememfe ka sɛ ae ɔsɛ ɔbɛgye nti me so bɛtua a woana wɔ hɔ a ɔnyɛ Nkɔmmɔ yɛkɔ ne sɛn yɛkɔ ti anaasɛ yɛkɔ nyadua yɛkɔ ne sɛn. Ɛnɛ yɛde bɛwura Time Herbal Akoma Center fo FM. ahyɛ yɛ ɛyɛ Time M-E. sɛdeɛ wodi kan ɛka yɛ no yɛn nyinaa nim sɛ sɛ ba no apɔmuden aduro nkanka ne atiridi yareɛ aduro paa a ɛbɛtumi aboa na asiesie yɛn paa deɛ a na ɛno ara ne Time Herbal Mixture ɛna wohia sɛ wobɛnom na ayɛ wo ho adwuma pii na na ɛtumi nso aboa asiesie nneɛma. Anokwasɛm sɛ nipa sɛ wowɔ hɔ na yareɛ ɛto hyɛ wo so a yɛ ana ɛyɛ ayie papaapa. Ɛba saa wobɛhu sɛ woagyigya ɛba saa na woatɔ ba ha. Obi wɔ hɔ koraa mpo ɔtumi fa mu de hwere ne nkwa ɛnam sɛ yareɛ no ansa na ɛbɛba na ɔno waboa ne ho yie nti wɔbaa ne kyɛ sɛ wɔde ɔhaw pii Akoma na FM. ɛna ɛde ɛtoa woɔ. Na saa berɛ yi deɛ anokwasɛm sɛ Time Herbal Center yɛ sɛ ɛnɛ yi sɛ wokɔ ɛyɛ baabi akɔ akɔtɔ aduro na sɛ wopɛ deɛ bɛtumi aboa amo ahoɔdesɛm no atumi akɔ soro deɛ a ne yɛbɛsrɛ sɛ wonkɔtɔ aduro biara sɛ wobɛtɔ Time Herbal Mixture ɛnam sɛ ɛnnepa ɛne mfasodeɛ a wobɛnya wɔ mu no ɛdɔɔso pii na ɛyie papaapa yie ɛwɔ ɛyɛ w'asetena mu ɛne w'abrabɔ mu. Ɛno nti na yɛsrɛ obi biara sɛ ɛne sɛ wopɛ aduro a ɛbɛtumi aboa tu atiridi yare ase ɛne yare ahodoɔ a aka a ɛhyɛ honam no mu ne nipadua no mu deɛ a na ɛyɛ Time Herbal Mixture ɛna yɛkamfo ɛde ama wɔ. Ɛnɛ yi sɛ woduru drug store, pharmacy, herbal shop, Akoma Lances Chemical FM. shop, biribi a ɛtɔn aduro no biribi a ɛtu nduro nyinaa tɔn na wopɛ du papa a ɛbɛtumi aboa wo deɛ a na ɛyɛ Time ɛna yɛbɛyi de ama wɔ. Saa nso na ebi a yɛkasa yi na apɛ sɛ ɔfrɛ yɛn na ne yɛtwetwe nkɔmmɔ, wopɛ nkyerɛmu bi, wonte biribi ase, biribi na ɛkyere w'adwene a, wobɛtumi afrɛ Timefoɔ na woatumi ne yɛn atwetwe nkɔmmɔ aberɛ biara ɛwɔ 0244 0244 417 417 669 669 0244 0244 417 417 669 669 Sɛ wofrɛ yɛn a yɛbɛgye wo fɛ so nkyerɛmu no asɛmmisa biara nso Time Herbal Center foɔ yɛbɛtumi nso de ama wo. Anokwasɛm sɛ ɛnɛ nipadua no ɛnni adagye. Yɛhwɛ nipadua no ateetee ne ɛhaw a ɛyɛ ana ɛfa mu a yɛ ana ɛdɔɔso paa yie. Ɛnam sɛ nɛ yɛn nnwuma no yɛyɛ no yɛnya adagyeɛ ɛmfa ma honam no ebiew. Anokwasɛm sɛ bi a wosɔre ahomakye na wakɔ akɔtena adwuma wobɛba mpo na adeɛ asa. Obi wɔ hɔ koraa ɔbɛduru fie a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi koraa nso anya berɛ ne adagyeɛ atumi koraa adidi no na ɛno nso akɔ akɔyɛ asɛm. Ɛno nti wobɛhwɛ no ɛma yareɛ mpa onipa so da biara da. Ɛno nti ne yɛse ɛnɛ yi sɛ wopɛ sɛ mpo wowɔ hɔ no ma wote nka anaasɛ wofili mpo sɛ ɛnɛ yi wobɛdidi na berɛ a obi wɔ hɔ no ma ɔso ɔno deɛ ɔkɔduru adwuma mu a na ɔyɛ busy a wɔnte mpo sɛ ɛkɔm dɛ no. Onuadɔfoɔ saa nneɛma no nyinaa wɔ nsunsuanso a ɛde bɛbrɛ wɔ. Ɛnɛ wopɛ aduru a wonom a ɛbɛtumi mpo akae wo Ɛbɛtumi ama wo ara woahu sɛ nnɛ yi deɛ ɛkɔm de me. Yɛ ɛwɔ sɛ m'adwuma no baabi a mayɛ no sɛ maduru break time mpo a ɛwɔ sɛ mekɔdidi anaa mpo sɛ baabi a adwuma yi mayɛ adu no ɛwɔ sɛ metumi break na me nso metumi gye m'ahome na metumi didi rest nipadua no kakra. Anokwasɛm sɛ sɛ woma nipadua no berɛ pii na so amma nipadua no anhome angyina home na woantumi anyɛ nipadua no apɛdeɛ n'asɛdeɛ amfa ama no a, Onua dɔfo woanhwɛ yie a, ɔhaw paa na ɛba bɛtɔ wo so. Ɛno nti na tan na ɛba mehyɛ duro no wɔ sɛ, ɛnɛ yi obi a w'anum nyɛ wo dɛ, yɛ a wontumi nnidi, wonti aduane dɛ. Obi wɔ kora mpo ɔsɛ mente mpo sɛ yɛ a na ɛkɔm de me. Enti obi wɔ ɔtena ase anɔpa, mpo sɛ tii bi na ɔbɛnom, anaa mpo sɛ koko bi na ɔde bɛka n'ano anɔpa no a, Wɔ so wɔtumi de tena ase ama adeɛ san akye no bio. Onua dɔfoɔ kae na hu sɛ nipadua no ɛwɔ hɔ no sɛ woanni aduane amfa nhyɛ ne ma a, ɛbɛtumi akɔfa yareɛ de abra bɛbɔ ho ka pii. Ɛbɛwie aseɛ no na ɛgye wo ɛde wo akɔ adakamena mu. Ɛno nti Onyankopɔn hyehyɛ adeɛ biara ne berɛ ne berɛ a yɛde ɛyɛ no. Ɛduru time bi a ɛwɔ sɛ wotumi ɛsɔre na wokɛntene nipadua no ma nipadua no yɛ adwuma. Ɛduru baabi nso wɔ sɛ nipadua no nso tumi ɛkɔgyina home na ɛsan ɛhyehyɛ ne nneɛma nyinaa foforɔ na asan aboa ama sɛ wosan ɛsɔre ɛde ayɛ wɔ adwuma foforɔ a watumi anya ahoɔden foforɔ atumi ɛde ayɛ. Nanso ɛkɛmɛ sɛ yɛgyae saa nneɛma no nyinaa ɛde agu hɔ ama ɛnɛ no baako pɛ na yɛafa a yɛde yɛ adwuma ɛyɛ sɛbe yɛkɔ ne yɛba ne yɛbrɛ wɔ wedeɛ no mu ne adeɛ no ɛma wedeɛ no ɛsan na pressure bɛtɔ nipadua no so enti ɛma wo nipadua no ahoɔden ɛne n'ahotɔsoɔ no ɛntumi nsi pi ɛmfa ɛma wo. Ɛno nti na time ɛba me hyɛ do no wɔ hɔnom sɛ aberɛ a wabrɛ yɛ a wakɔ ɔyaw mu yɛ a wo nipadua bi tutu adwuma a wayɛ wotumi sɛ ɛfiri wo tirim kɔka wo nan ase wotumi sɛ wabrɛ paa yie. Obi wɔ koraa wote yaw wɔ wo nipadua mu sɛ wo nipadua mu tutu na ɛmu ɛyɛ wo ya ɛnam sɛ adwuma no a wayɛ no wotumi di adanseɛ sɛ ɛnɛ deɛ mabrɛ papaapa na woka ne sei na ɛyɛ nipadua no na ɛbɔ wo nkaeɛ sɛ ɛyɛ sɛ wotumi yɛ biribi nso de ma nipadua no yie ɔno nso wobɛtumi ada ne ho so ɛbɛtumi aboa ama w'ahoɔden no wasan anya no bio. Ɛnam sɛ ɛba saa na ahoɔden dodoɔ no ara no ɛna afiri nipadua no mu. Ɛno nti wobɛhia sɛ wobɛnom aduru a ɛbɛsan asiesie wo bio ama wasan asi wo dada mu na ahoɔden no a wahwere no wo nsa atumi aka. Saa nneɛma wei nyina wo nsa bɛtumi aka a, agye sɛ woanya aduru a yɛfrɛ no thyme herbal mixture. Ɛyɛ ahotutuo, ahoɔyaw na ɛba wo so. Adwuma a woyɛ no na ɛboro wo so. Ama ɛnɛ no wɔ hɔ a wotumi sɛ ama yaw anaasɛ ɔhaw bi abɛtena nipadua no so. Obi betumi abrɛ saa na afei na aba abɛdane ɔhaw bi de ato nipadua kwaa no baabi ɛnam sɛ wɔ bere a wɔnnya aduro biara mpo nnom ma no ntumi nsiesie no ma no ntumi nnye n'ahome. Nanso ɛnnɛ yi, sɛ wowɔ tan mɛba mehyɛ aduro no bi asi wo fie, w'adwuma mu, ɛyɛ wo kaa mu, baabi a wokɔ, wo baage mu. Anokwasɛm sɛ mpo sɛ anɔpa no woankae mpo anom no wɔ fie a, bere a wote kaa mu no a wobɛkae no, wotumi yi wɔ baage mu na woanom, na atumi nso asiesie wo. Obi wɔ hɔnom a nokwasɛm sɛ Awɔ betumi ate agu wo so wɔ bere a awia abɔ papaapa. Wobɛhu sɛ wonam awia mu, nanso na awɔw ate agu wo so. Ade bi wɔ hɔnom koraa mpo a wɔbɛka sɛ ebia condition bi na ɔte mu nti na ama awɔw de no. Nanso wohwɛ obi wɔ hɔnom a nokwasɛm sɛ baabi a wɔteɛ, awia bi a wɔnam so, kyɛ sɛ egya bi ho a wɔgyina a ɔde yɛ n'adeɛ no a awɔw tumi te gu no so a wɔntumi nkasa, wɔntumi nka no, wɔntumi nyɛ ne ho hwee no a, na wotumi sɛ ampa ara yareɛ ho yɛ den yie papaapa wɔ asase yi so. Ɛno nti na yɛka kyerɛ wo sɛ onua dɔfoɔ, Ɛnnɛ yi sɛ wɔn asa wɔte gu so basabasa a, deɛ ɛyɛ koraa ne sɛ ebetumi ate agu so gidigidi, ɛbɛyɛ kakra na asan adwow. W'ani bɛba ho so na asan ate agu so afei deɛ na ano ayɛ den koraa kyɛn kane no. Onua dɔfoɔ, kae na hu ne sɛ ɛyɛ atiridii yareɛ nsunsuansoɔ no, ɛno na ɛyɛ a na ɛgyegye wo saa no. Na woanhwɛ yi a, wɔn deɛ ɛde wo sɛ ti gu so a, woanhwɛ yi a na woantumi anya berɛ anaasɛ woantumi anya gyinaeɛ wɔ w'ankasa w'apɔmuden mu bio, na afei na akɔ akɔyɛ den atumi de ama wo. Ɛno nti na ɛbɛhia sɛ berɛ biara no wobɛyɛ nsiesieɛ wɔ wo nipadua mu sɛ wobɛnom aduru a ɛfrɛ no thyme herbal mixture na atumi aboa papaapa asiesie wo. Na bere a wonom aduru a yɛfrɛ no thyme herbal mixture no, na atumi nso abɔ wo ho ban na ayi atiridii yareɛ no de afiri hɔnom. Ebia na saa bere woyɛ obi a wo mogyasɛm koraa mpo nyɛ wɔ wo nipadua mu. Wɔ hɔnom a wotumi sɛ wodidi ɛyɛ deɛ wobɛyɛ bi a ɛsɛ anka ɛtumi ma wo nipadua no si ne wo so na ɛyɛ kama. Nanso wobɛhu sɛ wodidi ɛyɛ biribiara bi, nanso wo so te ara na ɛteɛ, fɔn ara na wofɔn. Obi kura hyia wo a na ɛka nsɛm kɛseɛ na ɛde kyerɛ wɔ. Obi bɛtumi kura hyia wo na wabisa wo asɛm a ɛnwo sɛ anka obisa wo, ɛnam sɛ wo a wonhu deɛ ɛkɔ so wɔ nipadua mu. Wo so te a na ɛte fon ara na wofɔn. Ɛnnɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ, sɛ wonya aduru a yɛfrɛ no thyme herbal mixture na sɛ wononom a, anokwasɛm sɛ wonkaa bi nhyɛɛ mu, nanso aberɛ biara no wo so te a na ɛteɛ no, saa nneɛma no nyinaa ɛbɛgyae. Obi a na wodeɛ no yɛ no subiri, ɛnam sɛ nnipa biara sɛ wɔn mogya ɛresa wɔ nipadua mu, wo ho nsuo ɛrewe wɔ nipadua mu a, ɛtumi de ɔhaw pii no ara bɛto wo so. Wɔ hɔnom a wobɛhu sɛ ne w'ani so kyin, w'ani so tan basabasa. Wɔ hɔnom a wotumi sɛ wɔ hɔ a na woayɛ mmerɛ. Obi wɔ hɔ koraa mpo nam ayɛ ne sɛ wɔmmu nhwe. Onua dɔfo a wote me nka, bɔ mmɔden ara sɛ saa nneɛma wei ne ɔhaw wei nyinaa no, ɛyɛ wobɛtumi anom aduru a yɛfrɛ no thyme herbal mixture na atumi aboa atu aseɛ atumi de ama wo, na berɛ biara no atumi ahyɛ wo kutupa na ama ahoɔden soronko ma biribiara nso atumi akɔ nkan de ama nipadua no. Ɛnɛ wobɛwura mu wɔ drug store, pharmacy, herbal shop, Lances Chemical Shop biara aduru a yɛfrɛ no Thyme Herbal Mixture no ɛnyɛ na ɛwɔ hɔ. Kae sɛ yɛsan wɔ aduru a yɛfrɛ no K Engine Herbal Capsules a sɛ wonom nso a ɛboa ma wo genuine well-being no ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ onipadua kɔ a ne nyinaa yɛ adwuma firi tirim kɔka wo nan ase. Enti baabi a nokwasɛm sɛ wowɔ haw biara wɔ nipadua mu no, wonom aduru a yɛfrɛ no K Engine Herbal Capsules ɛbɛboa papaapa. Ebi a na woyɛ barima Wo mmarimasɛm mu no, woanya ɔhaw ne amanneɛ bi wɔ mu, ɛnam ebi a agorɔ bi a wokɔdiiɛ wɔ baabi anaasɛ mpa so agorɔ bi a wokɔdiiɛ no ama wonya ɔhaw pii no ara. Ɛnɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ, sɛ wonya aduro a yɛfrɛ no K engine herbal capsule na bɛrima wononom a, ebi a na nsansa bi agu bɛrima ho, nsuo bi na ɛfiri bɛrima mu ɛreba. Wo bɛrima no wɔ hɔ tumi sɛ ɔbɛrima no fon a na ɛfon so teɛ a na ɛteɛ. Onua dɔfo wonya aduro a yɛfrɛ no K engine herbal capsules a ɛbɛtumi aboa ama afei woasan asi wo dada mu bɛrima ama woatumi agyina anan so abɔ adwuma yie papaapa. Saa nso na nnɛ yi woyɛ ɔbaa a wotumi nka, wo ho tumi yɛ wo hene, w'ase taa keka wo papaapa. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a nokwasɛm sɛ sɛdeɛ ɔhaw paa ɛkɔ so wɔ n'ahemfie hɔnom no, ɛno ɔne bɛrima koraa mpo bɛhyia mu a na wɔfɛre. Ɔbaa bi wɔ a nokwasɛm sɛ ɔtumi sɛ ɔno ankasa ɛrebrɛ, nneɛma bi ɔhu wɔ ne ho, nneɛma bi a sɛbi ɛpirepire firi ne ho wɔ aberɛ a ɔno ankasa sɛbi ɔhyɛ baabi ɛsiesie ne ho no, ɛne nka bɔne bi a Obi wɔ koro bu ne nsa wie a ɛsan de bɛtaa toɔ no yɛ a na ɛyɛ ɛyɛ den yie papaapa. Nanso sɛ wonya aduro a yɛfrɛ no K Nkyen Herbal Capsules na sɛ wononom a ɛsiesie ma ahemfie hɔ nneɛma ne biribiara ɛyɛ kamakama de ma wo. Na adeɛ a ɛde wɔ mu koraa ne sɛ woabu wo nsa wie no anka wobɛnya ɔhaw ne saa amaneɛ no ɛwɔ mu a nsuo bɔne bi bɛgugu hɔ no ɛma ne nyinaa to tumi twa ma ho nso ɛtumi tɔ ma afei wotumi sɛ nneɛma ɛyɛ kama paa. Sɛ ɔho kani ɛba hɔnom a ɔde anigyeɛ na ɛbɛba abɛhyia woɔ. Ɛnnɛ wokɔ baabi a ɛtɔn aduro biara a, wobɛwura hɔ nom a wo so wopɛ aduro a yɛfrɛ no Thyme Herbal Mixture ɛne K Engine Herbal Capsules. Na wonya aduro yi mmienu na sɛ wonom ɛbɔ mu a, anokwasɛm sɛ ɛnkyɛ, ɛnni sima na afei woasɔre agyina wo nan so pintii. Ɛnnɛ yi no, yɛsɔre soɔ no, bɛwura mu wɔ drug store, pharmacy, herbal shop, Lances Chemical Shop biara, wo nsa bɛtumi aka bi. Yɛn nama no nso deɛ, ɛno ara ne 0244 0244 417 417 669 669 0244 0244 417 417 669 669. Wofrɛ yɛn a yɛbɛgye wo fɛ so abere biara. Meda ase papaapa me nua bɛrima meda sɛ nɛ yɛbɛsan ahyia bio mu. Ɛyɛ Beaver Dental Clinic. Beaver Dental Clinic sɛ ɔmo frɛfrɛ ɛsen yɛ adeɛ a ɛho hia paa ɔbaa wowɔ hɔ na wo se nyɛ fa mɛɛma na ɔmo me me wɔ bɛɛma adamfoɔ bi a ansa na ɔbɛpɛ ɔgye sɛ ɔhwɛ wo se nti sɛ ɔhwɛ wo se na wo se nkekaawa bi hyehyɛ hyɛ nkyɛn mm ohun a ɔsɛ dɛbi wei dɛ akosua wei dɛ nyɛ me lie na kyerɛ sɛ watwam nti ɔbaa bɔ wo se ho ka na bɛɛma. bɛrima nso mmɔ wo ho ka. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ nti ɔbɛrima na wo nso wahwɛ wo deɛ ne saa. Kumase wobɛhunu Beaver Dental Clinic ɛwɔ Ahodwo nhyiaeɛ so ɔne baa nurse ɛna ɛhwɛ ne mu. Frɛ Kumase line no na book appointment wɔ 0593 834217 0593 834217 Nkran yɛwɔ Airport Residential Area Beaver Dental Clinic ɛbɛn Airport View Hotel. Frɛ Nkran number yi Nkranfoɔ na book appointment ɛwɔ 0540 124000 0540 124200 0540 124200 Ɛyɛ Royal Joe Park Natural Clinic. Royal Joe Park Natural Clinic frɛfrɛ wɔn se yareɛ biara ɛndwodwoyɛ ɛyɛ stroke ɛɛ bɛɛma nso a wohu sɛ mɛɛma no bi wɔn mo dwo nso a na ɛpae mmienu wɔn se mɛwo ntaafoɔ wo boa bɛɛma wo yare kɔ ne kɔ kɔ Joe Park na wɔn nsa wo yareɛ ɛmaa no nso so wode pua mɛɛma wɔn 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 nkɔmoa no wɔ fam no mo nyinaa mo nkɔ Royal Joe Park na wɔma mo nnuro no nom. Nokwasɛm eh, mesrɛ wo diabetes eh, yadeɛ bɛn na na ɛyi na na yera ka no bɔ mmɔden a yadeɛ bi ɛha wɔ ɛyɛ Royal Joe Park yɛwɔ Anwonaga Jane Agyesua mu a yɛbɛn Sɛkyerɛdumase Rural Bank frɛ 0246 189021 0246 1890 21 K-Fosu Travel and Tour. K-Fosu Travel and Tour foɔ ɛɛfrɛfrɛ wo. Naano mmeranteɛ bi a wɔn baeɛ hɛ, travel and tour bi a wɔn kɔɛ wɔn agye wɔn sika adi. Visa no nso a yɛde ma wɔn nso a sɛ ɛyɛ fake. Nyame nko ara na ɛdi wɔn afofie, nyɛ saa anka yɛkye wɔn. K-Fosu deɛ wɔn nte saa o. Hɛ, wopɛ sɛ ɔkɔ a, ɛno ara ne sɛ woba. Visa a yɛde bɛma wo, ɛda mu. Yopoo, wokɔeɛ ara na kyerɛ sɛ woanya kwan na wokɔ. Sikatua no nso deɛ kakraa bi, kakraa bi. Wɔn nso wopɛ koraa a, wode baabi a wokɔ no, yɛnya de wo duru hɔ a, na watua sika no. Ɛno ano no, ɛyɛ Kefo so wɔ Kumasi, ɛmɛ na High Tension. Frɛ no ɛwɔ 0278 902965, 0278 902965. Abrɛ korɔ no amu ne abie phone lines no atom 03224 98035, 03224 98036, 03224 980 37 ma memfa deɛ ɔdi nkan no na yɛmmra hello wodi ne baabi afrɛfrɛ hello good afternoon Marco mɛmɛ na yɛtie wɔ awiɛ hello mpakyɛ yɛtie o ah, Marco mm. deɛ wɔn sɛ yɛ nua maa nom no wɔho wɔn a wɔawo baako ne mmienu no nokorɛ ni sɛ wɔn nyɛ adwuma yɛ a wɔho dwuma a wɔn di ara no no bɔ bɛrima frɛ no ten cedi 20 cedi nti ɛbɛserɛ wɔn sɛ wɔn mfa wɔn nsa mfa nyɛ adwuma kakra Mmarima no deɛ wɔn wɔn frɔ na 20 cedi ne 10 cedi no wɔn wɔ yusu ako wɔwɔ deɛ ɔwɔ mmaa yɛ a ɔne no waware no so wahwɛ yi sɛ problem ayɛ a wakɔ akɔfa aba nti ɛbɛsrɛ wɔn sɛ ayɛ a wɔn fɔ wɔn nsa ɛyɛ adwuma kakra fufuo fufuo. Fufuo party oo fufuo party within ne baabi afrɛfrɛ. Nkasase Antoa Ahodwo Kwaku Boakye Yiadom aka 1937. 1937 happy birthday oh happy birthday Yo, happy, happy, 85 happy years day. happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Ɛ ɛ maame Akosua, ne kɔ m'anim no, aberanteɛ no odi ka ɔsɛ ɛfrɛ ne sɛn? Hello. Mepa kyɛ yɛ tie.